mpɛ nipa, asɛm mpɛ nipa, nipa ne pɛ ne ho asɛm. Asɛm wɔ yɛ mpɛ nipa, asɛm mpɛ nipa, asɛm mpɛ nipa, na nipa no ara pɛ ne ho asɛm. Agyinamoa da hɔ awia ketee bi ɛredwene ne ho a, yɛde akura bɛyi kyerɛ agyinamoa dua na wode di agorɔ yi. Asɛm mpɛ nipa wae, nipa na pɛ ne ho asɛm. Kusie pia wie yɛ musuo nso, onipa dasani ɛde nkraman di n'akyi awia ketee ɔkɔpɛ kusie akye noa. Sɛ ɔde nkraman yi fɔɔ so na sɛ anyɛ yie afe ansa na ɔde gya abɛgum. Ɔde gya gum na sɛ amoa no a, ɔde mako bɛka ho. Na sɛ wo tiri anyɛ yie na sɛ kusie ampue na ɔpra mmerɛ pii a, na asɛm mpɛ nipa o, nipa na ɛpɛ ne ho asɛm. Asɛm wɔ yɛ a ɛmpɛ nipa, asɛm mpɛ nipa, asɛm mpɛ nipa, nipa na ɛpɛ ne ho asɛm. Ɔbɔfoɔ bi kɔɔ wura mu da bɔne. Ɔkyiiɛ kyiiɛ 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 wannya no ambiaa. Wammɔ hu koraa, ɔdaa so kɔɔ n'anim. Ɛberɛ a ɔrekɔ n'anim no ara, ɛna ɔtee ɛnne bi sɛ ɛto adwom dɛɛdɛ bi sɛ, Asɛm mpɛ nnipa o, onipa na ɔpɛ ne ho asɛm a. Ɔbɔfoɔ yi ammɔ hu koraa, ɔdaa so kɔɔ n'anim biom, na ɔnkɔ nkɔhwɛ a, sɛ akyekyedeɛ na ɔrebɔ gyitae, ɛna ne yere nso to dwom di n'akyi sɛ, Asɛm mpɛ nipa wae, asɛm mpɛ nipa, oyipa na pɛ ne ho asɛm a. Nkwadaa no nso so abɔ kyankuo no, na ebi redi asa, ebi nso rebɔ yɛn nsam a. Ese ɔbɔfoɔ ansuro, esiane animuɔden nti, ɔbɔfoɔ kɔnwene bɛtɛ, ɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛsesa nkyekyedeɛ aba fie. Ɔfiri aseɛ sɛ ɔsesa nkyekyedeɛ yi. Yei na ɔbaako bi bisaa ne papa sɛ, Paapa, hefa koraa na ɔde yɛn rekɔ yi? A ketewa baako a wɔwɔ mu sɛ, Wo deɛ gyaa ma ɔmfa yɛn nkɔ, na mpanyimfoɔ wɔ fie. Ɔbɔfoɔ a moahu ɔsesa nkyekyedeɛ yi de wɔn bɛduru fie a, wankɔka n'ano antom koraa. Ɔkɔɔ Nana Ahen hɔ sɛ, Agorɔ bi a mede aba Nana, saa agorɔ yi a mede aba yi, ɛyɛ agorɔ bi a ɛyɛ dɛ yie paa. Makɔhu nkyekyedeɛ sɛ wɔn mu di wɔn afe, na nkyekyedeɛ hene no a ɔwɔ mu no, ɔbɔ sankuo, ɛna ne yere to dwom sɛ, Asɛm mpɛ nipa o, asɛm mpɛ nipa o, oyi paa na pɛ ne ho asɛm a. Na asɛm a meka, Nana bisa ɔbɔfoɔ sɛ, Asɛm yi a woreka yi yɛ nokorɛ? Ɔbɔfoɔ se, Nana, asɛm paa na meka no. Na sɛ mekɔfa nkyekyedeɛ ba na sɛ wo antumi anwora Nana, mede me tiri to. Enti Nana bɔɔ dawuro sɛ, Yɛnkɔfrɛ amanfoɔ nyinaa ma yɛmmra na yɛmfa asɛm yi nto wɔn anim. Ampa, amanfoɔ de ose yɛ ɔyɔ. Yɛabɔ dwa yi. Ɔbɔfoɔ nso akɔfa nkyekyedeɛ abɛgu badwa yi mu. Ɛberɛ a wɔde wɔn bɛguu hɔ no, baabi a wɔnte hɔ ara, ɛhɔ ara na wɔnteɛ. Obiara ntoo dwom mpo na obiara bɔ ne nsam. Ɛhɔ ara pɛ, Nana frɛɛ Ahenkwaa sɛ ɔnkɔfrɛ abrafoɔ mmra. Na ɔbɔfoɔ agu n'anim ase akyerɛ amansan. Yɛkɔfrɛɛ abrafoɔ baeɛ a, ɛsɛ sɛ yɛkɔkum ɔbɔfoɔ ampa a, yɛde ɔbɔfoɔ kɔɔ dan mu. Yɛkɔkɔtwaa ne ti no a, yɛde reba bɛkyerɛ Nana pɛ hɔ na akyekyedeɛ hene yi, ɔbɔɔ ne sankuo. Ɛna ne yere nso too dwom di akyire sɛ, mpɛ nipa, onipa na ɛpɛ ne ho asɛm a. Yanom asɛm pa deɛ mpɛ nipa, asɛm mpɛ nipa, asɛm mpɛ nipa, onipa na ɛpɛ ne ho asɛm. Saa na nsesɛm a meto yɛ yi, ɛyɛ me papa Kwasi Donkor, Akyem Maase agya ɛna ɛkyɛn ma anansesɛm yi. N'aseɛ ne sɛ, asɛm mpɛ nipa, asɛm mpɛ nipa o, onipa na ɛpɛ ne ho asɛm. Asɛm wɔ yɛ mpɛ nipa, asɛm mpɛ nipa, asɛm mpɛ nipa, onipa na ɛpɛ ne ho asɛm. Asɛm wɔ yɛ mpɛ nipa. Okay. Asɛm mpɛ nipa. Ah, ahuri, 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 ahuri. Ha. Ee, ɛnɛ nyɛ da pa. Katika. Ado na kafata answer for American power. Ah, adwene nkwae wɔsɛ mmeranteɛ hene sɛ woyɛ program agya ba kwaku ano deɛ woanka deɛ a ɛneɛ neɛ me ne wo nyɛ adwene o. Ah, agya ba kwaku a. Ah, agorɔ ba yamako. Hey, ɛnɛ nyɛ. Hey. Wiɛ, abusuafoɔ, yɛkyerɛ obi a wɔtie Sompa 93.1 anwummerɛ yi. Aha. Ah, mekyia obiara. Mekyia ɛzi asɔfoɔ nyinaa. Sɔfo Amatando. Ah, mente wo nka o, sɔfo Amatando. Ah, ɛyɛ ama, ama, Amatando. Nyɛ ama. Ah, sɔfo Bedu. Aboɔntɛm sɔfoɔ, sɔfo yɛsɛ wo nte apɔ. Sorry o, sorry o, sorry. Okay. Ɛnɛ so yɛ da. Ɛnɛ yɛ nɛ. Ah, yaba. Again. Ah, na hyɛm. Hey. Ah, abusuafoɔ no asoma na mɛka no Kwaku Frimpong no wɔnyɛ nipa kɛseɛ bia o. Nipa korokoro akete tiatia. Na wɔka no ntɔkwa a wɔse apem yɛ ahyia. Hwɛ. Ɔse madamfo 40 days. Ɛhyɛm. Hyia wo baabi again. Kata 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 kata. Ja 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 ja. Wiɛ, abusuafoɔ, mekyia Agyekum Adams, United States of Kropɔ. Aha. Kropɔfoɔ nyinaa mekyia mo. Bere bi na metɔɔ hɔ paa, de saa deɛ memma hɔ. Ah, agya kosere buo fie hɔ, ɛbere bi na muhu me hɔ paa. Na seesei deɛ memma hɔ papa. Ɛnnɛ mekɔ hɔ. Mama G, wowɔ Melody, Melody Hotel nkyɛn hɔ a, mo ne Melody ɛna ɛhyɛ fɛn so. Mama G, me mo adwo anwummere yi. Bisa wo sɛ wo ho te sɛn, obiara ho yɛ de a. Unique ladies, unique queens, unique queens. Ɔmo bi na last ɔmo baa ha sei no. Mema mo nyinaa dwo anwummere yi, bisa mo sɛ mo ho te sɛn, adrɔbafoɔ a mo kaa mu mo tie Sompa 93.1. Afei deɛ Sompa no ɛtrendi o. Sompa is trending and trending and trending. Ɛtrendi pa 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 pa. Edi no kɔ pa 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 pa. Enti yɛ declare sɛ Sompa is no more a new station. Ɛnyɛ new koraa. Because owura mu sɛsi a no ɔde n'abɛbɛn ahagya bebree ato agu owura mu baabi koraa. Sia! Ɛyɛ asɛm. Hagya bebree ato agu. Ɛnɛ yɛwɔ futusɛm ɛma tiefoɔ a wɔretie yɛn. Na ɛnɛ futusɛm no ɛsom bo. Papapapapapapa. Enti kukire ankukire, Panyin Kwasi Amoah na ɛkaeɛ. Ɔse kukire, ah, yɛbɛkɔ afutusɛm no so. Ee, ah, abrabɔ ɔden, abrabɔ ɔden paa, binom nyini nkɔ baabi a wɔtwe fa yɛ bo. Binom twe fa yɛ bo na wohunu panyin a abɛgye ne baage. Abrabɔ no, ha, hɛɛ! Ebinom twe fa yɛ bo saa. Mm, obi koraa se, sɛ ɔbɛtena ni daa na ne yere da ne nkyɛn no, sɔhwɛ kɛse a wɔwɔ mu paa no ka Nyame hu no mmɔbɔ. Ah, obisa me sɛ, ah, nti ɔpanyin nti kyerɛ sɛ woware a wo yere da wo nkyɛn daa saa kɔsi sɛ obewu, adɛn? Bɔne bɛ na nnipa wayɛ? Ɛ da bia wobɛte w'ani na ayere da wo nkyɛn no koraa so so ɛne sɛi. Mm. N'ani abere paa no wɔka o. Wɔse sɛ Nyankopɔn bisa no sɛ ade bisa nea menyɛ ma woɔ ɛdwom bi a eh, Sevenisifoɔ to yɛ no bisa nea menyɛ ma woɔ good sɛ Solomon bisa nyansa no wɔse nka me memfa mfa hɔ koraa Sɛ Awurade sɛ ɔbaa da me nkyɛn wobɛte w'ani na ayere da hɔ no koraa so so aseɛ ne sɛn? Wanyini wɔwɔ yere wɔ mma. Ah, okay. Ah, wɔ deɛ ɔka no deɛ ɔka koraa na agye ama ho no. Ɔsɛ ɔno ana kan. Ah, nyɛ no ɔka owusu nyɛ no owusu kan. Ɔsɛ ɔno ana kan yɛ. Ah, sɛ ɔda sɔre ne sɛ. Na wɔsɛ da bi akyɛ sɛ wɔyere da nkyɛ saa ne no koraa so ne sɛ. Ah. Owusu nso ɔka sɛ mo ahwɛ yi na wɔn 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 kɔ fie ana. Ah. Hmm. Maame bi wɔn papa kurom na atekureta yi a lolo da no a yɛ ana yɛafa katapila si soɔ no ɛna ɔde no bɛsena akɔ agona na kaa no wɔ hɔ ade kururu ɔn kaa no ayɛ na ɛyɛ saa no kururu ɔde maame no sɛ mm ne ho mɛte ɔte kaa no ho mɛte ɔsɛ kaa no ho mɛte kaa no yɛ kururu na ɔyɛ ɔsɛ mm ne ho mɛte hɛɛ yoo. Nante na ɛyɛ sɛ wɔkaa saa. Ah oh. Sɛ ne Because deɛ. nnipa bebree ɛsei no ɛɛ nnipa bebree nso ɛsɛ wɔn yɛ ne nan adwene ayɛ pɛ o. Uh, oh, sɛ bɛrima bi wɔ hɔ nom a, in actual fact, ɛnyɛ sɛ bi a wɔtan ne yere anaa ɔmpɛ ne yere asɛm, but ɔmpɛ sɛ ɔne ne yere bɛhyɛ bed. Ah, aborɔfo no taa yɛ saa paa. Ah, mmom sɛ ohia ne yere a, Na ɔkɔ ne ɛna nkyɛn. akoa bi ah, sɛ oyi sumiiɛ na ɔto kɔ ne yere no mpa no so a, na kyerɛ sɛ ohia Ohia no. biribi. Okay. Sɛ ne ba ketewa no a ɔda hɔ no nkyɛn no, wastadi no papapapapapa. Nti bere bi ɔmaa sumiiɛ no so a, ɔrebɛto no ɔsɛ ahaa, eh, dadi no no, ɔbɛturo. Ɔte hɔ akwadaa wei, yɛne wo da bio. Ne nkwadaa. Wanyini. Ne ne nkwadaa ba paa deɛ. Na na akoa no aba no ma kaa sɛ adwea no was it adwo so ɔne ne maame no kiri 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 akwadaa no da fam o mhm. ayi ne mpa no agye kukuro wɔse adwea ah ah ɛna mpa no ɔmanfo odum na ɛyɛ wɔse hɛ wowɔ ɔbaa wei sei akwadaa wei sei ɔntena ha bio awadeɛ no ne akwadaa no yi deɛ ɔpɛ hwɛ ɛsɛ akwadaa ne abɛɛku ana yɛka berɛ yɛ o abɛɛku Yɛka brɛ papapapa wɔse ɔnte aseɛ da. Ɛna ɔmo anfa odum. Maame no nfa akwadaa no nkɔ ma ne maame. Ɔmo anfa odum na ɛyɛ mpa no. Mm. Ah. But akwadaa no efu no mu o. Aso onim nea wɔka o. Onim nea wɔka. But ɔyɛ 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 9 years deɛ. Nti na nka ɛsɛ ohunu deɛ wɔka. Sɛ ɛɛ me ba ketewa no ɛɛ n'ano mene ne wɔ hɔ nom a. Waka bi. Ah dada wobɛwaa me. Dada wobɛwaa me na mehwɛ no. Na me so na wasɛm aka wote. Onim nea ɔka so. Na 9 years mu deɛ na onim nea ɔyɛ. Akwadaa na me sɛ mɛware no no ɔno kɔla 4, 5 years 4 onuru 5 years papa. Ɛda biara me sɛ akuya wonyina no ma ware wo wate. Last me bie gate no me kɔ akɔtum ɔsɛ mmeranteɛ hene hɛ sɛ ɔso bɛwa me ayɛ ama me chop money. Na yee sɛ Adam nana ne wampa Ifu nana. Hwɛ. Eve no ɔne ha ayi Adam tena Eden turo mu no. Hwɛ. Bɛ so ɔde sikasɛm ha no. Ae. Enti ne nananom nyinaa fa hɔ. Ɔbaa bɛ na ehia sika. Katakyɛ na nim sɛ saa mmaa no sɛ wowɔ ɔbaa baako na wo bɛrima baako a wopɛ steady wɔn mmienu. Saa mmaa wɔn demand no efiri tete. Hwɛ. Hwɛ, me Ɛyɛ ba baa mogya no, mu asɛm. ae. Saa na na wɔn nana Hawa no na Hwɛ, ɔteɛ. me ba baa no, panin no kyɛn ɔbarima no kyɛn ketewa no, but all the time ɔbaa no demande, dada koto wei ma me, dada koto wei ma me, ɔba barima no nso nkasa. Yo. Nti wɔn na me read am saa na sɛ maa demande demande koto ma me na efiri tete. Hwɛ. Wɔn nkɔla berɛ mu. Wɔn nana, wɔn nana ne Hawa. Saa na na Hawa no wɔteɛ, Eve no. Sɛ maame ka yɛ dɛm obi bo afu nanso mɛka. Ɔde sikasɛm Ɔno nko na ɛyɛ ɔbaa wɔ ha nti. Ah! Okay. Okay, ɔn sɛ wo ba ba a, onyini kakra no a, sɛ onya powder anaa bɔɔdeɛ, biribiara na ɔde ama ne maame sɛ ɔmfa nhyɛ n'akyi. Onim sɛ daakye bi a obeturu ba. Obeturu ba. But abarimaa so nyɛ saa. Daabi, daabi. Ɔbɛka sɛ tɔ bɔɔl Tɔ ma bɔɔl me. ma me. Nokorɛ paa. So aho. Nokorɛ. Nti nneɛma bi wɔ hɔnom a ɛwɔ mogya. Megye di sɛ Adam ne obehu bɔɔl bɔ. Mate sɛ sei ara na yɛbɛkɔ nti ɛsɛ na ɛyɛ bɛrima wa na aka bɛrima wonya nka wo nsa ngu wo bo a wonni ahotɔ o. Hwɛ. Ei! Sɛ wo yere ka sɛ ne bra pa ho a, kae sɛ wode ka 21 years ahead. Dɛn nti na bɛrima yɛde nyinsɛn kɔpem no a na wadwa no? Hwɛ. Hwɛ. Na anka deɛ wɔyɛ no wɔnim sɛ nyinsɛn na ɛbɛba. Kwan no wa da bɛn? Sɛ 21 years no koraa na sɛ akwadaa no nwoma sua wɔ n'ani so na ɔda so bɔ sɛ merekɔbɔ mo masters, merekɔbɔ wei wei a, woapira. Ɛno koraa wonwiei. Wonwiei. Wonwiei, wonwiei. Wate? Ah, nti sɛ nnipa so wɔnyina na ne ho ka dɔɔso. Ae. Sɛ wosuare deɛ ho. Ae. Ba ba nkwadaa no deɛ ɔmo no ɔmo ntaale na eduru mmerɛ bi a ne boɔ ebi bi ɔden kyɛn mpanimfoɔ deɛ o. Ah oh sɛ nnɛ na aba no saa. Mm nnɛ na aba saa. Nnɛ akwadaa a ɔhɛ akyiri mpaboa ɛhyɛ no no ne boɔ ɔden kyɛn wo panyin mpaboa a ɛhyɛ wɔ ade nenam hɔ. So ɔde mekyerɛ no. Akwadaa nso ɔbɛbɔ bra bɛyɛ sɛ ɔbɛbɔ bra bɛyi ne mpaboa bo ɔden. Ante mo pɛn so tama na ɔbɔ bɔɔl na mo hyɛ mpaboa. Ah oh yɛdeɛ na yɛhyɛ mpaboa oh sɛ berɛ a na Ɔn sɛ kɔtɔkɔ ne first team a wɔde 11 boots bɔ bɔɔl Ghana ha. Ɛnso ɛnso Hearts bɛgya no. Ah oh Hearts sɛ Hearts bɛgya kɔtɔkɔ Ah! bebree Hearts. wei deɛ ɛnyɛ sports ne yɛyɛ. Ɛne yɛyɛ ae. Nanso ah kɔtɔkɔ ne first team a wɔde 11 boots. Yɛprapra kwan mu yɛprapra kwan mu. Ah, wɔn de yɛrɛ wɔn de wɔn nyinaa team ne nyinaa hyɛ boots ɛna wɔn celebrate yi o. Sɛ team ne nyinaa ebi bɔ boots ebi nso bɔ barefooted bɔɔl ne nan saa saa de na wɔn yɛ no. Ah, na kɔtɔkɔ ne first team a. Ah, kɔtɔkɔ de sɛ ba 1935 ɛna Hearts so 1911. Na adɛn na Hearts mmom ɛni kan fa mpaboa mmɔ bɔɔl? Ah. Master. Kwan bi so ɔmo kɔfa no wɔ he? Ɛna fam o. Sɛ saa bere no. Saa bere no sɛ team no wokɔ bɔ bɔɔl koraa trɔtrɔ na mo ha yɛ o. Ɛɛ bere bi na wɔn sɛ was it 1917? Mm. Na ɛsɛ Hearts kɔ bɔ bɔɔl na wɔn trɔtrɔ no ɛsɛ yɛ kwam. Na yɛbɛyɛ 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 yɛbɛyɛ. Nyɛ sɛ meka agu team bi anim ase o. Saa bere no na team no wokɔfa kaa hene. Sɛ ɔdeɛ mɛkyerɛ no. Mm. Na nim sɛ mmeranteɛ deɛ wo deɛ wo nsɛm a woka yi obi te hɔ ɛkaa ne nko na nka ne yɛnyɛ yɛnyɛ program biara o. Ah oh na nka ɔpɛ sɛ yɛ. Nɔkɔ asɛm na meka no kyerɛ sɛ ɛyɛ asɛm. Bɔɔl no a yɛ na wo kane yɛ a na nhunu pant a wɔn de bɔ bɔɔl no. Ketenkete nketenkete bi. Na yɛ na yɛ akɛseɛ paa ne kaboka paa ansa na akyire yi ɛba nketewa no. Nketewa. Ahaa. Ɛyɛ asɛm o. Ɛdi akane so sɛ onipa bɔ bɔɔl a na ɛnyɛ asɛm ketewa o. Yɛwɔ sukuu koraa no deɛ onim bɔɔl bɔ paa no kyerɛ sɛ mɛyɛ nkate keeki nyinaa bɛkyɛ no. So na ne abele nyinaa yɛyɛ bɛkyɛ no o. Wonim bɔɔl no bɔ a kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Mm. History. Ah, ah, me deɛ sɛ me deɛ ne yɛfrɛ me okay. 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 Ah, nti obi ba o. Okay, fa wo nyina to fam, fa wo nyina to fam. Ibesu Jesi ama wo. Ɔkɔ a ɔkɔ akenke no mo ka ɛde bɛgu mu yɛ different. Ah, Jesi ne wɔ hene. Yɛbɛkɔ school kɔbɔ bɔɔl a yɛgyegye singlet. Ah, ɛsa ɛsa ɔba ɔba a wopɛ no wampɛ no wokɔhyɛ guo paa pɛ ɔpɛ wo saa time no. Oh, ɛtumi si ɛnna sɛ tete asɛm na mɛka. Ɛduru saa. Ah, oh, saa time no, ah, saa time no. Yɛde wo gyina mu koraa Ɛpɛ deɛ a. asɛm deɛ yɛn anam mpɛ sɛ ɛba ma asɛm kɛn. Hwɛ. Ɛpɛ pa sɛ aka ne goalkeeper paa. Ai, bɔ fa gbura. Yɛ school keeper yɛfrɛ no Polo. Kai. Sɛ sɛ mɛ sɛ ɔno ɔyɛ kyidɔm hene wɔ kona. Ei. Ah, na nsɛm mi hu no na sɛ ei masa dɛ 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 goal wobɛtumi ada deɛ wasere saa. Ah, ei Polo. Ah. Baabi ɔ baabi ade fɔ ɔbɛkyɛ no. Yɛ yɛwie a kyerɛ sɛ gɛs yi bɛgya no kwa saa akɔduro kona ɔtia ansa na ɔmo asan. Asɛm yi ni. Ɛda ya nso a mmienu bi anaa baako bi de obɛnya tafere. Ae. Ah, sɛ ne teɛ biara. Ah, na ɔmo ko ntɔkwa. Wei sɛ Ei. mesi ne n'ataale, wei sɛ mɛhoro n'ayi. Ah, oh. Ae. Woyɛ a woyɛ aberante a Sɛ ɛte mmaa no gyegye wo sɛ so. agorɔ bi baa so a wiem bɛyɛ mpena. Wo ho nyɛ fɛ, yɛnyi wo da. Sɛ wogyina hɔ a na yɛapɔn. Ei, Hwehwɛ bɛyɛ mpena. ɛno ɛno na wakɔfa bɛyi. Wo ho nyɛ fɛ a, sɛ wogyina hɔ a na yɛapɔn. Yɛ na emu ɔyɛ o. Yɛsɛ yɛ yɛkɔfemfam mmaa. Na wokɔ a yɛ afam. Mmaa no ɔsɔ no. Ae. Wokɔfemfam no. Na ɛbere bi yɛnwonwono nkɛntɛn a nya sika kakra. Na magician bi baa saa bere ne kuro no Tano Odumase ne ni kwa ho ha yi o. Ne wɔ no old town yeah, about 1 mile away from Ansa new na ɔba town. kwan mu. Na yɛnwono nkɛntɛn no aso yɛne yɛde yɛbɛsene kɔ Agona na yɛakɔtɔn no Agona market hɔnom. Yɛbaa yɛatɔ atatere awie sum paano biribiaa. Wode twa Me kwan. memfa kaa mfa mmra na me nuanom nyɛ bɛnwie. Dabi. Me ara na mekɔtwa me papa nwono me kɛntɛn menam fam. Wobɛduru no wawie. Meduru no mawe awie. Na metɔ me torchlight. Me battery gum mebaeɛ adeɛ nsa da. Madwadwadwadwa. Mesɔ kɔhwehwɛ me papa mpase a na masan adum no. Adeɛ san na mete si abɔnten ɛna mede kɔtoo Code Boy so. Code Boy kyɛ mi abɛboro me fie. Na nso woyɛ ɔbaa yɛ obɛdidi w'atɛm. Nti ɔboro me wie no koraa na maa me sɛ wabo no a wabo no. Wɔwɔ fa ase na ɔyɛ bɔne abo no. Me maame wobɛtumi akɔka. Saa sɛ Ɛyɛ watɔ den o. watɔ menya mobile phone foforɔ na wotɔ ayi gu so a obi amfrɛ wo. Wo sɛ wopɛ sɛ obi frɛ na wotie sɛ hello. Ah. Obi nso mfrɛ wo. Ah, Nti woatɔ gu so a na wode frɛ amanfoɔ na womfrɛ me. Na wonim sɛ manya kɔ ana manya phone ana. Gɛɛ ofurofurom ɔde ato hɔ a obi amfrɛ no ɔde to ayi valanda no so ɛna ɔkɔgyina abɔnten na ɔgye obi nɔmba no ɔde frɛ ne deɛ no ayɛ sister ya obi frɛ obi frɛ ɔsɛ moma nna hɔ mea na mepurum mepurum. Ɔsɛ ɔno a na ɛpuru mu moma no na obi afa nsa nka mea na mepuru mu. Ah. Awurade Nyankopɔn. Okay, nti ɛyɛ na Ah. agya nkwadaa asɛm yɛsɛ magician bi abɔ ɔyɛ for girls ne sɛ bɛkɔ akɔgye for girls yi sɛ mmienu 2 shillings yi o na ade kɔgye for girls no akɔ agye yɛ na ɔma yɛ paada bi sɛ woyɛ na ade abɔ w'anim na wafa aboɔ nketewa mmiɛnsa wokɔ na girl no gyina hɔ a na wato abɔ no ɔdan n'ani hwɛ w'anim na wo signal sɛ ɔmmra na wodi w'akyi saa na yɛde paada no bɔɔ yɛ ne me ne madamfo baako na me paada no dɔɔso wei na mefa aboɔ no na meto bɔ no ɔmoyɛ mmiɛnsa ɛna ɔmu twa yɛ na ɔmo si ei na ɛdeɛ ni ɛdeɛ na ɔmo da me fam am sɛ mɛ woyɛ a mɛbo wo o ayi ɔmo ɔsere mi a mekɔ boro baako yɛfrɛ no afrakoma boro no ayi ne nua no ne wɔ ne wɔfa no na ɛbɛ yi o Awurade. Ade a ɔde a wokɔ akɔpɛ wakɔto twɛdeɛ. Afei deɛ me ne yɛhwem aseɛ yi yɛhwem nsamanko ne nuanom anyinyini na me ne ɔmu twa kure ho hyia kirikirikiri ee wafa o bokyiri o hɛ. Afɔ gɛɛsi asɛm. Woyɛ akwadaa Sɛ me wasɛm nso mi wɔyɛ bi mekɔgye bi saa na ɛno no ɛɛ yɛsɛ gɛɛ ne ba a gɛɛ no so na ɔpɛ sɛ biribi kuta wa ɔbaeɛ a ɛyɛ mambiɛ mambiɛ afikɔ na papa nso ɔfa gu kooko mu anaa fa gu biribiara mu a ɔbɛtumi Ah, ɔbaa no bɛnya bi. Fanta. Aha. Na wei na megyina hɔ ara na metetɛɛ, ɛduru anwummerɛ a girl no bɛsan akɔ market no, ɛna mede aduro no guu coke, ɛɛ coke, ɛɛ can coke no mu bi. Na menim sɛ ɛyɛ dɛn a wɔduru hɔ a, ɔbɛgye bi anom. Katakyɛw, mese, hmm, ɛsɛ wofira ntoma pa nhyia w'ase. Mese, me ara na menomeyɛ na me ara medane me ho for girls, sɛ me ara na mepran me ho. Ah, girl yi duru ohwim, oh, Akua gye bi nom. Ɔse dabi da, da no nko ara ne da a adeɛ kuta ma woanyɛ anom. Hwɛ, na me ara me nom m'adeɛ. Ɛyɛ naadaa. Oh, ɛnyɛ, mm, ɛnyɛ, ɛnyɛ, forget no. Eh, mmeranteɛ, eh, bɛrima owusu kantanka, eh, kantankanka. Eh, wɔsɛ yɛmfa nkyia kɛseɛ ma Honorable eh, Philippa a ɔwɔ Trabuo meboa. Ah, Atwoma, Atwoma Trabuom. Assembly Eh, Assembly woman. Ah yɛfrɛ no Philip a eh, owusu kantankanka sɛ ɔde nkyia kɛseɛ paa ma wo paa. Na menim deɛ ɛwɔ akyire deɛ, ah, n'adamfo no no. N'adamfo no no. N'adamfo no no. Ae. Biribiara ni akyire. Ah, biribiara ni akyire. Hwan na ɛsɛ yɛbu yɛ so no? Hwan na ɛka saa? Obi sɛ yɛbu yɛ so. Ah, o, Hwɛ. Ɛkyerɛ asɛm. Nti yɛmfa biara he Nyame nsa. Yɛmfa ma Nyame, yɛmfa ma Nyame. Na mpanyini ka a, me papa wɔse hɛ, wakɔ wo kɔrigye awie na wayɛ w'adwuma. Na hɛ, me papa ɔka ɔse ɔbaa no koraa ɛtɔ da bi a na wo koraa w'ani aha. Na kyerɛ sɛ wo, Awurade. Na ɔka a wɔse oh. Ɔboa. Ɛsei koraa nso yɛ pɛn so koraa na ayɛ easy o. Sɛ yɛ pɛn mobile phone no ama no ayɛ easy. Wo pɛ ɔba no anya ne number a wawie adwuma no mu half. Aah First wɔn nso a deɛ between na. mmarima a wɔn pɛ mmaa na mobile phone nni hɔ no Nyame anim Ah wɔn abrɛ. yɛma wɔn damiri fa. Wɔn abrɛ wɔn abrɛ pa. Wɔn brɛ. Wɔn abrɛ. Hwɛ. Sɛ fie bi wɔ hɔ a wobɛtumi atwa ho ahyia sɛ ɔbaa yi mpue da. Man bi wɔ fie mu na ɔyɛ store black and white na ɔde maa me ɔmaa me kɔ wura ɛka mu Black and white tɔfe no. Ayi menkɔ bɔ sister bi pono na mebɔ pono bɔ pono no ara na ne papa sɔre yɛ ɔbɛsɔ me nsa sɛ ekua hɛ wopɛ deɛ wofie woyɛ dɛ koraa na abɛ fie because abɔnten pono no yɛ atum na me tiri mu na teɛ. Na girl no sɔre baeɛ, sister no sɔre baeɛ, na ɔsoo me mu sɛ ne papa mfa no mema no. Mm -hmm. So girl no nim sɛ ntia meba fie hɔ. Na ɔsɛ dɛ bi sɛ yɛyɛ a ɔbaa fie ha sei no. Ɛpono nso yɛatom. Na kyerɛ sɛ wohuri wɔ anaa? Manhuri wɔ, mese baabi a ɛka no wɔ no. Ɛka no, a na wowura mu. Mewuraa hɔ, nkyɛnse bi wɔn de agye wɔ na mewuraa hɔ. House nti, black and white no. Black and white. Maa no so gyina mpoma no akyi. Saa nnipa no mienu nyinaa korɔ ɔmo afiri mu. Atɔkyɛ ankasa wabrɛ ɛsɛ ɔtwerɛ book wabrɛ o baako yi a wokɔ afuo mu yi a ɛno nka obi kɔku yi eh na ɛno koraa wo sɛ yɛ dɛn wo sɛ ɔbaa no ne akwaraa no ne ne maame mu di kan wɔ afuo mu anaa? Ah ɔmo kɔɛ na mehunu ne nua kumaa bi na mese Julie wɔ yi na ɔsɛ ɔmo kɔ afuom na mese fine ne na ɔbɔ afuom no din sɛ me so mhm. yɛn nyinaa yɛte kuro ketewa mu nti menim hɔ area boy ah, na mpa ahwee so ɔtɔ da bi a no bɛhyia wɔ bi a ofiri afuom mu ba na wokɔ yɛ no me so mekɔte aduro wɔ ha sɛ sɛ nkura me hwee nkura me mhm. ataade a ɛhyɛ me so nyɛ kokɔ afuom afe ɔbaa yi nso ah. ɛkɔ ya meduru Afuom hɔ nom no, mahunu sɛ wɔn asɔ gya wɔ hɔ ne ade ade dede wɔ hɔ na metwe gyinaeɛ. Wobɛyɛ dɛ afrɛ no? Saa bere mobile phone ni hɔ. Wobɛyɛ dɛ na abɛfrɛ no? Gye sɛ bi anka n'ani bɛtɔ wo so wɔ wuram hɔ baabi na wasignal no. Ɔno nso n'ani mmɛtɔ wo so. Ɛna mefaa sɛ yɛadɔ afuo no na asase a aka no da hɔ. Na mefaa wura no mfofoɔ no mu. Menam hɔ ara na sɛ me ho kɔka wura no a na ɛwɔ so saa na ne papa ahunu. Ɔno nso yɛ sɛ ɔne tuo no wabu mu na wayi aboba no asisi wɔ dua so saa. Na ɔfrɛ ne baba, hɛ Kwaku fa fa fa, fa tuo no brɛ me aboa bi aboa bi aba ha. Masa wobɛyɛ dɛn? Wodwane kɛse a ɛhɔ bɛwoso kɛse. Ɛne afei koraa na ɔbɛsutu. Mm. Ɛdeɛ sɛ meyi me ti. Ei! Hwɛ! Masa wonyi wo ti na abɛyɛ dɛ wobɛkoto hɔ sɛ wahunu baabi ɛhɔ woso no. Ɛna woka sɛ wodwane nso a wobɛka sɛ aboa no. Wɔbɛka sɛ aboa no na edwane no. Obi wɔ hɔ a ɔto nyinyimyɛ o. Ɔto nyinyimyɛ. Obi wɔ hɔ a ohunu aboa no wato. Ohunu nyinyimyɛ no a no wato. Mm. Na yɛ dɛ wopagya wo nsa. Asɛm yi a meka nka ɛsɛ mewe nsa nnɛ. Ɛna ɔyɛ. Wobɛyɛ dɛ wopagya wo nsa. Na wobɛyɛ dɛ? Aha, wo anka wobɛyɛ dɛ? Wompagya nsa na wobɛyɛ dɛ? Wobɛ surrender. Ei! Na ɔsɛ ka ho ka ho fɛtuo no brɛ me. Aboa bi ɛredwane ha. Ɛna hɔ ɔyɛ sɛ. Saa no koraa mekɔyɛ no sɛ meyɛ no fast. Woyɛ no fast. Na wanka ho na wɔyɛ a wɔnto. Wansan. Na sorara mepɛ yam na mesɛ pa mea mpakyɛw mea. Na ɔsɛ wobɛyɛ dɛ ha. Na mesɛ wɔmɛma yɛ biribiara. So Na mewɔ asɛm ka. Dabi wontumi nka nokorɛ sɛ wo ba baeɛ nti na mbaeɛ. Wobɛyɛ dɛ na waka. Wobɛtumi abɔ so. Man bi wɔ ayi sepɛ aprampram mu hɔ. Ne yɛfrɛ no Bediako. Acheampong furniture ne nua panyin. O soja, woyɛ a na wakorɔ kutuo. Na ne kraman bi wɔ hɔ, ne kraman no na ɛwɔ kye ntam hɔ nyinaa. Na kraman no kɔpam abirekyie bi. Na abirekyie no twee ne ho na kraman no twaa mu na ɛkaa pɛw. Na kaw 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 na ma no pieeɛ. Ɔsɛ adɛn deɛ na ayɛ kraman no nom sɛ yɛ kaa na abɔ no ɔda hɔ no ɛyɛ dɛn na ɔte ɔpame abirekyie na abirekyie no atwe break na kaa na akɔbɔ no abirekyie bi ɔmo sɛ ɔno wɔgyina ɔsɛ hey stand there. Ɔde sogya asɛm no kɔ. Ɔka kyerɛ abirekyie sɛ hey stand there na ma na wura dɛm na ɔkɔyi ne tuo ayɛ kokorɔ kokorɔ no akorɔko. Ɔsɛ monka kyerɛ obiara sɛ mu obiara ma ayi haw. Waku no. Ho waku no. Abirekyie so nni fɔ. Ebi nso. Na maa no ne nsɛm bi akɔyɛ sɛ deɛ meka yi a. Hwɛ. Awa na meyi me tiri. Ɛda Nyame ase sɛ Nyame maa wo akokoduru a wode pagyaa Na wo nsa. na ne maame nim me ne girl no ntam asɛm nti papa no questions a ɔputuputu me no kyerɛ sɛ Onyame koraa ɔbɛbo me. Mm, na maame nso ayɛ dinn. Na maame no se me deɛ gyaa no ma no nkɔ na wei sɛ wei ɔnyɛɛ bɔne biara. Na girl no deɛ wantumi ankasa. Dabi, dabi, eh, ɛde asɛm na wokɔka. Na ɔsɛ frɔkɔ frɔkɔ frɔkɔ. Wow. Okay, abusuafoɔ nipa bɛkɔ wuo no abrɛ. Mm, nti yɛhunu awurade no na yɛse nneɛma dada no nyinaa atwam. Sɛ deɛ yɛhunu awurade. Ah, ah, abusuafoɔ mu yɛtie afutusɛm. Afutusɛm nnɛ de ma mo no ɛsom bo paa. Asɛm no atifi asɛm ne sɛ aboterɛ yɛ. Aboterɛ yɛ o. Haa. Sɛ obi si aboterɛ wɔ asɛm bi ho no, ɛnna fam o. Ɛma ma Esther ne dwene bɔ sɛ ne yɛ nna fam. Mo nnɔ mo atamfo no a Bible kae no, ne yɛ nna fam o. Hwɛ! Sɛ asɛm asi paa na kokoɔ no asɔreɛ na yɛ sɛ ɔsi aboterɛ, to bo ase, to bo ase, kyerɛ sɛ nipa a ɔreka saa kyerɛ wo koraa no, na wo koraa woadwa no, ne ho ye w'ahi. Nanso sɛ onipa nim deɛ ɛwɔ aboterɛ akyiri a, kasa bi a ɛdidi no no, nka ɔbɛsere hahaha. Yɛ a na nipa nim deɛ ɛwɔ aboterɛ akyi ntira. Si aboterɛ no. Ha, ɔmono na ano meka kyerɛ wo. Mese sɛ wo bo fu na wokɔko paa wodwa wo shirt gu na obi to mankyere w'asene sɛ bɛma nkɔko kirikirikirikirikirikiri na wo ne no kirikirikirikirikiri ne yɛde wo kɔtena ase na wo bo tɔ wo yam a, ka adeɛ kye a na wapa akokɔ ne nkosua paa na wode akɔkyɛ no sɛ waboa me. Waboa me papapapapapa efisɛ ntɔkwa no a wokɔko no Sɛ nipa no a ne ne kɔko no pira a, ɛyɛ asɛm. Wo ankasa so pira nso a, ɛyɛ asɛm. Kokoɔ no a wode kɔ no, the end result ne sɛ wobɛkɔ cells. Wokɔgyina ahemfie, animguaseɛ ne kabɔ ne akɔneabadie. Enti obi sɔɔ mu sɛ mema wo nko a, waboa wo o. Ha. Enti si aboterɛ, si aboterɛ. Na aboterɛ akyire wɔ nkunim. Oh, masɔ ahwɛ o. Deɛ mereka yi, masɔ ahwɛ. Sɛ ɔbaa bi aba wo kunu ho a, oh, wosi aboterɛ a, anka ɛbɛboa o. Efisɛ mmarima bebree na agyampo wɔn yerenom akɔ ɔbaa foforɔ ho a, ansi aga. Wosi aboterɛ a, nka ɛnsi aga. Na sɛ ɛbɛyɛ ɔdasani bɛsi aboterɛ no, ɛno na ɛden. Sɛ obi rebɛgye wo yere, anaa biribi a ɛte saa a, wo. Wosi aboterɛ a nka ɛnkɔsi hwee. Mm. Nka ɛnkɔsi hwee o. Na sɛ onipa bɛsi aboterɛ yi, sɛ obi yɛ kankama ɛwɔ w'adwuma ho a, abusuafoɔ, let me lay emphasis to this statement, the last sentence no. Sɛ obi yɛ kankama wɔ adwuma ho, pɛ sɛ w'adwuma mmɔwoɔ no, oh, wosi aboterɛ a, ka wieɛ no, ka wobɛhunu sɛ ɛbɛyɛ nkonim. Aboterɛ ne ntoboaseɛ ma nkonim paa, na sɛ ɛbɛyɛ a ɔdasani bɛtumi aka ne se asi so asi aboterɛ no, ɛne na ɛden. Ne yɛ no afam o, si aboterɛ no, akoma no sɔre a, kyerɛ sɛ ɛpusiw, go forward, na ɛhunu sɛ wo so wɔ bɛma anaa wɔ ɔbaa. Enti abusua, ɛnnɛ asɛm a mede rema wo ne sɛ, to wo bo ase. Sɛ obi se ɔbɛyɛ w'adwuma ho kankam a, panyini yɛ atoa wɔ agya kurom, Tano Dumase, ne kraman yɛfrɛ no sesa bɔɔbo. Ka kyerɛ no sɛ sesa ne nyinaa fa bɔɔbo. Ɔbɛsoɛ apɔsɔ. Wobɛgyam. Ah. Wobɛgyam. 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 Ah, prɛko pɛ, one time. Binom agyam. Ah. Kikiri kikiri onua no tena hɔ komm. Wɔmfa nkɔ. Fa kɔ ei! Miɛnhwɛ. Ah, mmerante kwaa bi, wɔn papa wui na wɔn sewa no se me, efia me ma mo ntena ha. O maame ɛnyɛ, mo papa di kyɛɛ ne mma no ɔse me. Kai! Kiri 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 kiri, mmeranteɛ se nyɛ hwee, ɔmfa. Ɛwɔ mu ara na wɔtee sɛ sewa no awu, yɛkɔyi efunu no wɔ gyii. Ɛna yɛkɔyii efunu no de too ambulance mu na mmeranteɛ no sɛ yɛkɔhwe asi wɔ anim wɔ ambulance sɛ kaa no nya ntu. Wɔn kɔɛ na wɔn nua panyin no sɛ sewa ha sewa wo nie. Ne sɛ sewa ntumi nye so. Ah. Sewa mpaa. Enti sewa wawu. Oh. Na ebinom nte aseɛ sɛ nkwadaa no yɛ saa. Ei! Sewa no yɛkaa sɛ wonwu da. Oh. Ne yɛkaa sɛ wonwu da. Sewa wo kae. Paapa wuiɛ, wo so mmie nsi fie hɔ. Gye nneɛma nyinaa bɔ wo bo sewa. Saa na wobɛwu. Na ayɛ anigye awerɛhoɔ. Baabi ayɛ awerɛho, baabi so ayɛ anigyeɛ ama mmeranteɛ no. Ei! Sewa nti wo so awu. Baabi asieɛ na wɔn atwerɛ so nti wo so waba ha. Nso aba ha. Ah. Saa adwuma saa adwuma yi na wobɛgye. Ah. Wɔn de signboard asi wɔn a ɛkɔ afuo mu mfuo mu nyinaa wɔsɛ mo so mo bɛba ha. Nsamanfoɔ na atwerɛ o. Atwerɛ asa. Ah ah. Signboard bebree na esisi asie hɔ baako wɔn atwerɛ so yɛ wu nso yɛ mine. Mm. Ɛna baako nso wɔn atwerɛ so mo nyinaa mo bɛba ha. Mo a moretwa mu yi nyinaa, mobɛba ha bi. Hmm. Ei, na nkwadaa no ka asɛm. Enti sɛ woawu, wogye nneɛma nyinaa taa w'ani ase, ɛpam yɛ sɛ woakɔfa amatwofoɔ hmm. sɛ yɛmɛbo yɛn de apolisifoɔ pam yɛn sɛ wa ɛnɛ wawu. Oh, sɛ wa enti nneɛma no wode bɛkɔ ah. anaa woagya no hɔ. Ha! Enti abusua si abotere ma nnipa na wɔ pere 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 pere. Kaa bi yɛatwerɛ anim yɛbɛdane agya. Wode bɛkɔ hene? Afei deɛ wopereɛ pereɛ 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 ɔsɛ afei deɛ madane ato hɔ. Aboɔ toriwa. Wodane ato hɔ. Wi. Fakɔ. Wi gu yam na nom nsuo gu so. Bɔbɔ ne fakɔ. Hmm. Yɛ a na ɛya. Hmm. Si aboterɛ ne yɛ nna fam. Nanso sɛ woka wo sisi so dendendenden, sɔ w'akoma mu dendenden. Ah, asɛm no na nka ɛsɛ wowoso ho paa ma ehu sɛ wo so ɔbɛrima. Nanso fa wo nsa sum w'ano komm. Na ɛko no yɛ Awurade ko. Already Nyame reko ama wo, wo so wokɔ akɔko. Which is which? Tintim. Paa sɛ masɔ m'akoma mu paa people will advise you amanfoɔ bɛka kyɛw sɛ wei deɛ nya agya wo ho kai nya agya ho ntwe ma wɔn ntwe ma no da yɛɛ na na bonsam abɔ obi paa ah ɔmo asamoa na ɔmo asamoa paa wuni ah wɔn paa na watena ɔmo a oyɛ atwi afa so yi ɔmo no don't mind the person si abotire kum hwɛ ne saa. Ɔbaa deɛ ɔsɛ wɔkyi mu nsa agye wo kunu no, wo deɛ make you look at her. Wɔde bɛkɔ ahene. Sɛdeɛ ɔno bɛkeke wɔ no, obi ba bɛkeke no. That is what I know. Wo deɛ ma ne nkeke wo mfiri hɔ. Obi ba bɛkeke no panyan. Kuro bi wa. Na ɔsan popora. Kuro bi wa. Kuro bi nso toa so. Kuro bi nso toa so. Abusuafoɔ, mesi ha kyerɛ mo pii. Ɛyɛ me mo dɔfo pa mmeranteɛ hene yɛ boɔ frɛkɛtɛ kyɛw bɛma. Piaw, piaw, piaw. Obi nso ɔmaa ne di ahwɛ no kom. Si ne ho aboterɛ, ɔno so n'ano aduane bɛbɔ no. God bless you all. Ɔmo brɛ mɛn kɔ. Yoo, atiefoɔ ne ahwɛfoɔ a ɛbɔ na ɔtwe a mobɛhwɛ yɛ no, yɛda mo ase. Katakyɛ yɛda ase. Ɛnɛ yɛba afidie so yi, afutusɛm a wɔde aba nyinaa no, sɛ yɛka sɛ menyina hɔ na menyi mu baako paa a, ɛyɛ me dɛ paa, ne nyinaa dɛ, na yɛka sɛ menyi mu baako a, ɛnɛ afutusɛm yi, ɛyɛ me dɛ. Mmeranteɛ, wohu sɛ bɔlgan deɛ wobɛkɔ, atanga no a wode bɛsɔ so no, gyama no nka paa no. Mmeranteɛ, nyɛ easy o, woka asɛm bi sɛ obi sɛ ɔbɛgye wo kunu a, nyɛ easy. Ɛnyɛ mmerɛ o. Emum koraa tumi kasa. Emum, sɛbe, otumi kasa. Nanso, Bible no kyerɛ sɛ wohu ntɔkwa ko a, ɔno Awurade no sɛ ɔnko bi mmoa wo. Na ɛna asɛm no a ɔde aba no, a na wɔn a wɔtie program yi, deɛ edi kan yɛ afutusɛm yi. Yɛ a na mɛtumi aka sɛ boa kyɛn program no nyinaa. Because ɛnnɛ, aboterɛ a nipa bi anya nti ɔda fiase. Oh, oh, wonya aboterɛ Wonya so so a. aboterɛ a. Mmerante nansa yi ara yɛn nua baa yi a ɔwɔ Nigeria yi a wɔto nnwom yi a ɔto a na wɔsia gu yi. Ɛberɛ a yɛgyeli ne no sɛ wohwɛ a. Yɛgyeli ne kunu no. Yɛgyeli ne kunu no. Sɛ Na yɛse ɔbɛma ne bɛ nua. ɛɛ bɛ bɛma ɔbaa no de waboro no ama no awu. Na yɛgyeli ne no sɛ wɔn wɔn yɛ twins. Ɔbaa no. Na yɛka kyerɛɛ no sɛ, Wo, worekɔ wo fia, worekɔ ayi, fiase wo nkwa da nyinaa no. For life, life Hwɛ imprisonment. soro sei ara, ɛna ɔbaa no a waboro no ama no, ne nua baa no, anataa no a waka no, ɔkɔ bam no sei, ɔso ne ti sei saa. Kaboterɛ Adeɛ yɛ. a ɔreka no wɔ ne tiri mu nyinaa no yɛ sɛ, Yee, menya aboterɛ a, menya aboterɛ a. Kɛ nnɛ ka nkɔba sei. Wei gyina hɔ ama wei no akɔ yɛn afie afie mu ne yɛn nnwuma mu. Ɛno nti yɛ a na yɛka saa asɛm wei sɛ baabi a wowɔ biara no, m'adamfo bi kraman din, ɔse ɛnna hɔ. Ɔno nso ne kraman din ne no, ɔfrɛ kraman no ɛnna hɔ. Baabi a wobɛkɔ biara no a wobɛhwɛ, baabi ebi wɔ hɔ, especially yɛn adwuma mu. Obi bɛtumi agye adwuma taa n'ani ase saa wobɛka sɛ wode ɔnyɛ hwee. Ei! Ɛna nkwadaa no sɛ, Ee, so waa, sɛ wo nso so wobɛwu. Ne yɛnim sɛ wonwu da. Sɛ waa wokae. Ɛnɛ mmerante w'asɛm no ewura kɔ na baabi a. Soa binom, obi a sɛbe ne papa wuiɛ koraa na wantumi ankɔ ayi ase akwadaa a ɔyaleɛ, yɛagye nnoɔma no. Papa baakofoɔ agye. Yɛkakaka bɛsi nnɛ, ɔso ɔnte gyae. Na aboterɛ. Ɛyɛ, na ne time bɛso. Wei yɛka wei ama wei ate aseɛ sɛ adeɛ biara no a worekɔ a wontimi mmobɔ nto wo bɔtɔm anaa mfa nsoa nkɔ no, woreyɛ ho kankam ato wo bo na wobɛto bi. Wobɛto bi. Yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a yɛnim sɛ yɛbɛto wɔn. Hwɛ ɛɛ katakyɛ adwuma yi a yɛte mu seesei yi, yɛbaa yɛn nkyɛn yi o, ɛyɛ dɛn yɛ dɛn obi ba abɛto yɛn? Ɛyɛ dɛn obi ba abɛto yɛn? Nti wo a wobɛto yɛn no, sɛ woba na sɛ wose wonim asɛm na mmom wobɛyɛ wo ho sɛ wobɛhuru asi akɔnkɔn a, to wo bo. Na adwuma no deɛ, dan no deɛ si ha, wobɛtoe. Wei nyinaa san kɔ nnoɔma bebree sɛ awareɛ mu, yɛ fie mu nsɛm, obi abɛha wo dan, ɛdan yi koraa nyɛ wo na wosiiɛ, ɛyɛ awugyadeɛ, Tama deɛ ɔsii dan no te aseɛ no, obi wɔ fiewura bi wɔ ɔwu pɛ na akɔ ne yɛ su pɛ, ɔmu su pɛ na ɛsɛ adeɛ ayɛ ni o, adeɛ ayɛ ni, fiewura nankasa ɔsii dan no, ɔne tenant te yie. Ei, sɛ mese Kumasi wo fie wura wu a, na sɛ wonni advance da hɔ a, na sɛ bankye asase na yɛrepere a, na wakɔ pere bi wo kurom. Saa na ɛteɛ. Deɛ ɔreba no ɔmma wo nnya ahotɔ da. Ah, ɔba bi ba bɛka kyerɛ wo sɛ da no Nana de maa me o, na mema me ba bɛsua fita adwuma, nti wɔbɛtena mu. Saa. Ɛnnɛ, Hwɛ nnoɔma a ɛrekɔ so wɔ yɛn Asanteman mu ha. Wosi aboterɛ a Agyapadeɛ a wobɛhunu yɛrepere wiase. ho. Hwɛ nnoɔma a baabi wokɔ afiase, obi wɔ hɔ a baabi a yɛkuu no no anaa ɛkwan a ɔfaa so wuiɛ no, sɛ ɔnyaa aboterɛ a, anka wanwu. Me mmeranteɛ, da biara meka saa asɛm yi sɛ, ɛnyɛ wuo biara na ɛyɛ nnipa nkrabea o. Ɛyɛ Nyankopɔn nkrabea. Yɛ a nipa bɛbi anim sɛ wei Nyame kra na ɔkra sɛ obenya kaa nkwanhyia, ɔkra sɛ kwasea obi awu na ɔti tɛkwa me ne wobɛkɔ na kaa ti wo ti a, saa na ɔkra yɛ. Ɛno nti adeɛ bi a nipa woyɛ biara no ɛyɛ aboterɛ ɛna ɛsɛ sɛ wonya. Na aboterɛ no nso no adeɛ ɛwɔ mu ne quality ne ne quantity ɛwɔ mu paa no woannya ho nimdeɛ a wobɛkɔ. Mmeranteɛ deɛ ɛte aka yi obi bɛka sɛ yoo mate, obi bɛfrɛ yoo mate Ɛda asɛm but bɛba no. wɔkyerɛ nko ara biribi to na wonnya ho aboterɛ because asɛm no a ɛreba no katakyɛw asɛm bi wɔ na wonya ho aboterɛ a nipa ɛwɔ nkyɛn nso ee kantankranka sɛdeɛ wosi tie paa yi ɛna wakyɛn ama akwadaa wei ɛna wotuo paa obi a wokyɛ asɛm na nipa na egyina hɔ na ɛka no abaa a wobɛma so no hwɛ kata ɛ ɛ katakyɛw asɛm wɔ nipa nfa ntu ne ho fo hwɛ wo ne obi anya ntɔkwa na nipa ɛhɔ nyinaa gye wo di na sɛ nipa no sɛbi wo lusu anaasɛ sɛ yɛpata na sɛ wante na wokɔtwe sekan pɛ nipa na egyina hɔ no nim a ɔmo nim nti wanwe a wobɛtwa wode sekan bɛwɔ nipa no. Ɛnnɛ, afutusɛm yi aba sɛ aboterɛ wie ma ɛdɛn? Nkonimdie. Ɛyɛ den, nanso yɛmfa nkurɔfoɔ bi deɛ nyɛ mfatoho sɛ wokɔ daduafie mu a, wɔn a wɔda hɔ no, wopɛ bisa adeɛ a ɛde no kɔeɛ. Wannya aboterɛ. Bi sɔ ne yere pupupupupu, bi sɔ ne kunu, obi sɔ ne ba pupupu, obi kura n'ano, obi anwa mo, anwa mo one cup a sɛbi wɔn ano a wɔn ba bɛdi, wɔsɛ ne ba yɛ dɛ adi ka kɔ te bi aka hwɛ. Ee, maa akora yi nsa so anwa mo hyehyehye na ɔde ne nsa wura mu hwɛ aboterɛ a wɔanya nti. Yɛbɛsrɛ aboterɛ deɛ ɛyɛ ne yɛ den nanso woyɛ a nkonimdie wɔ akyire. Mo ah wahene yere. Ɔsɛ sɛ wɔyɛ me ana? Dabi ɔnyɛ. Aha sɛ wɔsrɛ no nam ka sɛ bia. Ayo. Okay. Sereɛ deɛ ɛyɛ nti mesrɛ ama me kwan ma me. Wohwɛ no nam ka sɛ wɔyɛ me. Ah obi ma waboboa no a. Mɛmpie mɛkyia no. Ɔtaa ba. Eh, Katakyɛ ɔbɛrima mpakyɛw meda ase na yɛkyea atiefoɔ nyinaa na ɛna asɛm a wode aba yi nso no megye di yie sɛ ɛbɛtumi aboa yɛn nyinaa sɛdeɛ na wɔn no ka no ebi dada bɔnpono akyi afiase ɛnam aboterɛ bi a wɔn annya nti no na wɔn abrabɔ no ayɛ basaa obi wɔ hɔ nso so a nneɛma bi a wɔannya ho aboterɛ nti no ɛnɛ ama ɔdɔ a na ɛda wɔne nnipa bi ntam no ɛnni hɔ biom nti deɛ meka nyinaa ne sɛ Ɛɛ aboterɛ, ɛyɛ. Yɛse wo nya aboterɛ a, ɛɛ ɛberɛ biara ɛwɔ sɛ yɛnya aboterɛ. Ɛɛ wo nya aboterɛ tatia, wo nya aboterɛ dwa na wotumi nya no berɛ boɔ anaasɛ n'akoma. Na ewiase adeɛ baako a masua na mahu na mahyɛ no nso ne sɛ, ɛɛ baabi a wowɔ biara no, ɛnyɛ wo ho sɛ ɛhɔ ne yɛ wo deɛ a, Ɛɛ, wobɛyɛ wo ho akakabensɛm de akyerɛ obi. Ewiase no a yɛbaeɛ no, obiara wɔ baabi a ɛtetee no. Obi wɔ hɔ a, ɛɛ, kɛtɛkyɛw adwumasɛm a na wɔn no reka yi, obi wɔ hɔ a ɔkɔto no adwuma mu, n'adwuma wura no koraa mpo no, ɔbrɛ ne ho ase. Manager koraa mpo no a ɔno nso so ɔhwɛ adwuma no so no, ɔbrɛ ne ho ase. Nanso wobɛkɔ akɔnya atakyeeni bi a ebia ɔno no ɔbaa hɔ no na obiara nni hɔ nti no, wabɛtena hɔ ama seesei wayɛ bɔɔsu wɔ hɔ. Obi a ɔbɛba hɔ biara no, Wɔmfa no nyɛ hwee. Na wiase no mu antumi wo a, ɛtete wo ntoma. Kita adwene. Ae. Ɛyɛ dɛn a wobɛgyae mu apɔsɔ. Wogyae mu no nso no, baabi a wokɔ no, wonim sɛ woawie. Ɛɛ, abrabɔ no a na wobɔ ne ase nnome no amanfoɔ bi de nome no. Ɛdi w'akyi. Asɛm yi afoforo o. Wonya wo nka. Baabi a wobɛkɔ biara no, wahu. Ɛno ɛnome bi wɔ hɔ a ɛtumi da wo so 40 Wonim years. sɛ ɛɛ. Ɛdi w'akyi. Ebi tumi yɛ sasa. Ɛsɛ na edi w'akyi. Ayɛ sunsum bi na edi w'akyi. Baabi a wobɛkɔ biara, suban yɛ te sɛ nyinsɛn. Wontumi mfa nsie. Nnipa bi wɔ Kumasi ase nom nnwuma bi mu a wɔayɛ kantankrankyi na kyerɛ sɛ wɔde nneɛma agye abɔ so wɔ hɔ. Wote adwuma mu, wote asɔredan mu, wote fie. Nnipa a ɛwɔ fie hɔ anaasɛ asɔredan mu hɔ nyinaa nti, wo nko ara ne nnipa a wɔmpɛ w'asɛm. Wommɔ hwee na wonenam hɔ. Womfa nnipa biara nyɛ hwee. Sɛ woammu nnipa wɔ nan fie a, wobɛkɔ akɔbu aboa a ɔwɔ nwura mu. Na da biara yɛ a na meka, nnipa, ahobrɛaseɛ ne obuo, ɛyɛ. Sɛ wote wiase na wose w'ani, Wode wo bɛma w'ani atra w'ani ntɔn, wode wo ho bɛbɔ wo ho asafohene, wo suban bɛbɔ wo ho asafohene, wobɛyɛ wo ho sɛ wo deɛ obiara ntumi nka w'asɛm, kɛnka bi, wokɔ a obi ntumi mma hɔ bi a, meka akyerɛ wo, berɛ bɛso ama wo. Na wo berɛ no a ɛbɛso no, you may think sɛ baabi a wokɔ no koraa no, ɛbɛsi wo yie. Ma menka nkyerɛ wo, ɛbɛtumi adane sasa de adi w'akyi. Nnome nsɛm bi a ebia mmɔborɔni bi a obi wotiatiaa n'anim na woyɛɛ no basaabasaa no, ɛɛ, ɛnnora na woreka asɛm bi kɛtɛkyɛw. Wo se obi wɔ hɔ a mmɔborɔni, nwisiaa ne akunafoɔ, mmɔborɔfoɔ no, Nyankopɔn se wɔn su no, ɛforo duru n'anim. Na ɛyɛ saa nso so a wɔtie wɔn mu, wɔyɛ ho adwuma. Obi wɔ hɔ a wonnim baabi a wɔfiri a wobɛhyiaa no. Wo deɛ wonim sɛ ebia wabɛto ɔde woyɛ adwuma panyin anaasɛ ebia wo woyɛ bɔ ɛyi ɔga. Nti obiara ntumi nka ho asɛm. Meka sɛɛ koraa no, ebia wo ne sɛbea sua, sɛbea nya ado, manager anaasɛ CEO koraa mpo na ɛto nsa didie. Ɛmfa no mmɔ wo ho asafohene. Na baabi a wofire no koraa no, ɛyɛ Nyame adom na ɔde wo aba abɛwie baabi a wowɔ no. Enti yɛwɔ hɔ a, yɛnya ahobrɛaseɛ na yɛnya akakabensɛm no. Na meka, obi yɛɛ biribi, ɔde ne ho, n'ani bɔɔ ne ho asafohene, ɛnnɛ kita adwene, ɔno ara wagyae mu. Ah, yɛka na woretie yɛn a, Tie yɛn. Sompa 93.1, Ɔhene yere na ɛrekasa yi. Saa. Wobɛgyaa mu, na baabi a worekɔ no nso no, obi nka sɛ ebia biribi nkɔsi wɔ hɔ, Mebɔ mpaeɛ na koraa mmom tia wo wo. suban. Sɛ wobɛsesa deɛ a, ɛbɛboa wo. Sɛ wonsesa na suban no ara na sɛ wode rekɔ hɔ deɛ a, Wobɛsan aba. ɛnneɛ wo ankasa no, wobɛsan w'akyi. Baabi a wofiri baeɛ no koraa mpo no, anaasɛ wofiri kɔeɛ no, woanhwɛ yie a, worennya baabiara bio na wode wo to no akɔ akɔpem. Nti ɛwɔ hɔ a, yɛnya ahobrɛaseɛ na yɛnya kasa pa Ah. nka nkyerɛ yɛn nua no. Yɛn nyinaa yɛyɛ nnipa. Obi yɛ akwadaa hyɛ w'ase a, treat no yie. Adwuma no nyɛ wo dea. Obi yɛ akwadaa a wɔresom wɔ fie a, treat no yie. Wagyae mu. Obi yɛ usher yɛ a wɔresoɔ, wɔresom, obi wɔ hɔ a wɔpepa nkonnwa so, wɔyɛ biribi, obiara ho hia, security ne ho hia, Wagyae mu. obiara ho hia nti no, treat everybody equally. Wo na wokɔ no. Menka sɛ wei sɛ yɛ wei, ɛna wei nni position wɔ ha Wo na sɛ nom, wokɔ no. ah, this person ɔnkasa wɔ air, wei nkasa wɔ ha sɛ nti Wo na wokɔ womfa no. obi anyɛ Wo hwee. na wokɔ no. Ewiase obiara nya ahobrɛaseɛ na yɛnya kasa pa Wo na wokɔ ɛmfa no. ma yɛn ho, yɛnya ɔdɔ Wo ɛmfa na ma yɛn ho, wokɔ no. ɛno ɛna ɛbɛma yɛn abrabɔ asi Wo na yɛn yie. wokɔ no. Meda wo ase. Piaw! Sɔfo. Nana 88 meda ase. Asɛm yi deɛ ɛɛ me sister ne me nua wɔn akasa wɔn aka awie koraa. Na adeɛ bi wɔ hɔ na sɛ obi de yɛ wa yɛ na ɛyɛ yie. Nanso wo message no ɛne me deɛ ayɛ pɛ. Meka akyi biara matwerɛ no to wo bo ase ɛna nnɛ Nana mu a ɔde ato so. To wo bo ase yɛ kuro kɛseɛ bi a wowura mu a ɛboa wo na ɛmu kɔ no ano ɔdene sɛ wobɛyɛ a wobɛnya kwan a wobɛwura to wo bo ase kuro no mu. Ɛyɛ kuro ketewa, ɛmu nkasɛɛ ne amaneɛ na ɛwɔ mu nanso sɛ wotumi hinta mu a woyɛ free. Ɛnɛ Nana de message aba, ɔsɛ to wo bo ase. Adeɛ bi wɔ hɔ nom a onipa bi bɛyɛ woɔ, wakoma ne wadwen wɔ ne nyina bɛhanhan, but wode home na to wo bo ase na wobɛdi nkonim. Nneɛma a yɛpere wɔ asase so nyinaa yɛ sɛ abufuo, kasa, nantitwitwa, ne ahantan, kasafi, ne sɛbio aniberesɛm sɛdeɛ na ɔmono de bi yɛ mfatoho no. Ɔho, ɛbɛduru mmerɛ bi no, sɛbe na wo ankasa na worepere agyapadeɛ no, na stroke anaa w'ano akyea na w'ano resɔ nsuo. Efie a worepere, kaa a worepere, ɛne agyapadeɛ a woagye abɔ wo ho so nyinaa no, na waka hɔ. Enti ɛbɛyɛ a, to wo bo ase. Adeɛ biara a ɛbɛsi w'akwan biara no, ɛyɛ aboterɛ. Ɛyɛ kuro. Wo wura mu a, ɛbɛboa wo. But ne kɔ no ɛya. Awɔwɔ wom, yɛnyankyerɛ wom, nkasɛɛ wom. Nanso wonya aboterɛ di ne nyinaa nkakrakra tiatia so kɔwura kuro no mu a, ɛboa wo. Mpere wo ho, nko ntɔkwa, mma wo bo mfu obi, ntwa ntorɔ nto wo nua bi so, nnye wo nua agyapa adwuma bi mfiri ne nsam, nnye nnantiritwitwa ne eh, takra wɔ gyem bi mma wonnya favour. Obi wɔ hɔnom a ɔtumi kɔka obi koraa ho asɛm kɛkɛ, ɔkɔpɛ mfɛnimu, ɛno yɛfrɛ no mfɛnimu, ɔkɔka na ɔde nya mfɛnimu. Sɛ ɔnya saa mfɛnimu wie a, nipa no ne yɛapam no, ebi a asɔre, ebi a asɔfodie, ebi a ɛɛ adwuma, ebi a school, because headmaster bi wɔ koraa ɛtumi twa torɔtoro nso ɛna ɔkɔfa akora wei, ɛnte saa, because ɔsoma akora no fa book brɛ me, kɔtɔ aduane brɛ me ti, ne yɛtwa torɔtoro nso. Ɛnni nanu nansa ne yɛyi no afiri hɔ ne yɛde wo aba abɛyɛ head. Ebi nso we. Ebi deɛ ebi we, na anyɛ wɔn nyinaa. Ɔho, obi wɔ hɔ nso a sɛbe ɛɛ ɔnka bi nhyɛm na yɛde tan ne anitan ato no so. Yɛde bɛsi ne so aa ɛkɔpem sɛ nipa no bɛyɛ mmerɛ ne wɔde aba abɛhyɛ hɔ. Ɛnɛ me nua baa kasa, me bla so akasa. In fact, Brɛ wo ho ase na to wo bo ase. Na awiei no yɛkɔ a yɛkasa kukuuku, yɛn nyinaa yɛba, ɛbɛduru mmerɛ bi, ɛɛ, sɛ yɛn ano ankyea a, na yɛaka dɛm. Yɛnnya abɔfra bio. Yɛkɔ yɛn anim no, yɛnsan nnya abɔfra bio. Enti kuro no, yɛn nyinaa no, yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛbɛtumi awura mu. To wo bo ase sɛdeɛ katakyɛw barima yi ka no. Nana, meda ase. Yo, aboterɛ tutu mo pɛ, aboterɛ tutu me pɔ. Aboterɛ yɛ nneɛma bebree. Watwerɛ wei na watwerɛ akyerɛ anaa? Ah, me me taxi sɛ wohu yi. Ah, me hu taxi biara. Ah. Oh, wobɛhu no, wode akyerɛ wobɛhu. Ah, okay, yo. Oh, no, ɔse ne kaa biara. Ɔse ne kaa biara. Oh, dabi dabi, ɔnka sɛ ne kaa oh, biara. Ɔse ne kaa bi. Asa, wei me hu sɛ wei biribiara. Ɔka kaa biara deɛ a na kyerɛ sɛ ne kaa se dɔɔso. Aha, ne na mepɛ sɛ mehu no. Ah, okay. Eh, meda ase. Eh, moma yɛnhwɛ sɛ nipa baako anaa mmienu bi bɛka bi ato yɛ deɛ no so sɛ aboterɛ yɛ aboterɛ yɛ hello yɛagya wo driver Ah, driver na aba no. Eh, na menkyia manso kɔmɔsofoɔ nyinaa. Eh, mmerante aboterɛ deɛ ɛyɛ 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 paa ɛyɛ na ɛduru baabi nso a na hmm, ɛyɛ asɛm o mmeranteɛ. Meka sɛ ne ne aboterɛ no ne yɛ nna fam. Ɛɛ mmeranteɛ wopa a nka da bi wɔ afa to sɛ aboterɛ ɛne ɛnyɛ aboterɛ deɛ ɛhe na ɛyɛ. So na nka yɛ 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 sɛdeɛ ɛtɔ bi a na adeɛ bi ato dwa sɛ yɛ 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 so ho na sɔfo agyina wei na wɔn agyina wei na yɛahwɛ adeɛ aboterɛ yɛ o na ɛduru baabi a sɛ obi abɛfo adeɛ paa mmeranteɛ na ɛyɛ asɛm o. Sɛ sɛ obi atɔ w'adeɛ afa si sɛ bi a me ayi daba kwa. Obi yɛ sɛ ɛgya korɔ no a wɔ wiase mmeranteɛ ɛɛ korɔ no asɛm a meka wɔsɛ w'adeɛ bi obi tumi bɛfa paa na wɔsɛ ahaw eti wotumi asrɛ akyerɛ no ɔnsrɛ nkyerɛ no da sɛ ɔte aseɛ. Nti ɛyɛ deɛ abɔterɛ yɛ nanso duru baabi a ɛsɛ ɛhia bebree. Sɛ papa te mekyia ma nso papa mefoɔ nyinaa mo. Ɔsɛ abɔterɛ yɛ deɛ nso duru baabi a ɛhia ɛhia bebree. Hello. Hello, mmeranteɛ. Aha. Madwo o. Yɛagya bɛrima hwan ni? Bàtɛ fẹ́ mi Masa Bu, mi kasa firi bɔ ho sasa. Yoo, sasa yi ma ne ho yɛ. Nyame adom ne ho yɛ paa, ɔsɛ me nfa no nkyea soronko ma. Meda ase. Ah, me nsa akyea man bi a ɔyɛ mo eh, mo listener kɛseɛ paa wɔ Ahafo eh, from so. Mmeranteɛ eh, aboterɛ no deɛ mmeranteɛ edumire bi a ano ɔdene o. Ɔnti deɛ ɛkaa sɛ ne yɛ nna fam. Ɛnyɛ bɛtɛɛ. Nanso woka wɔ sisi so a ɛkyerɛ yɛ nkunimdie. Mmeranteɛ otumi ka wɔ sisi so na asene bi abu o. Edu edu baabi a ano ɔdene. Mmeranteɛ wɔn aka ho asɛm sɛ edu baabi a wokyerɛ obi nyansa no amfa no wakyerɛ ne gyimi. Mmom. Aha nti adeɛ bi wɔ hɔ nom a wohyɛ wo ho so nipa no sɛ pusi wo ɛ ɛ ɔhyɛ wo ahoroba ankasa. Mmerante edu baabi a na wohwɛ na sɛ wokyerɛ nyansa no wɔmfa na ɔma gyimi no bi akɔ no so na wɔhu sɛ wo so wonyɛ bɛtɛɛ saa. Yɛ wo so Wotra deɛ adwene ɛyɛ no paa no. no. Kaa bi no atwerɛ akyire kɔ nsu ta ɔsɛ madamfo obi yɛ wa yere bi. Yo, hello. Hello, mmeranteɛ maadwoɛ. Yɛagya o. Ee, ɛnnɛ o, Maame Dibo nie. Maame hwan? Maame Dibo. Ayo, yo ho yɛ. Nyame adom me ho yɛ paa na mo nso mo ho te sɛn? Bɔkɔɔ bɔkɔɔ. Yɛda Nyame ase paa. Yɛda wo ase paa ne w'afutu nsɛm a wode ama yɛn. Mmeranteɛ, aboterɛ deɛ ɛyɛ papapapapa. Mekae sɛ berɛ bi, aboterɛ bi a mannya wɔ nyankyerɛ ne ase na mete hɔ no, ɛkɔfaa ɔhaw ne ka bi brɛɛ yɛ paa ma wokura sɛ na ɔwɔ ayi nkwasɛm bɛsusu ho kyerɛ wo. Ayi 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 mekae mekae mekae. Ɔhaw a ɛde yɛ kɔɔ mu nti aboterɛ deɛ ɛyɛ paa. Yo. Nansa bi wo sɛ tumfo bi no me first a manya na woka sɛ te ka kyerɛ sɛ wote hɔ nom na sɛ obi bɛka biribi nkyerɛ wo a wo tiri mu fa ne ɛhia bɛka kyerɛ wo sɛ wo kuru mprɛ ni a na akɔfa adwendwene bi abrɛ Wahaw wahaw paa wa mɛka nkɛyɛ. Sister bi bɛyɛɛ bi wɔ ha sei sɛ ɔbaa bi te ha ɔwɔ mpena na ɔpɛ ne yere namba na meka kyerɛ sister no sɛ sister ade a woyɛ deɛ ɔhaw bɛbɛ gyae na sister no bra na ɔne ne yere te hɔ no ɔmo te asomdwoeɛ mu wokɔka sɛ woakyerɛ sister yi a wokɔfa problem akɔto ne so paa nti gyae na ɛmmoa wo ɛna metu sister no fo saa ɛna ɔgyaeɛ na ɔkɔɔeɛ nti nipa ɛtɔ asi ɛhwɛ yɛ ho yie paa yɛda wase. Ɛna afutuo nsɛm a de ma yɛ. Yɛso yɛda wo ase paa. Yɛso yɛda wo ase paa. Ɔfrɛfo otwa to ɛna yɛfa no yi. Hello. Hello. Yeah, good evening. Good evening, master. Na biribi abɔkɔ deɛ. Biribi abɔkɔ. Yɛda mo ase ɛne afutuo a mode ɛma yɛn ne abotrɛ a moka yi. Sɛ asɛm a woka yi na nsɛn ara nkyɛe obi ba ma adwuma bɛpa keka. Wɔde kaa no si hɔnom ara na meyɛ sɛ pasa baabi a wɔpake kaa yi dua yi ase yi firi hɔnom obi a yi firi hɔnom na hɔnom yɛ sena hɔnom mmeranteɛ maa yi bu afu so ɔde abufuo na ɛbaeɛ o kikirikiriki na oyii kaa no ɔkɔ nyina ɔkasa nyame ɔmpɛ bɔne baabi a ɔpake kaa no a ne glass hwɛ no na dua bi da soro dua no ada hɔ bɛyɛ 5 years otu ka oyii kaa no firi ne 2 minutes na kaa no yɛ den dua no bɛyɛ den ɛbɛbɔ baabi a glass no da no so maa na ne bu afuo na oni abotire afei de ɔpake kaa no wia no abɔ ɔsoma sɛ Nyankopɔn nhyira wo so wate so ɔho that time no na oni abotire ɔgya kaa no hɔnom kɔɔ ya ka asɛm yɛ dɛn ɛto no nti biribiara ni a yɛmfa abotire nyɛ dɛn esiesie de abotire siesie a ɛbɛwie ama nkunimdie dam ase. Ne so meda wo ase paa. Abusuafoɔ na ɔtwe apa ho sima 2 wɔ Sompa 93.1 asɛmpɛ nipa dwumadie na mo aso gu soɔ no na sɛsie deɛ yɛaba TV no so. Aha, yɛaba TV no so na ɛnɛ ɛnsɛ 2 ɛna ɛda pa so wɔ dwumadie so na ha ano ɔden pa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  ano ɔden. Asomedika no deɛ wɔde asɛm no baeɛ na watena ase na moma yɛne no ɛni nkɔmmɔ ntɛntɛm so paa. Yo, papa nyine yɛ mo akɔ aba. Ɛte sɛn? Nyame adom yɛ. Yo, pakyɛ wode sɛn? Yɛfrɛ me Maame Akua Adomako. Ayo, ɛnu Adomako, wofiri hene? Pakyɛ mefiri ɔfe nso mpɛ ahi. Mpɛ hene. Yo, yɛ wadaworoma mpanyimfoɔ sɛ anwummerɛ yi. Nyame ase, anwummerɛ deɛ ɛnyɛ bɔne. Meware me kunu, ɔno a n'akyi maame. Ei, akyɛ. Meware no mfeɛ 56. 26. Ɔno a n'akyi maame. Yo. Nti meware no, saa mmerɛ na kyerɛ sɛ ɔne Busia kɔ aburokyire, nti wɔkorɔ no kyerɛ sɛ me so me ne no wɔ Nkran, nti wɔfiri aburokyire baeɛ a na kyerɛ sɛ kyampɔn ɛtuu wɔ mu adeɛ so. Oh. Yɛ akyerɛ sɛ agya medi papa akyiri saa wɔde me kɔyɛ afuo ɛhyɛ aseɛ ne nua panyini ne dua tiike no ɛna me ne no kɔtoa so. Maame, asɛm a wokɛn na ɛnkyerɛ sɛ papa no ɛnkyerɛ sɛ ɔware mfeɛ 56 o, ɛnyɛ 26 years, it will be more than that if sɛ yɛtu bu si adeɛ so no koraa no, it's more than 30 years. Na me ne no te Nkran. It's about 40 years. Ah, nti emu wa calculation na amfa ebi a bɛyɛ 56 years. A 56. Meware mfeɛ 56. Me ne ne ba panyini koraa wɔ 50 nano wɔfrɛ aburokyire wa na ɔsɛ ɔwɔ 54 nso. Meda wase. Ɛwɔn sɛ asɛm no sɛ na ɛna esi kɔ no yo, meda ase. 56 years in marriage, ɛɛ mo ayɛ adeɛ o. Mpakyɛw, me ne ne te hɔ a na kyerɛ sɛ agya ofiri Amerika baeɛ ana poma ɛpaa no na kyerɛ sɛ ɔhwe ase ɛkɔyɛ ne sisi surgery na kyerɛ sɛ papa no wantumi ansɔre bio. Oh, kafra. Nti me so agya na metontɔn nneɛma nkakra nkakra wɔ dwom, nti metena ne ho ara kɔsii sɛ Awurade ɛtoo ne nsa frɛ no. Nti da me last mewɔ gyare na ɔbaeɛ ɔsoma akwadaa maa ne berɛ sɛ nana sɛ bra, mankɔ mprɛnsa mankɔ na ɔno ayɛ kakra kakra na ɔbaeɛ na ɔso asoɔden. Mese bra me, wonim ade korɔ ɛyɛ me nso wode aduane no a wonoa no a ɛna ɛhyia wonam sɛ ya dɔkta se didi wie ansa na wɔnom duru. Me so mekɔɔ dwom menya kaa nti makyɛ nti na ɛma me ɛmɛti asɛm no wei na ɔsi gya aduane no bra, nti mekɔ na aduane no ka ho de kɔsii hɔ. Owie na ɔse ɛnɛ sɛ tie bi a mayɛ mmerɛ nti bɔ mmɔdena kɔ ɔfe nso na kɔfem abusua panyini ɛne wo so nkurɔfoɔ 2 bra, mpɛ sɛ mekye wadeɛ. Ɛnam sɛ waka amate ne yɛdidi wie, metra ne nkyɛn odidi wie na memaa me ho so ɔfe nso deɛ ɛyɛ a na mekɔɔyɛ pani ampa a mekɔɛ na mekɔtoo n'abusua panyini mede too n'anim ne nua baako so meka kyerɛɛ no na wɔsɛ o mafa ɔbaa bi wɔ Nkintampɔ. Nti na na ɔbaa no papa ɔyɛ kramoni yɛyi sraha no nti sɛ mankɔ a ɛnyɛ. Nna mesan frɛɛ no fon so na ɔse kɔhunu me maame a mene no tena kɔɔ sukuu, me nua baako mene no tena kɔfa no brɛ ɔno ɔse kyena yɛyɛ me ba wedding nti mebɔɔ no amaneɛ na ɔse nneɛ ne abusua panyini mmra. Afei ampa ara meha no taxi ne abusua panyini kɔeɛ ne m'abusuafoɔ kakra ka ho yɛkɔeɛ na yɛtena aseɛ. Yɛtena aseɛ ara na ɔse nneɛ som a me me yere asom me som pa nti Me so masi dan kakra wɔ So paa so na woyɛ o. Masi dan wɔ fɛn so nti mede kyɛ no. Na mmom mepɛ sɛ wɔtu nsa gu soɔ, ɛno nti wɔde to abusua panin no anim. Mepɛ sɛ wɔtu nsa gu soɔ na mehunu sɛ mede ade no akyɛ no. Ɛna agya yɛne no kɔ agyina. Yɛyɛ a na mese, Agya Yaw, woda ada mu mfeɛ nnan. Sika nni hɔ. Me ara na agya menoa aduane ma wo, sika mma. Nti mesrɛ wo, 10 million na menya. Na ɔse fa bra. Wei koraa waka kɛse na mekaa sɛ ketewa bi na ade bɛba na yɛtu guu soɔ tɔɔ nsa yɛn nyinaa tu guu soɔ na agya yɛbɔɔ mpaeɛ na yɛde guu soɔ. Naawɔtwe mmienu na papa yi de kɔɔ dɔkta a wamma bio. Oh. Nti afei Na hɔ wɔhunu ara sɛ. kɔɔ dɔkta a wamma bio mu no Agya, yɛyɛ ayie wieeɛ na yɛkɔ kenkaa were, na kyerɛ sɛ wɔasan de ahyɛ mu sɛ Finso fie no wɔde ama me. Na owura bi wɔ akyire, Mister Lapaa ne Banahene, wɔn ntoto n'akyi ma no. Nti me nso Nana Finso hene yɛ adeɛ, papa no da fam, obi a ɔbae 50 million na wayi ama no. Nti yɛyɛ ayie no wieɛ saa no, wɔbrɛ me 20 million na meyɛɛ sɛ mekɔda no ase. Ntsi mehyɛɛ da a mekɔdaa ase na papa no a hɔn so rebɛkã banahene ho na wɔayɛ probate no ama me no, papa no so besii m'ekyir. Ntsi medze mbirika saa mebae so ɔaba hɔ kɔ. Ɔbaa hɔ kɔe a, lɔya no a wɔyɛ no ɔdze krataa kɔma no sɛ mammu no, wɔdze wɔakã akyerɛ me sɛ ɔreba, manntwɛn no ntsi probate no wonntumi nnyɛ na ɔdze krataa no kɔmaa lɔya Wiredu. Mekɔpaa no kyɛw a na ɔse daabi wonntumi nnyɛ. Na mese ho. Nti mekɔɛ no lɔya no se ɛyɛ nokorɛ wɔɔyɛ adeɛ no. Nti ne tiatia mu ara sɛ lɔya no awu, ne sɛkɛtiri awu. Nti deɛ na me kunu di n'akyire, maame no so awu na ɔhyɛ firigi mu nti na mentumi nkɔ fie no ho. Nti maame no ba firi Amerika baeɛ, ɔno na ɛdii me kunu adeɛ, ɔbaeɛ na ɔse ante mewɔ Amerika, me wɔfa frɛɛ me sɛ meba a memfa ntena kaa mu na memfa nsafoa no ma wo, nti fie no ɛnie nti kɔ kɔyɛ. Nti kalaagye no soso na yɛnam kitchen hɔ, yɛnam hall hɔ na ɛkɔ kitchen. Nti me kunu yɛeɛ ne sɛ daabi ɔnya ahɔhoɔ a na sɛ woyɛ aduane koraa a pampan no tu ba hɔ. Nti na ɔsi dan no bi wɔ akyire hɔ, wasi abɔ so awie wɔ ne kalaade akyi. Ɛna wɔn tena aseɛ na wɔn se sɛ mese mebɛkyekyɛ hall no mu de ama ha adeɛ a, ɛnneɛ menkɔyɛ saa dan no a papa no asie no a wabɔ soɔ no. Na sɛ obi koraa bɛhan dan fie hɔ a, Wobɛhyia kitchen nti menyɛ ma wɔ mu. Me wura makɔyɛ awie na ne nana no se nɛ kasa nyɛ nom yɛ so da no mewɔ hɔ ara anwummerɛ bɛyɛ nɔnson ɛna ɔbaa me hɔ Kumase yɛ nyaa so ɛhɔ ne ɛteɛ nti ɔbaeɛ na memaa no akonnwa na mebusaa no kwan so na ɔse oh nka ne nana karaagye no nka wɔbɛsrɛ me na wɔde hɔ no akɔyɛ bi aba a wɔde yɛ adeɛ. Nna mese ah Kalaagye no so koraa no mate seɛ sɛ obi akɔkyikyɛ mu o. Nti me so nam sɛ Nana Nsia hyɛ frige mu a ne nua yii daa no baako maa no no a maame no nneɛma gu dan mu hɔ no menhunu sɛ merekɔ daa no ho firi sɛ gye sɛ Kwame firi aburokyire ba na ɔbɛyi ne nneɛma nsa na matumi akɔ fie hɔ. Papa no so nneɛma gu dan mu hɔ nti gye sɛ deɛ ɔdii n'adeɛ no ba na wɔbɛyi papa no nneɛma na wɔyi ne maame deɛ a ansa na matumi akɔ ho nti daa no Kalaagye no yɛsɛ obi akɔkyikyi mu wɔte hɔ a wɔse me anam sɛ sɛ neɛ ɛwɔ adeɛ a na sɛ wobɛsrɛ mede ma na me ne wo mmienu nko atena ha ka a ɛbɛtɔ mmerɛ bi no wobɛka sɛ me na mede maa wo nti memfa ma wo ɛna ɛnneɛ wɔsɔ atɛndidie mu pasaa nti mekɔ Kwame baeɛ a wɔkaa sɛ menkɔyɛ gyaade no mayɛ awie. Sɛ Kwame ne hwan? Kwame yɛ me kunu Deɛ me kunu di n'akyire ba bɛɛma, ɔno na ɛdii me kunu adeɛ. Nti ɔfiri Amerika baeɛ no, ɛna ɔyɛɛ sɛ, ɛda no mame no asi hɔ akyɛ, mfeɛ mmiɛnsa. Ɛna mese, Kwame, nyɛ me na mame no asi hɔ akyɛ, sei wo mmaeɛ. Ɛɛ, wo, ɛyi, me kunu soso yii dan no baako maa wo maame. Wo maame nso yɛ ɔhemaa, yɛ a na nneɛma gu dan mu hɔ. Nti mentumi nkɔbu pono no ani nyiyi wo maame nneɛma. Ɛno nti na ama fie no asi hɔ saa. Ɛna ɔse ɛneɛ sesei deɛ kwan ada hɔ makɔyi nneɛma no nti kɔfa efie no na yɛ gyaade no na fa ma wɔn na nya kwan yɛ hɔɔlo no. Afei mewiei a, Banahene no de pono akɔtoto mu sɛ ɔno na ɛdii kan kɔyɛeɛ, enti wɔmma menyɛ. Nti afei na ɛkyere m'adwene na mede kɔɔ police station, nti mekɔeɛ no wɔyɛɛ sɛ menkɔfa lɔya. Afei mekyere m'adwene a, me nso menuu dada na mmom menyi me ho adi nkyerɛ wo gye sɛ ɛyɛ kakra. Ɛna mese dabi neɛ mede asɛm no bɛba abɛda wo nan so so moaboa me. Ɛno kyerɛ sɛ menante seɛ no no. Yoo, na kyerɛ sɛ Wo kunu fie a owu de gyaa wo no, asase a ɛda soɔ no na ɛho aba asɛm. Wɔde anim no maa abusua. Wɔka kyerɛɛ me sɛ, Ante, wo ne me atena ase akyɛ. Kehia sɛ mede anim no ma wo. Nanso so no, me wɔfanom na ɛhwɛɛ me. Enti ehia sɛ mema abusua no bi. Enti mede anim no ma Nana Akwasi. Mede anim no ama Nana Akwasi. Nana, Nana Akwasi yɛ hwan? Nana Ne Akwasi wɔfa yɛ me ase kunu anaa? nana. Yoo. Wɔn wɔwɔ abrokyire. Yoo. Mede hɔ no ama Nana Akwasi. And makyekyɛ. Wɔwɔ fie baako wɔ Mɛkuro kakraka. Ɛno nso wɔde ama abusuafoɔ no. Ɛna Abanahene yi so, wo so wama afie ama wasi. Me kunu koraa na ɛboaa wo maa wosiiɛ. Nti mepɛ sɛ wonya w'ahotɔ nti, nti wo fa deɛ masie, boys quarters no. Ahaa, dan no deɛ fa. Ahaa, fa. Na memfa animu nso mma Nana Akwasi na wɔnsi m'abusua. Nti wɔwieɛ na mese ah, na Wɔlu, me ne wo akɔyɛ tiiki sei. Wontwa bi ma me na ɔse me nananom nsaase na mese ah woasisi me woabu me kwasea. Me mekɔ afuo mu a na wowo to da me na me so me ne apaafoɔ ɛɛyɛ adwuma ne sɛ wotwa teak no ma me a asaase no deɛ metwa wie a asaase no da hɔ na ɔse daabi ɔmpɛ sɛ nipa bɛkeka ho nsɛm ne nua panyini na ɛdii ka akɔyɛɛyɛ ne nua panyini no antwa bi ama ne yerenom nti sɛ ɔkɔtwa bi ma no a Ɛde asɛm bɛba nti wɔn deɛ wɔpɛ sɛ me ho tɔ me nti deɛ wɔde ama me no a memfa. Ɔho nti afei meyɛ wie yɛ abanahene no akɔtoto mu sɛ seesei wɔmpene. Ɔno nso yɛ me kunu nana ba a ɛna ne ba ne banahene no. Maame, problem bɛn na wo face seesei a? Seesei problem a me face ne sɛ wɔfa me ho sika nyinaa asa. Mekɔyɛɛ daa no menim sɛ mede reyɛ ama ha na manya bi atotɔ biribi adi. Ɔno nso watom. Ahaa yoo, kyerɛ sɛ ɛnyɛ Plot a ɛda anim no na ade ho asɛm Daabi, baeɛ. daabi, daabi, sɛ neɛ plot no deɛ ɔde, wama mate aseɛ sɛ ɔde ama ne nana. Ayo. Na. Nti na kyerɛ sɛ ɛda no yɛ a wode wo sika yɛeɛ a anka ade bɛmema hae no, yɛatoto mu. Ma me kunu na ɛsiiɛ abɔ so. Na ɛno ɔnwiae. Nka wɔreyɛ ama ne ayi, ne nua ba baako te fie hɔ, watena hɔ akyɛ. Nti nka wɔreyɛ ama no ayi no akɔ hɔ. Ɛna kyerɛ sɛ wabɔ so, wanwie na ɔde wuiɛ. Ɛno na Banahene no akɔ wura mu ayɛ de na maa yɛkɔbubuu no. Ɛno no na ɔse ɔno na ɛdii ka kɔyɛeɛ ɛna me makɔbubu no. Nti wɔmpene. Wo so wo dini nim, wo dini a ɛbaa mu ne sɛ wɔse hwɛ n'akyi, toto n'akyiri yie ma no. Fie no deɛ wo din no wɔ were no mu sɛ Wo na ɔde maa wo. Pakyɛw, werɛ no wɔ ha. Ok, mpanimfoɔ werɛ no, me nana kaa sɛ werɛ no, mokɔɔ mu no, werɛ no kasa sɛn? Aha, momma yɛnhwɛ. Ok, abusuafoɔ momma yɛntwɛn ha kakra na yɛnkɔgye adwatɔndeɛ. Yɛkɔba a, yɛbɛtoa so. Asɛm a Will aka deɛ, ka anidane biara nim. Ɛɛɛ me lawyer watu me fo, wɔse mmeranteɛ hene, will a ɛyɛ genuine ɛkasa wie a don't waste your time. Da sɔ. Gye sɛ will a ɛnyɛ genuine. Masa, ɛɛ PK yɛnkɔtɔ yɛnkɔtɔn adeɛ mmra. 21st Clinic se ɛba sciatica, sciatica no wahu, ɛfiri wo sisi mu kɔ no ara, wo to ase hɔ no ntini no ara fa wo srem ɛkɔsi wo nan ase hɔ no, ɛmu bɛtumi atutu ama wo ankasa wogye wo ho baabi a ɛnyɛ. Enti 21st Clinic wɔn na ɛyɛ sciatica expert ɛwɔ Ghana ha. Wɔn de abibiduro. So wahu? Abibiduro ankasa na ɛbɛsa wo yare no. Wɔasan de machine aka ho. Yɛde abibiduro ka ho na yɛasan de wo ato machine so. Yɛasan yɛ wo massage bi. Yɛwie a herbal treatment yi, yɛde awɔ no ama wo. Ɛyɛ sciatica. 21st Clinic na ɛyɛ expert a wɔtu aseɛ. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Wɔ Ɔboase, wobɛhu 21st Clinic wɔ Ɔboase Council Quarters wɔ Ɔboase Court Junction hɔ ara. Ɛna Kumasi nso, Ahwia, woduru Sahwi nso a, wɔn na nie. Dwabo so, wɔn wɔ hɔ. Sunyani ne Wenchi ne baabia Nkoranza frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Chale, it's drive time today again, and our callers are telling us how they feel about Club Call in on our number and describe. describe the taste of crisp and refreshing club beer. We have a caller on the line. Hello, caller. Charlie, I dey I dey drink beer, o, but but this club beer, chale, I I I wan describe am. You dey swallow, ah, chale. So okay, the the taste no e dey like, the taste no how how the taste dey the taste dey like, chale, taste dey. Charlie, you talk all. Taste me deep. Some tastes are simply indescribable. With premium ingredients and master craftsmanship, the taste of club beer is beyond mere words. Charlie, grab a bottle of club beer for just 7 Ghana cedis and tell us how it tastes using the hashtag TasteMeInDeep on all social media platforms. Drink responsibly, not for sale to persons under 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is Okay. Abusuafoɔ yɛakɔtɔ adeɛ aba yɛtoa dwumadie no so yɛpɛ sɛ nneɛma ani ani da hɔ kama ɛɛ maame yi asase a ɛda ne efie a ne kunu de kyɛɛ no n'anim no deɛ ne kunu maa no te aseɛ sɛ wɔde ama ne nana baako a ɔwɔ aburokyire nti maame yi ɛnyɛ ne ho asɛm na ɔreka mmom efie a ne kunu bɔɔ kaseɛ de kyɛɛ no yɛ a ɔfrɛ abusua panyin otu nsa 10 million guu so uh, verbally ka wɔde ama no na no koraa na ɔde ka anka ɔde ama no yɛtu nsa gu so no but asan ba will no mu sɛ efie no wɔde ama no yere yi na efie no garage no a ɛm sɛ ɛyɛ garage a yɛte ɛte firi dan no ho no bia nyɛ garage a ɛhyɛ efie no mu no bia ɛna wɔn ɛgyegye no wɔ ho maame nyɛ saa ok efie no ankasa a okunu bɔɔ so a wɔanwie no deɛ obi amfa ne nsa maa hɔ. Wabɔ so ayi no ɛyi deɛ odi ka si yɛ no wɔsi fie no ara na osi garage no nti ɛkɔ a na no wɔ park ne kaa na garage n'akyi ɛna kyerɛ sɛ wɔyɛ kitchen ɛne ɛda baako ama ne nua ne ba no ɔte fie hɔ no sɛ wɔnkɔ mu na kyerɛ sɛ yɛmfa. Wo kunu wuiɛ no kɔɔtofoɔ bɛkenkan will no. Na mepaakyɛw yɛkɔ kɛseɛ mu na kenkan yɛ. Abusua bi tiaa mu. Ah abusuafo daabi obiara ntia mu. Obiara ntia will no Wɔn mu. hyɛ 21 days so obiara wɔ asɛm a wɔmɛka. Obiara Obiara nso ankɔka. ankɔka hwee. Na kyerɛ sɛ will no mu nsɛm no ɛno na ɛsɛ efolo na wonya wo kyɛfa ɛwɔ efie no mu nyɛ saa Paakyɛw saa. asase no so okay moma yɛntie abusua panyini ɔdanseni a ɔwɔ asɛm no mu bɛma ah yo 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 moma yɛntie bɛma no mu asɛm yo hello master. Hello, good evening. Good evening boss ɛte sɛn. Nyankopɔn adom wo mpaebɔ a mobɔ ma yɛn. Yo. Ne mo adwuma pa. Yo, wadaroma wo nana a wanya ne baabi korɔ eh, ne fie a wɔde gyaa ne yere yɛ a will no kasaa sɛ wɔde fie no ama ne yere no eh, wɔse garage ne kitchen bi a eh, ɛwɔ hɔnom no ɛsɛ sɛ abusua no gyegye no titiriw wo ankasa na eh, wadaroma yɛpɛ mu nokorɛ atie ɛte sɛn? Yoo, mpanyinfoɔ yɛda mo ase. Nyame nhyira mo. Yo. Mo na moaboa ma ɔman no. Nneɛma obi sisi obi a ne yɛayɛ. Ne nyinaa yɛ adesua na yɛn nyinaa yɛsua, nyɛ abufuo Yo. ɛna yɛyɛ. Ɛyɛ adesua. Obi nso toa no nso de asua adeɛ. Yo. Yes, nti ɛyɛ anigye sɛ ɛnɛ sɛ ka meba hɔ. Nso metu kwan, meba Ɛnyɛ ma hwee, me ɛnyɛ ama hwee. no. Yɛda wo Momfa ase. nkyɛ me. Why? Okay. Yɛda wo ase. Yo. Oh, deɛ teɛ ne sɛ ɛnte saa. Will no papa no ɔyɛ adeɛ. Wayɛ will no, wɔyɛ will no na menim mu bi. Papa no ɔkɔ baabi a me na na medi n'akyi. Baabiara ne biribiara me na menim mu. Ɔwuiɛ koraa ne dan a ɛwɔ de kyɛm so bɔ ɛpae nyinaa me na mekɔbɔɔ so de kyɛɛ ɛyi ɛwi na asa akɔdi maame no hɔ wɔ ɛyi de kyɛm so hɔ. Ɛka no nyinaa bɛyɛ me ka. Papa no ɔyɛ adeɛ. Na ɛnni papa no wei no ɔde me din baabi sɛ me na menkyɛ. Menim saa papa. Na deɛ ɛteɛ nie, Wayne no wɔkyerɛɛ sɛ four bedrooms ɛne ne hall ɛmmɛyɛ maame no dea, wɔne ne mma, ɛna animu plot no ɛmbɛyɛ abusua no dea, na Nana Akwasi nsi mfa ma abusua no. Ɛno na ɛwɔ will no mu. Four bedroom ɛne ne hall. Wanka sɛ ɛɛ garage a chamber hall ka ho. Ɛ, ɛna ɛka ho. Na deɛ ɛteɛ nie, papa no te ase no, na me na na mesom no. Maame no di adanseɛ, ɛna ɔkɔ fie nso wɔn nyinaa wɔn nyinaa di adanseɛ. Na abaapa no saa tam atam ne sitam ne yɛtwa kookoo to gu. Enti yɛabusua kookoo ɛwɔ Kyebi. Asɛm a meka Kyebifoɔ tie a wɔmmɛte. Enti papa no yɛɛ n'adwene sɛ ɔno nso bɛtwa ne kookoo no ato abusua no deɛ no agu ama yɛadua no foforɔ. Enti me nso so wɔde me tena akonnwa so sɛ gyaasehene. Enti menkɔ na menkɔtena Kyebi hɔ na menkɔhwɛ ne kookoo no abusua kookoo no yɛnnua. Enti me nso so mehunu sɛ, te sɛ meyɛ aberanteɛ a, ɛɛ mekɔyɛ abusua agyapadeɛ no, menya problem wɔ ɛyi, ɛfiri matra kurom a mɛsua nsaano adwuma. Enti saa deɛ me ne me nana no nso tena ase yɛ plan sɛ saa deɛ a, menkɔ nkɔtena Kyebi hɔ no nko ara, village hɔ, aberɛ a mekuta nsaano adwuma. Ɛba saa nso so na ɛbɛduru da bi no abusua nso sɔre a, ɛɛ me nso so mayɛ adwuma agu. Enti saa deɛ a, wɔma menyɛ biribi wɔ ɔfe nsoɔ. Enti weekend biara no na mekɔ. Ɛɛ, sɛ Thursday asɛ ayi Friday no makeka maame bi a yɛsrɛ ante aboro ne yɛahwɛ so ne ayɛ kookoo no. Enti me nso so mekaa saa asɛm no too Nana no anim no, ɔno nso so hui sɛ deɛ me nso meka no ɛyɛ, sɛ tam biara me nso meyɛ sika kakra to me bɔtɔ mu. Enti ɔno no kaa sɛ deɛ bɛn na wɔyɛ ma me? Ɛna mekaa sɛ saa deɛ a mɛtena ayi, ɛma mɛtena afei nso fie hɔ na tam biara mempɛ store bi na menyɛ. Enti meyɛ store no firi Monday to ayi Thursday no a, na aka matom na mekɔ Kyegua nso akɔboa wɔn saa Friday to Sunday saa aba nti meba no mabɛnya biribi nso so ayɛ dɛn ayɛ sɛ makɔhyɛ akura no ase saa ne deɛ ɛmmoa ɛna wɔse oo ɛno nso so yɛ paa ɛna wɔse na mese saa deɛ a yɛnyɛ store wɔ efie no anim hɔ ɛna wɔse ɔnni sika saa mmere yi nti sɛ yɛka sɛ yɛyɛ store no a ɛmmoa nti na mese saa deɛ ɔma menyɛ container me so meyɛ welder nti ɔma menyɛ container na memfa mesi efie no anim hɔ na yɛnyɛ. Nti wɔ mekaeɛ no, Nyame adom, papa no, ɛhɔ ara na adeɛ kyeɛ na ɔfrɛ me office na ɔyii 5 million ɛna ɔde maa me, ɛna mekɔ startee container a meyɛeɛ na mede sii car so wɔ Kumasi ɛna mede kɔsii fie no anim. Container no si hɔ seesei a mekasa yi, ɛna sɛ yɛyɛ ahoboa a mɛtumi ayɛ biribi a mɛtumi de akɔ Kyedi hɔ. Nti hɔ na ɔyɛɛ n'adwene sɛ efie no a ɛwɔ hɔ no ɛyɛ four bedrooms, ɛɛ dan no so mu nyinaa dam. Na meba a, ɛbɛyɛ dɛn na manya baabi ayɛ dɛn ada? Enti ɛba saa nso so a, na seesei a maame no a ɔte fie hɔ no, ɔne ne mma no, ɔhemmaa no dan no na ɔba a wɔda mu, onuabaa no dan no na ɔba a wɔda mu. Enti saa de yɛnyɛ planning na yɛnsi ɛdan ebi nhyɛ nkyɛn na me meba a menyisu saa ɛhɔ no na me menkɔ ɛdan no yɛde ama maame no a ɛyɛ four bedroom so no ɛnɛ yɛba no abusua no fɛs ne yɛsoɛ no me menkɔ hɔ bi na me menkɔhyɛ hɔ na me mentumi mfiri hɔ na mentumi nkɔkyɛ bi hɔ ɛne yɛ plane nti ne yɛ plane adeɛ a me nso so mɛtumi akɔkyɛ bi hɔ. Eti papa no startee sɛ ɔpɛ sika twa blocks. Eti me nso so meyɛ welder, me nso meyɛ sika na me nso meboa bi saa. Ɛna Nyame adom yɛyɛɛ dan no bɔɔ soɔ. Eti dan no yɛ, eti dan no koraa me na meyɛɛ plan no. Meyɛ dan no tenteentene sɛ garage sɛ meyɛ welder no nnadeɛ ɛwa ɛyɛ 20 feet 17 feet. Sɛdeɛ yɛde dadeɛ wura mu a ɛnyɛ garage paa, ɛyɛ store room. Sɛdeɛ car ayi dadeɛ no bɛtumi ayɛ dɛn agu mu. Eti papa no yɛyɛɛ plan na mede two bedroom hyɛɛ mu sɛ ayɛ sɛ chamber hall sɛdeɛ me mma use no. Enti sɛ metɔn dadeɛ no parts ne rod no a, na mede pipes no nso agugu dan no mu. Nti obi ba na ɔpɛ pipe a, na makɔ fie hɔ na makɔyi de ama no. Enti me nso me plan a me nso so me ne papa no yɛeɛ a papa no boaa me nso mede sika bɛwuraa mu. Enti papa no wuiɛ no, adeɛ no koraa no anyɛ adwuma nti pa kokoo no koraa starte sɛ ɛrekɔ so no, na Ante Aboro no reyɛ adwuma no paa. Enti na mahu sɛ ah, Ante Aboro no reyɛ adwuma no paa deɛ a, sɛdeɛ ɔno nso so yɛ papa no ba na ɛyɛ adwuma. Ɛba saa nso so a, saa ama m'adwene sɛ asɛ sikasɛm no akɔkɔtwintwa n'anan mu. Enti adeɛ no yɛyɛeɛ no ama chance no saa na mempɛ sɛ mɛsan akɔyɛ kokoo adwuma no bio. Ɛna adeɛ no si hɔ, container no si hɔ. Enti hɔ na mede maa me nua baa sɛ ɔnkɔ container no mu. Ɛna dan no mu nso meyeyɛɛ nneɛma kakrakra wɔ mu. Ɛna Nyame adom, papa no san maa me asase wɔ baabi foforɔ. Ɛna me startee sɛ meyɛ adwuma. Enti na papa no dan no a wɔde ɛwɔ maame no reka sɛ yɛde bɛhɔ kɛ kitchen no, sɛ adansifoɔ awura dan no mu sesei ne yɛbie mu a, wohu sɛ ɛnyɛ kitchen, ɛyɛ chamber hall. Enti sɛ adansedie bɛtumi aba ma moahunu sɛ ɛyɛ nokorɛ no, yɛnkɔbue dan no na wɔnhu sɛ sɛ dan no ɛyɛ kitchen dan a, wɔbɛhu. Ɛyɛ kyebɛn hall. Yɛyɛ kyebɛn hɔ na yɛde store room no dwa sɛdeɛ wobɛtumi ada wodi nkonnwa bɛsi sɛ wobɛtumi ada dan mu nso so wɔ ha. Na veranda nso so wɔ anim, ɛna ayi no nso so wɔ hɔ. Enti plan no deɛ, me ara koraa na me design plan no sɛdeɛ mɛtumi de me nnadeɛ de awura mu. Enti papa no mma baabi no na ama ɛsaa wɔ deɛ mpira hɔ na meyɛ project no na memma m'ani nkɔ. Enti awerɛhoɔ so a Sɛ bio me ne me starte sɛ yɛ adwuma a wɔnya a menya sika kakra wɔ na me na metɔ ayɔnkorɔ so na mede akɔgu ɛdan no mu. Eti wobu sɛ fie wofoɔ nyinaa nkora a wɔwɔ fie hɔ, me mekɔ a wɔn susu me mu ne yɛyɛ adwuma no. Eti me de iron rods nneɛma nyinaa gum. Eti papa no wuiɛ no, wɔkae will sɛ will no ɛyɛ four bedrooms yɛmfa ma maame no. Me nso so mewɔ mu bi a yɛde wei. Abusuani bia nkɔ will no ho. Abusuani bia nkɔ will no ho. Four bedroom. Hello, na agya asehene. Na agya asehene. Papa. Uh, Nana Wadaroma, mema wo nkasa pii. Asɛm no, we are following the will. Will no na yɛ follow. Will no sesɛn. And that's all. Will, will no se. Four bedrooms. Ɛne ne hall. Antakua ɛne ne mabea. Yɛanka sɛ ɛyi store room ɛne chamber hall. Antakua ne ne dea. Aha, saa store, sa, nana mpakyɛw, saa store room no, will no state biribi fa ho. Will no ka biribi fa ho. Will no anka biribi amfa ho. Eti will no anka biribi amfa ho. Na me nso so ɛna medidi wɔ saa dan no mu a me nneɛma start gu. Na papa no kyerɛ sɛ na me na me use saa dan no. Eti sɛ will no ama mu a me nso meyɛ papa no de hye a, me nso mesom papa no. Na me nso so papa no yɛ a me nso mebɔ ɔka wɔ dan no ho no a, ama mu sɛ yɛmfa fie no nyinaa ma maame no. Na me nso so Okay, meda dan no mu. okay. Na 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 agya asehene. Papa. Ah, wadaro a wote akonnwa so ewu ne amammerɛ ne amanneɛ biara. Yes. Ma me nsere misa wo sɛ saa garage no a wo se ɛno ɛsɛ sɛ bɛdi wo hɔ no, ɛwɔ plot no a maame no da no si soɔ no so? Ɛsi asase nyinaa so, ɛnhyɛ dan no mu. Ɛnhyɛ mu, ɛno ate ne ho nam kyerɛ sɛ. Ɛno ate ne Is ho. it on the same plot? Ɛwɔ plot korɔ no ara so? Plot korɔ no ara so. Aha, meda ase. Yes. Ɛno ara na mpɛ sɛ mehunu. Ɛwɔ plot korɔ no ara so. Mmom, wei ne state wei ne state Container no nso si plot korɔ no ara so. Mate, container no deɛ sɛ ofiri baabi na ɛbaeɛ, na garage no deɛ osi asase no so. Na wei na mention sɛ garage no yɛmfa ma obi foforɔ. Yɛama will mu biribiara. Ɛna deɛ ɛtɔ so biom, deɛ ɛma me nso meyɛ ayi ne sɛ, papa no, ne gyapadeɛ nyɛ ne nyinaa na ɛbaa will mu. Ne cars mmienu amma will mu. Ɛno cars no hwan na ɛfaeɛ? Ne cars na ne nananom no na ɛwisuo. Enti cars four no, mmienu baa will mu, mmienu amma will mu. Nti maame no de too m'anim sɛ, ka menkɔgye car no mfa mmra. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, adeɛ a amma will mu no, na ɛyɛ ɔno nso so dehyeɛ. Ɛna saa adehyeɛfoɔ no nyinaa nso som papa no. Enti sɛ me mekɔ na mekɔyi m'anim na mekɔgye saa adeɛ no deɛ a, ɛbɛyɛ nwanwa, ɛbɛyɛ ayi. Ɛfiri sɛ papa no ne tie, tie ha no, papa no ne kootu nyinaa na ne mpaboa baa wii no mu. Adɛn nti na ne kaa ɛne ɛde cars mmienu ama ne saa store room ayi no, store room no ne Timel ama no, na yɛtumi kɔgye kaa no firi obi nsam? Enti obiara a ɔresu ne deɛ no, obiara nsu ne deɛ. Na deɛ yɛatwerɛ no wii no mu nso so no, obiara nsu ne deɛ sɛ manso biara ma. Pakyɛ, hwan na ɛkɔgyee kaa no? Kaa no deɛ, maame ka sɛ me na menkɔgyeɛ. Ɛna me mekyerɛ sɛ kaa no menkɔ nkɔgye, ɛfiri sɛ wɔn nso so yɛ dehyeɛ, ɛyɛ papa no abusua. Enti sɛ wɔyɛ papa no abusua na wɔn nso yusu papa no adeɛ na ama wii no ma, wɔntumi nkɔ nkɔgye. Ɛfiri sɛ sɛ nka na wɔpɛ sɛ. Nana mate, mate mepaakyɛw, wadaworoma, PNDC law 111, interstate mmara no, wɔka nneɛma bi pefee sɛ wote wei, Sɛ Nyame mfa saa mma wo dan to hɔ a, w'agyapadeɛ yɛ wo yere ne wo mma dea. Interstate mmara no saa na ɛka o. Sɛ wɔyɛ will o, wɔanyɛ will o, n'agyapadeɛ yɛ ne yere ne ne mma dea. Ɛɛ sesei wei a wose papa no se fa yi, sɛ wonni hɔ a, ɛyɛ wo mma dea anaa? Ɛyɛ wo yere dea anaa? Anaa ɛyɛ abusua dea? Papa no, wanyɛ will biara ankyerɛ no saa. Enti papa no nso, n'agyapadeɛ a ɔnim no na ɔde baa will mu. Ae, ɛna mese sɛ, sɛ, sese Nana, sɛ wonni hɔ a, ɛdan yi a woka sɛ ɛsɛ sɛ wofa yi, sɛ wonni hɔ a, ɛbɛkɔ wo yere ne wo mma hɔ anaa? Mepɛ sɛ oyi ano ma me saa. Dabi, ɛntumi nkɔ me yere ne me mma hɔ. Na ɛyɛ hwan dea? Papa no, Tie, efisɛ menya wo di a, te sɛ me na mididi, efisɛ miwu, na sɛ maame no bɛfa oo, sɛ m'abusua no nso na bɛkɔ ho oo, ɛnyɛ m'asɛm, efisɛ ɛno de mayi so me sika ayi so ayɛ m'agya ayi. Will no will no statii sɛ fa saa ɛda no didi anaa? Will no anteki deɛ, ɛnso no papa no kyerɛ sɛ me mede me na mewɔ mu a medidi. Na meyɛ, ɛna sɛ will no nso kyerɛɛ mu sɛ four bedroom, enti dan no will no nso kyerɛ sɛ sɛ agyapadeɛ no boro so four bedroom a, ɛno nso nyɛ maame no dea. Enti na Sa, will no sa, nso so will no kaa sɛ agyapadeɛ a ɛboro four bedrooms no, ɛnyɛ maame no dea. Yes, wei ne kyerɛ sɛ, sɛ wo yɛkaa will no, ɛna yɛkɔhwɛɛ dan no, ɛna dan no nso boro four bedroom a, Ɛ na ehu sɛ wee no na papa no yɛɛ no nso so no, ɛnyɛ right. Yɛn nso yɛkɔhwɛɛ wee no no nso so no mu no, four bedroom ampa, four bedroom nso wɔ mu. Wo mma no nso so akɔ efie hɔ akɔhwɛ sɛ four bedroom ɛna yɛsɛ mfa ma maame no. Deɛ bɛn nti na papa no nana nso som no a papa no wuiɛ ne nnawɔtwe da, me nso mabɔ ka na meyɛ papa no ayie, me nso mabɔ ka som papa no bi na ɔno nso medidi n'agyapadeɛ mu na wo nso so so wo deɛ. Okay, Me nso nana meyɛ na kyerɛ deɛ. sɛ Metie w'asɛm no yie a, na kyerɛ sɛ papa no te aseɛ no, ɛda no na na wode didie, enti wawu a, ɛbaa will mu o amma will mu o, ɛyɛ wo dea. Yes, enti me wu a, mentumi mfa ma me yere ne me Na mma, kyerɛ sɛ, madidi mu awie. mɛba, na kyerɛ sɛ wo wo nana no na ɔde kyɛɛ wo anaa wo ara wo force na ade afa saa agyapadeɛ no? Ɛnyɛ ɔno na ɛde kyɛɛ meɛ, ɛnso ɔte ase no, wɔn a wɔwɔ fie hɔ nyinaa yɛ m'adansefoɔ sɛ ɛyɛ me na meyɛeɛ, me ne papa no ne maame kwae de yɛeɛ. Me mentumi Yo. mfa me pɛ mmɛtena radio station hɔ. Meda ase. Nana, Ɛnti sɛ maame, wɔma me ma, kwan. Nana mpakyɛw, maame no se Yo. ɛɛ wobɛbɔ no amanneɛ sɛ wopɛ sɛ daa no ɛɛ wofa ma wampene so amma wo. Meda ase, meda ase paa. Maame no, deɛ ɛteɛ ne sɛ, ne yɛn nyinaa yɛkɔ a, Yɛte efie hɔ, but ɛdan no yɛde ama maame no. Eti sɛ efie a na yɛkaa wei no yɛsɛ fie no yɛmfa abusua no nyinaa ba a, yɛfiri kyɛ bi ba a yɛbɛ hɔ na yɛbɛsoɛ so sɛ ntoma, ɛyɛ biribiara. Seesei yɛakaa wei no sɛ yɛmfa fie no ma maame no. Ɛyɛ mmara sɛ ɛsɛ yɛgya dan no ma maame no na obiara ne no nkɔte. Nti deɛ yɛkɔyɛɛ ne sɛ, sɛ dan na mewiee, eti sɛ meba a na mekɔda efie no mu no, seesei deɛ yɛde wei no ade sɛ four bedroom maame no dea. Enti mentumi nsan nkɔ ɛdan no mu bio. Enti deɛ meyɛɛ ne sɛ saa deɛ a, memma m'ani nkɔ baabi a mede no sɛ meba a, menya baabi asoɛ. Ɛna me startee sɛ ɛdan no anim hɔ mesiesie hɔ kakra. Ɛna maame no somaa no ɛyɛ onua ba no ɔkɔgugu efie na meyɛɛ ne nyinaa. Ɛna mekɔ repɔtoeɛ. Enti mekɔ repɔtoeɛ no, ɛna mea me sɛ daabi na wɔn sɛ na me ne maame no akasa. Na wɔn sɛ wɔn sɛ menkɔ maame no hɔ. Ɛna mekɔɔ maame no, mekɔɔ maame no hɔ mede too n'anim a, ɛna maame no startee sɛ ɔdidi m'atɛm. Hwan na ma wo kwan na me kunu me ne no abrɛ? Ɛna me sɛ oh. Sɛ wo ne wo kunu abrɛ deɛ, me nso so me ne no abrɛ, efisɛ me nso mede hyeɛ no no, efisɛ ɔwuiɛ no, me na megyinaa hɔ ne nnawɔtwe biara, ne ba biara amfa sika amma, ne ba biara amfa ayi amma, me na mekɔgyee bosea yɛɛ me dehyeɛ, nyɛ yie. Enti sɛ ka ba deɛ a, ɛno deɛ memfa. Ne dan no so paeɛ no, ɛbɛ bi ammɔ so, me na mebɔɔ soɔ. Mewie no mesrɛɛ abusua sɛ, ka no mabɔ ka 130 million mebɔɔ dan no so. Abusua yɛ adeɛ pɛ ɛmu 80 million de maa me. Sika a yɛka nyinaa no, yɛamfa amma me bɛpem nnɛ. Maame Okay. ntumi mfrɛ mbisa no sɛ ɛnyɛ na adɛn nti na ɛdan no sɛ wonim sɛ nana deɛ menka ho na motumi twe fon de kɔto abusuapanyin anim na motumi ma mekɔyɛ ɛdade kyɛm so dan bɔɔ so na hunu sɛ papa no ne bibi wɔ me mu ɛti na meyɛ saa adeɛ no ɛti papa no ayie momusa fei nso ɛnyinaa sɛ me na meyɛ papa no ayie na wɔtwe da me na mekɔpɛ abusua ɔbɛbi amfa sika ama ama mamfa nyɛ ayi obi ayi n'ani ɛdan so pa ɛso paeɛ bisa sɛ ɔwɔ ba wɔ aburokyɛ ɔde sika ma meyɛ de bɔɔ dan no so a Nti na mebɔɔ dan no so de maa wɔn. Enti ɔmaa no ɔnyaeɛ na ɔsi hɔ no. Meda ase, meda ase Nana. Wo deɛ menha wo kasa pii, akyire wobɛte me nka why? Me wura meda ase. Yo, Nyame nhyira wo. Ɔnhyira wo so. Meda ase sɛ wode anidi ama me. Eh, abadwafoɔ ne atiefoɔ, bɛrima yi deɛ wɔreka ne sɛ ɛda no a ɔpɛ sɛ ɔfa no, ɛnyɛ will no na ɛsɛ ɔmfa, na mmom Wabrɛ papa no ho. Wa, wa, n'ayie no, ɔbɔɔ ho ka. Ɔno ara na ɛyɛɛ n'ayie, ɛyɛɛ biribiara. Nti, ɛɛ, papa no awu a, ɔno nso wɔfa, mese wɔ ase banfɔɔse. Wɔfa no banfɔɔse, na ɔno nso wɔde ate ne berɛ ɛne ne ka, ɛka. Ɛfiri sɛ, ɛdan no so pae no, ɔno na ɔbɔɔ soɔ. Papa no wuiɛ no, Ne mma biara amfa sika amma, ɔna ɔkɔgyee bosea yɛɛ no ayie. Enti mebɔ no tɔfa sɛ wɔse papa no wabrɛ ne ho, ɔte aseɛ. Ɔwuiɛ nso so ɔbrɛe. Enti wɔn nso wɔfa saa adeɛ no de ate ne berɛ ne ne ka. Mpanimfoɔ, nyɛ saa na wɔkyerɛ yi. Saa na ɔpa kyerɛ. Hmm. Over to you. Katakyɛ. Ah, oh, yɛgyaa no, maame. Wobɛtumi. Aha. Wɔbɛsrɛ me sɛ wɔpam kyɛw ka hɔ no wɔpa ayɛ adeɛ na nka mehyia amagye. Yɛ a meka kyerɛɛ no sɛ ɛhɔ no koraa obi akɔtutu nti mennim nipa korɔ no maame akɔbubu no. Yɛ a wɔkaa so wɔnoa a, mekaa sɛ ei nneɛ me ne wo mmienu nko atena ha ka a. Ɛbɛtɔ mmere bi wobɛka sɛ wo dea nti me ne wo mmienu koraa ntena ha nka. Wɔka kyerɛɛ me sɛ mɛkyinkyim ne wɔfa agye ne nsam agyapadeɛ nyinaa na wɔmfa mma me. Na wɔmfa hɔ no mma me. Metwe mu tan a wɔmfa mma me, wɔne me bɛtwe manso na ne lɔya koraa yɛ ready. Ɛnam sɛ ɔno deɛ boro ahiafoɔ nti ɔno deɛ ɔmmɛbɔ me nko. Yɛ a wɔdidii m'atɛm a Kofi tire bɛtoo no ɔka kyerɛɛ sɛ hɛ Maame yi hwɛ ahwɛ wo nana ɛna wabɛgyina ha anwummerɛ nnɔnwɔtwe saa ɛredidi maame yi atɛm no. Wɔbɛgye adi sɛ saa papa no apiapia no sɛ wɔnkɔ na deɛ wɔyɛ Maame no. yɛ sɛ woreka kyerɛ, sɛ woannya no ammisa no koraa, woreka kyerɛ badwafoɔ sɛ wɔde bɛto w'anim sɛ ɔpɛ sɛ ɔuse saa facility no. Wɔno Saa koraa berɛ koraa asɛm na no mu ɔno no ara koraa, akyekyɛ mu awie. sɛ wotiee koraa asɛm no koraa, ɔno koraa de ɛkan ne mu. Oh, sɛ ɔno wakyerɛ sɛ legally mmara mu no, Ɛnyɛ sɛ bi, ɔn sɛ PNDC law 111 no, wanka sɛ. Wɔfa were no da hɔ mfa ma panin nka ha. Whoever finds loan for the funeral no, yɛma no agyapadeɛ no bi. Sɛ wobɛyɛ, wokɔ akɔgye bosea, ɔn, mmara no ɛkasa straight. So aho? Enti sɛ. Sɛbi ɛnyɛ ado a wo wɔfa wu anaa wo nana wu na wo kɔpɛ bosea bɛyɛ yie, ɛka ba a sɛ yɛkyɛ ma abusua no na obiara atua ne deɛ. Nti ɛno deɛ saa ara na yɛyɛ no. Nti nana no mmom deɛ ɔno deɛ ɔgyina soɔ ne sɛ wabrɛ papa no ho. Aah ɛda no so paa ɔno ɔbɔɔ soɔ. Na ɛnyɛ wei na ɛso paa yi o. Yɛn nyaa so deɛ na ɔde maa ne mma no. Na me ne no te yɛn nyaa so. Na yɛn nyaa so deɛ no, papa no wuiɛ na ɔhyɛ fridge mu no, Deɛ akonsa. deɛ wɔde ama wei deɛ ɛso ampa. Aha, nyɛ Ɛso ne so mpa pa, ada. daabi. Deɛ ɔno koraa me Sɛdeɛ me ɛnna deɛ nim. ɛnyɛ nsiw. Ɛno deɛ wɔkyɛ maa ne mma. Yoo. Wɔkyekyɛ maa ne mma. Ɛna kaa no so deɛ no, wɔbɔbɔ daa no so ɛna ɔbisaa me sɛ, kaa no wɔnyɛ ne dɛn? Ɛna me sɛ oo, yɛn kaa were, nti kaa no si hɔ, so wɔbɛtumi afa atɔn na Wɔde ayɛ daa no yie deɛ a, me deɛ wɔno deɛ, me nko ara mentumi nnyina hɔ ne no nka. Nti ɛkɔkaa were no, wɔde kaa no baako kyɛɛ ne ba. Nyɛ ayi, me ne ne ba, wɔde maa no. Deɛ aka deɛ, mennim deɛ afa. Saa mmerɛ no, ne yɛnkɔkaa were no na me ne no kaa kaa no ho asɛm. Yɛ a ɔkɔfa kaa ho abɛto mu no, adeɛ no wabɛsrɛ me. Ɛna mese, ei, adeɛ no koraa, obi akɔkyekyɛ mu o. Na me nana menim nipa koro na ate hɔ anaase nti na maba no ɛyɛ me na Ah, makɔkyekye na mu. wotutu anomaa ho ansa na wode akɔte. Ɔho na mese ei na wei deɛ Wokɔ sra deɛ, wo so woammɛka woadi kan ankyerɛ me akɔkyekye. wei na mese woamfa buo koraa amma me na ɛsei me no da no nyɛ sɛ mempɛ na ne nsia nneɛma gu hɔ maame no so ɔhyɛ fridge mu. Yo, ɛyɛ maame so w'asɛm mu ma yɛ ɔmono. Yo, Yɛ mmerɛ me Katakyɔ. megye di sɛ ɛsɛ sɛ yɛne Nana ahyia one on one. Ah, megye di sɛ producers koraa ne ne kasaeɛ sɛ nka ɔba na eh, meyɛ sure sɛ wakɔdi baabi nti ne Na ha ne ba yɛ ne yɛ deɛ yɛmiebie nneɛma bi ah, ani ne ha so. ba ne deɛ ɛnyɛ den Megye di Me- sɛ me- megye di na saa ɔte sɛ ɛnyɛ asɛm den ase, wɔte ase. yeah, ɛnyɛ den saa na eh, yɛnhyɛ nneɛma bi nso da bia meka sɛ eh, nneɛma bi sɛ ana yɛde sua adeɛ wɔn a wɔn ba ɛna wɔn a wɔn ayɛ sɛbi agyapadeɛ no ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔnom a eh, yɛ a na nneɛma bi sei na yɛde sua eh, yɛnkyerɛ yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ Eh, saa mmerɛ anwummerɛ yɛda obi biara ase sɛ eh, wɔde ne fidie no ato so mpa na 93.1 yɛrekɔ yɛn anim. Um, Katakyɛ ɔhu sɛ um, yɛbɛka sɛ Asante asɛm na da biara na yɛka no atiefoɔ ntie ne yie paa. Eh, sɛ ewuo si fie anaasɛ obi te ase na ɛyɛ wo wɔfa, wo papa, na sɛ wobrɛ ne ho a, eh, sɛbe mprɛ aduasa, Sɛ paper biara nni mu a, ɛduru mmerɛ bi a, nnipa a ɛwɔ abusua no mu koraa tumi ka sɛ, Ah, Akwasi, Tama ne papa anaa ne wɔfa tɔɔ fam no, ɔbrɛ ne ho, nti wei deɛ ɔdeserve sɛ yɛmfa ma no. Ɛno yɛ verbal wɔ kwan bi so. Ɛna ɛduru mmerɛ bi nso a, adeɛ a ɛyɛ a na will wɔ mu no, yɛreka a yɛreka yi, baabi a will wɔ no, nsɛm a will no kaeɛ no, megye di yie sɛ Nka ɛni kwan sɛ nka yɛte ha koraa na nka yɛbrɛ. Me, wotie maame statement na da na ɔmo baeɛ a yɛtie ɔmo asɛm no. Ɔfaa se yɛ ne ne kasaɛ sɛ nana o. Megye, ah, megye di yie sɛ ne nana, aha, ah, na ɛsɛ na ɛmu wa kakra but ɛyɛ maame meba. Megye di yie sɛ aberanteɛ nana yɛ ne ne kasa yi ntumi nka sɛ sɛbe papa yi a wanya ne baabi kɔ, yɛ maame, yɛ maame ɔte ne kunu no, ɔkasa wɔ sɛ wayɛ ade paa. Bɛ kwan bi so no, nteɛ a yɛanya no wɔ mu, according to maame statement, kyerɛ sɛ wɔn koraa no, ne nanan a sɛ ne wɔfa yi maa no asase a wɔn koraa boaa no ma no yɛ dɛn ɛyɛ esiiɛ. Enti na nka wo deɛ nka saa asɛm wei koraa deɛ nka sɛbe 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 mmaa na ɛyɛ saa adeɛ wei koraa wo. Wo na yɛde adeɛ agya wo na yɛse hwɛ na fa yɛ ntotoeɛ na yie mmra. Yɛmfa ahummɔborɔ nyɛ saa nnoɔma no o, mesrɛ pii. Ɛna mmeranteɛ yi bisa no question bi sɛ, Anyanyambea were no wɔkaa no wɔ mu sɛ saa garage no fa. Ɔse daabi. Baabi question bi ɔse me deɛ medidi ho na me wu a ne sɛ maame no bɛfa a. Oh ɔpanin mesrɛ wo pii. Aduru time a deɛ woayɛ nyinaa no yɛda wo ase. Hwɛ ka katakyi ɛ mmeranteɛ. Me ɛberɛ a sɛb sɛb me maame tɔɔ fam no, nyɛ nsɛm bebree na nipa bɛtumi aka. I think sɛ mmeranteɛ deɛ ɔhuu bi. Me me maame mebrɛ ne ho paa. Me maame wo five, ɔbaa one, mmarima four. Me nyinaa mfa ntu me ho. But ɛkwan a yɛfaa so yɛɛ maame ayie no, me nyinaa nka sɛ me nko ara, nanso mɛka sɛ mekɔɔ m'anim wɔ kwan bi so. But mamfa annyina hɔ sɛ sɛ me maame yɛ agyapadeɛ bi a me na mebrɛeɛ nti no, ɛsɛ sɛ mefa part. No! Wo nana na ɛte aseɛ na sɛbe baabi wo ka sɛ wo brɛ ne ho na obi a ɔne ne kunu aware so many years sɛbe 50 something years sɛbe sɛbe mpɛ aduasa tie o maame kyerɛ maame me ba o maame kyerɛ sɛ sɛbe ma papa yi na breaking no sɛbe wɔte ne kɔ ha mu saa na wɔte ne kɔ ha mu wahu o enti sɛ sɛbe sɛ wobɛgyina ha ka sɛ Wabrɛ ne ho a, ɛsɛ bi de ɔwoo ba na ɔno nso anaa de ɔware a ɔne ne tra mfie bɛyɛ deɛ ɔwɔ no. Wonye ɔka sɛ wɔka brɛ a, ɔsɛ ɔka asɛm bi sɛ take bi, ɔkɔɛ na ne nua bi na ayɛ na ɔkɔ sɔɔ so. Maame yi kyerɛ sɛ ɛduru mmerɛ bi ɔkɔ koraa na ne kunu, sɛ ɔyɛ krakyeni. Akrakyefoɔ nso kakra bi na ɛpɛ afuom kɔ. Nti maame na ɛkɔ no wɔ ɔba. Ɔpanin mesrɛ wo Nana Wadaroma, adeɛ wei deɛ nka Menim sɛ anka yɛbɛka sɛ yɛabu aduwa anaasɛ akosua amansa bi na ɛyɛ. Na bɛrima a yɛse kyɛ adeɛ deɛ, kaa yi koraa asɛm a yɛreka a yɛreka, hwɛ o, ɛduru mmerɛ bi a deɛ mma saa Lawrence, ɛ, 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 President Lawrence n'asɛm a ɔde baeɛ na ɛboaeɛ no, na yɛn mma nom no, anaasɛ papafoɔ wɔn mma nom no, wɔn wu a, na wɔn mma no ayɛ dɛn? Ayɛ basaa. akɔdi baabi, na ɔbae na ɔkyɛɛ no pɛpɛɛpɛ, na ɔde saa ade no bɛhyɛ hɔ. Aboa papapapapapapa. Aboa. Seesei kaa yi a ne nananom afa kaa yi, wokɔhyia nkoraa bi a, wɔn nte aseɛ da. Wokɔhyia papa no, ma, mma bi a, wɔn nte aseɛ da sɛ adɛn na yɛ papa wu, na ne kaa akɔ akɔdi. Sɛbe. Ɛdan no a ɔkɔbɔɔ so no deɛ, sɛbe mprɛ aduasa. Me no, sɛ wode bɛyɛ ho asɛm ka sɛ wokɔbɔɔ dan so na ɛde ade a, wo nana nso, sɛbe wama wo asase aboa ma woasi. Enti ɛno deɛ, ayie ba na sɛ wotwa ntoma si wo bo sɛ wobɛyɛ ayie a, sɛ mebrɛ mpanimfoɔ wɔ fie, mpanimfoɔ mo adaworoma, mekɔpa besia o, tie asɛm no o, mekɔpa besia, abusua sɛ yɛ akyɛ atua, anaa abusua sɛ nkɔpa besia biara, yɛn yɛba kɔpɛ besia, but obi wɔ hɔnom a, yɛ a na atatadeɛ a sɛbe ɛwɔ ho nti, na watwa ntoma si ne bo, me a mɛyɛ ayie no, masa, ayie akyi, yɛbu nkonta o, nsɛm wɔ ayie akyi a yɛka, enti ɛnnɛ adesua. Sɛ wo nana bi te ase anaa wo biribi te ase na wofii sɛ wobɛyɛ wawu na wobɛyɛ no ayie a, ma sɛ ne mpanimfoɔ ntena ase sɛ ebia mekɔpɛ besia o, enti sɛ ɛyɛ ka a, yɛn nyinaa na yɛkyɛ atua. Mfasoɔ ba a, yɛnim deɛ yɛde bɛyɛ ne yɛada wo ase. Na deɛ yɛka a yɛreka yi deɛ, megye die sɛ obi bɛka sɛ yɛn maame yi, sɛbe ɔno nso deɛ ɔnyaeɛ, ɛna ɔno nso deɛ ɔno nso nyaeɛ no, ɛna ɔno nso ntena hɔ saa yi. Okay. Enti mɛsrɛ, mɛsrɛ, wɔte akonnwa yi so deɛ ɔnim de, adeɛ a sɛbe woreda so no, Yɛbɛsɛe asase yi koraa no, yɛnhwɛ o, wo koraa wodii kan kɔyɛe. Maame yi kyerɛ sɛ wo koraa wobɛbɔ no a, ɛdeɛn nti na wobɛbɔɔ maame yi amaneɛ? Wokɔsrɛ ne hɔ kwan. Wokɔsrɛ no hɔ, ɛdeɛn nti a? Ade no yɛ wo dea. Ɛdeɛn nti a? Ade no ankɔ real mu no nti no, ɛnka ayi no ho nti no, yɛ a yɛn state sɛ wo papa yi a wogyina hɔ kyerɛ no wo dea nti ɛna wokɔbɔɔ maame yi amaneɛ na maame yi ampene. Nti maame yi ampene no ɛna akɔyɛ tan seesei. Yɛbɛsrɛ. Wei deɛ, baabi a anka papa no de maa no, wanyɛ no bɔne. Ɛnnɛ, afi kɛseɛ, wɔkyerɛ sɛ wɔde ama abusua. Papa no, wɔkyekyɛɛ ne nnoɔma yie. Enti wei deɛ, sɛbe anka ayɛ sɛbe ɛma ne. Akyɛ ne ho dada. Enti nka yɛbɛsrɛ, garage deɛ, Nana, sɛ w'adaworoma, wo ne maame yi bɛpere garage ho na yɛbusa na wose, medidi ho na mewu a, daakye biara sɛ maame no bɛfa a na wafa. Ɛnna nka ka sɛ, medidi ho a, nka ɛnni kwan sɛ maame no koraa wode no ba mu sɛ, ɛnna maame no nyɛ ne dea, mewu a ɛkɔ abusua hɔ. Ɛnna nka ka no saa mmom. Na wei deɛ wose medidi ho sɛ maame no bɛfa na sɛ maame no dea ɛna wakɔfa sɛ wodidi ho by force mesrɛ ɔmo mmiɛhwɛ nnoɔma bi yie ɔmo ɛni kwa sɛ ɔmo mmiɛbrɛ saa. Meda wo ase sɔfo brɛm. Kasakyerɛ bɛma meda ase ɛɛm ɛɛ deɛ yɛka ne sɛ Nana wotie yɛn anidie a wode maa yɛ panyin no fa no saa na egye yɛsrɛ wo because ɛdan no a yɛka ho asɛm ayɛ garage no, ɛnsi asase difference biara so o. The same plot. The same plot na ɛsi soɔ. Ɛna will no nso so no, mepaakyɛ wankyɛ plot no wankyɛ dan. Will no state ma ɛdan. Ɛdan no nso ɛsi plot so. Enti sɛdeɛ na nka me nua ɛka no, nka wei deɛ ka nni kwan sɛ ka wo koraa no, wobɛbɛm ka mmaa no. Nkumafoɔ no bɛgyina hɔ ara na nka wɔbɛka kyerɛ sɛ daabi, yɛmfa ma maame yi. 56 years in marriage ɛnyɛ easy o. Sɛbe ɛberɛ a wɔtetɔɔeɛ a na ɔntumi nsɔre no, mepaakyɛw wo na na wohohoro ne toma nana? Ɛhɔ koraa ne asɛm no o. Awareɛ no yɛ kɔ no yɛ ne nyɛ easy o. Ɔho, wo, wo, wote wo deɛ ho. Ana yɛma obie na wo si wo deɛ. But still, Oh na ka wei kwa ka yɛ asomdwie maame wadaworoma eh gya wo nni bi kakra mepa wo kyɛw wo deɛ mesrɛ mayɛ container wɔ ha nti wo deɛ ma mentena mu bɔ krataa bi ma me na mentena na metena mu na sɛ ɛduru mmerɛ bi a wadaworoma wato me ɛyɛ kasadɛ ahobraseɛ na ne maame akɔka Na wo fiti prɛko pɛ sɛ wo gye na wo na akɔbɔ ɔdaa soɔ anaa ne papa no abrɛ wo ne ne brɛ wo ne ne brɛ kwan. Ɛnyɛ ɛnyɛ dan a maame yi te mu yi na ɔbɔɔ soɔ deɛ ɔde Nana kyɛɛ ne wadaworo mma. ma me garage no asɛm na meka yi mete wase paa mete wase paa Girl no ɔte fie hɔ no ɛde ama no ɛde akɔfa. akɔ hɔ ɛna wɔkyerɛ sɛ ɔno a wakɔ wakɔ Mete kyekyɛ wase mu paa aba. maame so ɔte aseɛ sɛ ka wei ni kwase kɔpere ho ɔyɛ sɛbi obi a ɛnyɛ niberesɛm a Anka wei ni kwa sɛ ɔkɔ ho. Wei ɔkɔ ho sɛ sɛn? Ɛkɔ a ɔkɔ ho yɛ de maa ho. Yɛanyɛ wula nto saa daa nso nti kɔkɔ fa anaa? Ɛnyɛ ne saa de yɛ no. But ɛnam akakabensɛm ne tumi kakra yɛnya ne dwaasɛm nti ɛna saa nneɛma wei ɛkɔ. Ah! Yee, maame akua brɛfi, ka wɔde sika gyina wo kwan no dededede. Wɔbɛda me so, ɔse na deɛ me so manya ho, me nso Enti mɛda so mɛsrɛ, mɛsrɛ Nana, ɛɛ me deɛ mennim akonnwa but yɛafrɛ wo Nana deɛ, yɛbɛfrɛ wo Nana. Nana, adwobrɛ o, adwobrɛ o, na gyae sɛ wo ne ne nim na kaa asɛm ɛna ɔse nkɔyɛ de kaa, mepaakyɛw, ɛɛ wontumi nka nkyerɛ sɛ yɛyɛ ayie a, Yɛyɛ ayie bi ekum ayi ayi okunani esika wom ɛma esika wom wo nkoa na kɔpɛ abusua no wo na yɛ abusua panyini. Me ba de 50 million na ɛbaeɛ. Ah adɛn na ɛtɔ da a mo ma bibifoɔ sɛbi yɛ brɛ saa ɛtɔ da mom yɛ brɛ dodo wɔ simple addition mathematics ade wei deɛ wankasa bɔ calculation koraa wotumi sɛ ade wei wonim bi ɛna meka kyerɛ wo sɛ ka yɛ aboterɛ ɛne kasadɛ ma me wɔdaworo ma mesrɛ wo wɔn sɛ wɔn yɛ containers yi a eti mesrɛ wo ma me nkyerɛm kakra Wo de woabɔ pipa ma me, na nka metra mu kakra ne sɛ duru baabi a, na nka matu kɔ me deɛ mu. Ɔho, na wo se wogye ne nyinaa deɛ a, ɛɛ, me kɔbrɛ boa me ne wo nyɛ adwene. Fa dan no si hɔ na pɛ baabi fa wo nkrataa ne wo nneɛma. Efie no kora, ayi no kora, container no, ɛwɔ sɛ wobɔ mmɔden na meyɛ pagya firi hɔ. Mepaakyɛw, anim, wɔde anim no maa ne nana baako. Ah, nti hɔ deɛ nka wo deɛ ho. Ɛnka me deɛ Ɛnneɛ ho. meda ase. Wɔde fie no anim, wɔde m'akuro fie, aborosan akɛseɛ akyɛ mo. Ɛna waa Mate soso aseɛ. ade kii so asan ama aprɔto Yɛate ama aseɛ papa yi maame. asan aboa wo ama Ɛyɛ, yɛate wasie. aseɛ. Wodi bem, kafra. Wodi bem yɛpaakyɛw. Wate? Ɛyɛ Ah, nti nana abusuafoɔ wɔmfa nsi hɔ. sɛ papa yi de plot kɛkɛ koraa na mɛn na egya ase hene Ɛnyɛ na sɛ easy. nka wammoa wo koraa ma wansi a Ɛnyɛ easy. wa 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 waboa Waboa wo. wo. Ɛkɔ a ho wayɛ no Nti sɔɔso dabrɛ wɔtwe. ɛɛ mɛ mɛ mɛsrɛ Ɛyɛ na no egya aborosan. ase wadaworoma. Yei deɛ Onyɛ wonim de. Onyɛ mu. Ah, ɔhene yere brɛ mu ɛ. Abranteɛ Ahene medaase na eh atiefoɔ a motie Sompa 93.1 FM nyinaa yɛda mo ase. Monkɔ so ara nsɔ yɛn mu na akatua pa no ba a yɛn nyinaa no ne yɛn nsa bɛka. 93.1 ɛno ɛwɔ Kumase Suame no eh Shell filling station ne nkyɛn mu hɔ pɛɛ Suame Old Suame Shell filling station nkyɛn mu hɔ pɛɛ. Aborosan kamakamakama ɛtoaso mmiɛnsa Yɛato tiles wɔ ho, red and white. Woduru hɔ ara no w'ani bɔ so a, ɛhɔ yɛ Sompa FM 93.1 na Sompa TV. Aha yi ara na yɛsese no wɔ. Na me yɛnka nkyerɛ wo sɛ ebia wo wo deɛ no woretie radio, TV so no, Sompa TV, woayɛ a multi TV decoder no wonnya wɔ so a, ɛno ara ne sɛ wopɛ obi, ɛɛ wɔn a wɔyɛ multi TV decoder ho adwuma yi, wɔrescanne ma wo a wo nsa bɛka no ntɛm so. Sɛ obi saa mmɛn wo a, Mesrɛ wo bɛhu Silver TV wɔ wo channel no so, ɛno ara ne sɛ wobɔ so na adane de akɔ Sompa TV de ama wo. Na ɛno akyi no nso social media handles bi te sɛ Facebook, wobɛtumi akɔ hɔ akɔhwɛ yɛ live na woatie nsɛm no nso nyinaa bi wɔ hɔ. Dwumadie ahodoɔ yi a yɛdi no wɔ Sompa TV ne Sompa FM 93.1 no nyinaa nso no, ɛyɛ adeɛ a wo nsa bɛka bi ahwɛ. Ɛno yɛ Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM, ɛna afei Sompa TV Ghana, ɛno yɛ Facebook. YouTube no yɛ Sompa TV, Sompa TV. Na wobɛtumi akɔ online www dot sompaonline dot com, www dot sompaonline dot com ɛna afei www dot taraonemedia dot com. Wokɔ hɔ a videos, events ahodoɔ ɛna afei kaseɛbɔ ahodoɔ biara a wopɛ ahwɛ na wo nso atumi asua mu adeɛ, anigyesɛm ɛne adeadeɛ a yɛatwitwa nyinaa no wobɛtumi ahwɛ bi na atumi aboa wo. Na meɛnka nkyerɛ wo biom sɛ wohwɛ hɔ no na wo like, wowie a na wa subscribe na wasan ahyɛ de ama wo nua na kyerɛ sɛ dodoɔ no ara nsa atumi aka na wɔn nso so atumi atie dwumadi ahodoɔ no nyinaa bi wɔ a yɛda ase sɛ woyɛ no saa de ama yɛn. Na mpanyinfoɔ si ne korakora mu no wɔn de Sompa app de aba. Wokɔ Google Play Store hɔ no a ɛno ara ne sɛ wobɔ Tara One Media dash Sompa FM, Tara One Media dash Sompa FM, ɛno ara ne sɛ app no ɛbɛyi aba. Wode wo nsa bɔɔ so ara no na ɛretwa gu te sɛ deɛ woretie radio no. Ɛno nti no, kɔ so ara bɔ yɛn kyidɔm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a som pa yɛreba abɛsom yi deɛ no, wo nso no, wobɛtumi akura yɛn mu ama yɛn nyinaa yɛanya akatua pa. Yɛda mo nyinaa mo ase wɔ hɔ, na yɛreka akyerɛ wo sɛ, wowɔ ɔhaw bi, ateetee bi mu, obi rebu wo fa so, obi rebu wo kwasea, obi retwa wo abɛ, wo ara wodwene ho a wonte aseɛ. Sɛ obi koraa na ebia wɔreyɛ wo biribi na woahu sɛ adeɛ wei a wɔreyɛ me yi deɛ, me ne no firi nna, nna korɔ yam, Nso no, deɛ ɔreyɛ me no, metena hɔ a woanhwɛ ɛbɛku me. Mesrɛ wo, pressure ne nyarewa ahodoɔ no adɔɔso, ɛntena hɔ mma asɛm bi mfa wo so na ba ma owu, ɔmfa n'apakan no mmɛfa wo. Ɛno ara ne sɛ wofrɛ Asɛmpɛ Nnipa Dwumadie producers numbers no na yɛagye wo so. Akwannuasɛm bi a ɛwɔ sɛ mmeranteɛ hene wɔne n'abadwafoɔ wɔn bɛfa so atwitwa agye wo no, wɔn bɛfa so. Numbers no yɛ 0546 88 32 87, 0546 88 3287 ɛna 0243 58 58 78 0243 58 58 78 Yɛda mo nyinaa mo ase sɛ mo yɛ no saa de ama yɛn. Na kɛtɛkyɛw bɛɛma eh, Sister Afia, Sister Sakina eh, wo ne wo kunu Agya Seidu Molo mo wɔ Roma he yɛkyea mo nyinaa nnɛ anwummere. Ahaa. Nkramofoɔ deɛ mo atu mo ho fo dada Allah yɛ aka wo ne nti. Ah nti deɛ deɛ aba ne nyinaa no yɛgye di sɛ wɔn akyekye wɔn Nyankopɔn. Wahwere ne ba wɔ South Africa anaa Korea. Malaysia. Malaysia. Zoo ɔba bɛrima no yɛ adwuma wɔ zoo ɛna wɔwɔ kaa no. Wɔwɔ no a wɔwɔ no a wɔwɔ zoo hɔ no ebi kaa no tɔrɔ bi a menim sɛ bi a no wɔ fidi wɔn ne ade ade a na wɔn kyerɛ sɛ Ɛsiane sɛ aborɔfo no nim sɛ ebia wɔwɔ no betumi aka nnipa nti, wɔde vaccine ahyɛ wɔwɔ no ho baabi. Ɛkyerɛ sɛ aboa no ka wo a na wa inject wo ho anti snake bite. Nti aberanteɛ no aboa no kaa no no a na ɔno a inject ne ho. Na still na ɛha no na yɛde no kɔɔ hospital. Na still ɛha na yɛde no kɔɔ kɛsi mpa te sɛ gyi ne nyinaa anyɛ yie. Nice boy. Wɔwareeɛ koraa nkyɛree, wɔwaree South Africa hɔ nkyɛree. Me koraa na menim sɛ wɔwɔ wɔ zoo deɛ, wɔyɛ non poisonous. Na menim sɛ eh, maame bi mɛka ɔse, ei na wɔwɔ wɔ zoo no yɛntwe ne poison no. Na gye maame wɔwɔ wɔ zoo a yɛntwe ne poison. Mmom menim sɛ awɔwɔ bi wɔ Africa ha a wɔnyɛ poisonous. Dahomey awɔ bi wɔ hɔ nom ayi, aha adeɛ yɛde tɔn nnuro no. Ah wokɔfa Ghana prɛmene de ne tɔn nnuru a ɔbɛwe wakum. Na na mɛka sɛ bi ɛno bi na ɔmo yɛ no wɔ zoo hɔ sɛ poisonous snake. Eh, Nyankopɔn nkɔso ano nkyekye wɔn werɛ sɛdeɛ eh, wayɛ de ama wɔn no. Na yɛnka nkyerɛ obi biara sɛ, ewiase a yɛwɔ yi no, eh, ɛnkanka ne Asanteman mu ha sei nom, wode w'ani kyerɛ abusua abusua bi mu a, sɛ ayie ba fie a, Ɛyɛ a wɔhwɛ nipa no n'abrabɔ a wabɔ ansa na abusua no mu wɔatu anamɔn bi a wɔatumi atu. Me ara madi ho adanseɛ, obi firi mu, abusua no nim sɛ ebia papa no ebia wammɔ bra biara saa no nti no anaasɛ biribi antumi amma ne ho wɔ n'abrabɔ mu nti no, afei yɛworɔ ayie no de maa ne mma no. Ɛma Nyankopɔn nso taa ne mma no akyi. Adɔfoɔ bɛboaeɛ ma wɔtumi koraa papa no akyi kamakama ma animuonyamhyɛ baeɛ. Mereka akɔsi sɛ, ɛnnɛ wɔn mu abusua no anaasɛ abusua bi wɔ hɔ a wɔnom mu nnipa bi firi tɔ a anaasɛ wɔdane tɔ ne benkum so a, wɔhwɛ sɛ ebia papa yi wabɔ bla. Hwɛ dan kɛseɛ a ne yɛrehwɛ no kasafoni so. Wohwɛ ɛberɛ a Afonsuo de baeɛ na yɛhwehwɛeɛ no a, ɛsɛ wɔabɔ bra ankasa. Ɛna ɛnyɛ hɔ nso nko ara na wɔsii dan no bie. Barima a wɔsi gyinaeɛ wɔ aberɛ a wɔte aseɛ no, na wɔtumi prepare anaasɛ wɔtumi siesie n'akyi de bi ma abusua no saa adwene papa wɔ ne tirim. Ababaawa bi ka asɛm bi, ɔne n'ase nya asɛm. N'ase no ka kyerɛ no sɛ wo, wonim ɛkwan a mefaa so a me ba no ɔfiri m'ase tɔɔ fam. Wonim bla a mabrɛ no? Ɔse oh mama gyae na wodeɛ me a me ne no ɔyɛ me yere a ayi ɔyɛ me kunu anaasɛ me meyɛ ne yere a me me eh, da biara ɔwura m'ase hɔ ba da biara. Sɛ baatan woabrɛ wo ba ho, nana woabrɛ wo wo nana ho anaasɛ wɔfa aseɛ woabrɛ wo wɔfa ho a, wommrɛ nkyɛn ne yere a wɔne no atena. Ɔne no aware 56 good years. Where were you at that time? By the time na na ɔbreak ne virginity no, na n'agya ase wada Roma na wonnyina benkum anaasɛ nifa. Bere a wɔne no rebɔ bra wɔ nkrankran abrabɔ wɔn fa mu no, ɛwɔ mu sɛ papa no onyaa baabi gyinae deɛ, nanso barima bɛkɔ n'anim na wabɔ bra pa a na ɛwɔ ɔbaa pa bi a wɔtaa n'akyi. Sɛ okonya sɛbeɛsɔn baa sansani bi a n'anum yɛ no dɛ, wotwa n'anum adakorawa, ɛ, wonya akɔmfɛm a wɔtwe no tan te sɛ ɛyi a, nka awɔfa no, mennye nndi sɛ, anaasɛ wo nana no, mennye nndi sɛ nka abla a ɔbɔeɛ no, nka ɔbɛtumi abɔ no saa. Maame yi afotu pa ne n'akwankyerɛ nkakrankakra yɛ a wɔde maa no, ne nyinaa ka ho bi na awɔfa no ɔtumi duruu baabi a na waduro no. Asɛm ba a, yɛ a yɛnto yɛn bo asɛm adaworoma. Maame yi, wabrɛ papa no ho papa. Wabrɛ. Adeɛ a ɛya paa ne sɛ wohwɛ obi, wo kunu, wo papa, wo nana bi anaasɛ obi saa na wagye atɔ fam wɔ aberɛ a ɔnkɔɔ ne kra akyie. Ɔntumi nyɛ ne ho hwee. Agyanan a wobɛteteɛ Ada papa yi a na ne nan yɛ ne ya yi a nnɛ ɔyɛ saa tena n'asɛm so yi, ɔse deɛ na ɛyɛ me ya first time ɔba ɔse deɛ ɛyɛ me ya koraa ne sɛ mentumi nkɔ agyanan so na me yere de me tena kuraba so wɔ wheelbarrow mu na adeɛ yi paa me na ɛyɛ agyanan no nyinaa yam na me yere de ntomago pepa. Mmaa mpanyinfoɔ no bi ahunu amane ansa na wɔn kununom koraa mpo akɔ nseɛ do. Ebi koraa ɔtumi yare da dɛm, yare mpa so mfeɛ du, mfeɛ dunum. Ɔntumi nyɛ ne ho hwee. Wɔ bɛ yi ara na atantadeɛ ne berɛ no nyinaa na ɛbɛgu ne soɔ. Na sɛ wote hɔ, papa no ayɛ agyapadeɛ a ɛnte sɛɛ, wakae n'abusua sɛ, Dabi, abusua mu na mefire nti no, mentumi nyɛ abusua no aborɔ, magye asase kɛseɛ, na wɔbaa no koraa mensan mfa wo nsi anim nti no, mede abusua no mmom resi anim. Ɔbaa kɔ akyire. Firi sɛ wobaeɛ no, wobɛwaree me, anaasɛ me, megyee wo no, mede wo baa abusua mu. Abusua no gyee wo fɛ so. Ɛno nti no, mede nidie a ɛsɛ fata a ɛdi nkan ama m'abusua no ansa nti no, efie no anim no, wɔde ama abusua no, anaasɛ papa no de maa abusua no. Nana Gyasi a wɔrekasa yi, ne nana no, wanni no aborɔ. Mmoa bi a wɔde boa no biara no, megye di yie sɛ so aba a ɛsɛ fata no so mpa, ɛma akatua pa. Wanya n'asaase te so, yɛ a ɛsɛ wasisi stores, wayɛ adeɛ. Obi koraa na yɛkyɛɛ no asaase a anka watɔn. Wo deɛ wode ayɛ ade pa, yɛ nkyenma nso ba bɛdi ho mfasoɔ. Enti wayɛ adeɛ. Na mmom no, asaase no a maame no ne four bedrooms o, sɛ ɛyɛ boys quarters no a wɔreka no a with the hall no, Saa asase korɔ no ara so na that garage a yɛka ho asɛm yi sie. According to mfonin a yɛhwɛeɛ wɔ kasafonin no so no, saa ɛyi ɛdan a Nana Gyasi se wɔbɔɔ so no, maame yi koraa nkasa mu no, wɔse deɛ papa no bɔɔ so a na wɔde rema ne nana bi a na ɔte fie hɔ bi. Na wanyɛ sɛ ebia wɔde rema abusua. Esi that particular land no a saa eh, four bedrooms eh, boys quarters no si so no, saa garage no si saa asase no so bi. Na yɛnkyerɛ mu nkyerɛ amanfoɔ. Papa no plot no, mɛfa no sɛ ɛyɛ bɛyɛ two, three plots ɛna wagye, ɛna wasi dan wɔ so, na wasi boys quarters nso wɔ akyire. Boys quarters no, sɛ yɛka sɛ yɛretwa mu seesei a, asase no a boys quarters no si so no ne asase no a wɔasi bi de ama abusua no a, saa garage no si maame no, saa maame no, maame ne plot no anaasɛ ne dan no, saa beaɛ hɔ bi na saa garage no sie. Nti sɛ yɛka sɛ yɛretwa mu ebia plot A1 anaasɛ 1A ɛna 1B, maame no ɔwɔ 1B anaasɛ 2B so a, garage no si ne deɛ so nti no mmerɛ mu no ɛyɛ ne dea. Woyɛ nana, woyɛ dehyeɛ, papa no dehyeɛ prɛko pɛ no, container no a wode asi anim hɔ no, obiara ntumi ntu. Maame nni ho right biara sɛ ɔbɛbɛka akyerɛ wo sɛ pagya wo container no. Na na ɛyɛ me dɛ sɛ kɛtɛkyɛ ɔbarima bisaa no sɛ, ɛno nti no sɛ woretena mu adidi no, in case sɛ bi a wofiri mu a, Ɛbɛba abɛyɛ wo mma anaasɛ w'abusuafoɔ, wo yere dea. Wɔse daabi, ɛndeɛ sɛ maame yi na ɛbɛfa o, sɛ n'abusua na ɛbɛfa o, ɛndeɛ deɛ. Na yɛnka nsi so, ɛnyɛ agyapadeɛ biara na obi reyɛ will a wɔde bi bam. Ɛnyɛ agyapadeɛ no nyinaa. Na wɔamfa nnipa asemasi anaasɛ ɔbenten din anto bi so no nti no, ɛno nso nkyerɛ sɛ ebia wobɛfiri baabi na wɔabɛtam de ayɛ dɛn ahyɛ wo nsam. Cars no koraa mpo a ɔsɛ nanafoɔ no bi ne ɔmo yi dze no, sɛ yɛka sɛ yɛrekɔ kɔɔto sɛsiɛ yi a, ɔbaa no ɔpɛ ɔbɛtumi aclaim agyapadeɛ a amma will no mu nyinaa sɛ anaasɛ ne mma no ɔbɛtumi ne ɔmo ayɛ one na ɔmo aclaim adeɛ no sɛ ɛyɛ ɔmo papa anaasɛ ne kunu dea. Enti yɛreka akyerɛ Nana Gyaase Wadaoma, mesrɛ wo, papa no wo blɛ ne ho, wayɛ adeɛ, na mmom no watua wo ka, Asase a ɔde maa wo no, watua wo ka. Ɛna wo koraa mpo, wo kasaa mu no, wo se wɔmaa wo ayi no, container, ɔsan yii 5 million de maa wo sɛ fa yɛ biribi. Enti wanni w'aborɔ nti wɔbrɛɛ no ɛso akatua no, wo nsa aka nti no, wadaworoma. Maame yi deɛ, baabi a ne garage no esie no, sɛ ne kunu no amfa aba will mu koraa mpo no a, in a way no, It belongs to her nti mesrɛ wo gyae mu fa ma no. Meda wo ase. Ah, nokwasɛm nie, Nana Gyasehene, eh, wohyɛ wo kasa ase no, eh, wokasa ma mehu sɛ woyɛ nimdefoɔ paa. Abasobɔ a wode maa yɛn dwumadi a yɛredie yi, nkamfo a wokamfoo yɛn ne adeade no, akyerɛ sɛ wonim de na woahunu dwuma a yɛredie. Fine. Sɛ aba no sei a nokorɛ na yɛreka kyerɛ woɔ. Woayɛ adeɛ, woagye anoyɛ pa. Wo se na anka ɛsɛ wobɛba koraa Nana, congratulations, woayɛ adeɛ paa. Mmom Nana you know very well, woyɛ Gyasehene, sɛ asɛm wei yɛde ba w'anim a, menim sɛ wobɛtumi abua no in a fair way. Sɛ Nana sɛ woyɛ biribi foforɔ bi a na ɛyɛ boapayɛ. Abeg, anidie kwan so. Mesrɛ paa, wonim de. The way a wasi ne akasa fa no, wonim de paa. Nti mɛsrɛ sɛ eh, ma yɛne wo nhyia. Na maame nso yɛne no nhyia. Na ɛno mmom deɛ ɛnyɛ fitiam. Na yɛmfa yie nto yie. Wo koraa, wo, wo, somewhere along the line no, biribi ɛka kyerɛ, kasa kyerɛ wo conscience sɛ, bɔ maame no amaneɛ adeɛ a woyɛ no saa berɛ koraa ne wa begin biribi wayɛ yɛ nneɛma bi koraa ansa ɛna wokɔbɔ no amaneɛ but ɛɛ wobɔ no amaneɛ no na wasɛ ah ɛda no koraa obi akɔ kyekyɛkyɛ mu hɔ nom wɔ sɛ ɛyɛ me a na yɛtutu aboa no ho ne yɛde akɔkyerɛ panyini ɛnyɛ amaneɛ. Ɛnyɛ amanneɛ, na kyerɛ sɛ wo a wofiri wo pɛ mu yɛ, na ɛm sɛ obi tia wo nan so sɛ go and tell the woman, ɛna wobɛka kyerɛ no. Kata kyerɛ sɛ ɔse ɛɛ papa na ɛɛ anstati ɛɛ nyɛ biribiara na ɔde ba real but yɛbusaa kaa ho asɛm wose wo na papa no ɛɛ wo wɔfa asefoɔ asɛ wo na ne nananom so ɔte aseɛ ɛna afa saa yi no enti sɛ papa no nyɛ ne nyinaa na ɔyɛ ɔde baa mu deɛ a yɛbɛsrɛ no pii me me deɛ kata kyɛw sɛ papa no wɔtie yɛn a yɛbɛsrɛ no yɛbɛsrɛ no. Ɔse eh, will bi wɔ hɔ a wɔ state sɛ all mentioned and unmentioned properties. Eh, wɔtumi obi tumi state sɛ eh, all properties not mentioned, all un, unmentioned properties. Nneɛma nketenkete bi wɔ hɔ no mantumi ammɔ dini koraa no should go to this place. Eh, kɔ ha. Eh, mama yɛntwa ne tia sɛ Eh, me Ɛna me papa me me ogye die sɛ ah nana ɔbɛba ɔno a wɔte papa no ase. nso yɛ ade sɛ papa no yɛ krakyeni Ahaa. ɔbɔ abusua no ɔyɛ Ɛna ade wo paa. so wanya abusua borɔ. Dabi. Wahu? Barima bi wɔ hɔ nom ɔbɛsesa nneɛma nyinaa ama ne yere ne ne Ama mma. ne yere wayɛ But ade. wanya abusua no aborɔ. Oh. Wa wa wama mo wasi fie mua ɛde akyɛ abusua no. Ɛna wo ankasa so wama wo plot ama wo sika kakra ka ho sɛ fa yɛ w'agyapadeɛ. Why should you then jump to this one? Ɛnyɛ. Mesrɛ Nana na Nyame ne nipa nim ni ɛnyɛ koraa ɛnyɛ koraa wote akonnwa so sɛ gyaase hene yi judgement bebree na wobɛma nsɛm bebree na ɛbɛbɔ anim na wa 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 wode yie ato yie papa no antoto n'abusua ase megye di koraa sɛ wayɛ ade paa yɛne ne bɛhyia nipa nya na ɛbɛtumi ayɛ moma yɛnkɔ asɛm ɛtɔ so ɔhema Pagya wo mu na yɛne no bɛkasa sɛdeɛ ɛbɛyɛ na nteaseɛ bɛyɛ adwuma. Na sɛ ɔbɛtene mu deɛ a na ɛsɛ bi a yɛ high na wɔ high o or whatever. Nti eno ma abontɔ yam wate. Na wadaroma sɛ sese deɛ wonware bio. Oh deɛ mɛdure deɛ mɛware awurade. Ayo. Na kyerɛ sɛ w'akwan mu nyinaa bɛrima biara nhunu wo ho ɛka wo kunu yɛ wafiri mu yi. Wayɛ adeɛ. Maame. Ɛyɛ, ɛyɛ, ma abo ntɔ yam. Ababaawa bi de adi mfie dunwɔtwe kɔ dunkron no, mmarima a aforo no asiane. Maame, yɛde gu, yɛde gu ayi, ayi, kofoɔ baase yi mu a, anyɛ mma koraa ɛbɛyɛ Cadillac seat no nko ara. Ababaawa bi wɔ 24 years, wɔn Mmarima a wɔforo no asiane no, wode gu U-turn bus mu a, OA bus yi, wofa baako na wode wɔn gu mu a, ebi bɛgyina hɔ na ɛkɔsi binom a, na asan abɛfa wɔn. Me na meka kyerɛ wɔ. 56. Ahaha, ɔmo no, mesrɛ wo, adɛn maame no da a wotete no anaa? Woyɛ dɛn hu sɛ ɔda yɛ ya? Oh, mesrɛ wo. Ah, hɔ ndɛ mentwe nsan ho. Hɔ ndɛ mentwe nsan na. Ah, matwe. Okay, abusuafoɔ yɛgu so a yɛpa chamber and hall single uh, chamber and hall uh, uh, self contained. Chamber hɔ self contain yɛpɛ pie ne asa yɛ a adwaeɛ ne agyanan ne egyaade nyinaa wɔ mu tiatiatiatia ɛde ɛma yɛn adwumayɛfoɔ no baako yɛsrɛ bɔ mmɔden ara na sɛ bi wɔ hɔ saa ti ɛnaa so yɛpɛ no Suame ha ne ne mpɔtam mu nyinaa Suame district ne nyinaa fa Bohyɛ ne Koropɔ Ah makuro koraa yɛpɛ ah makuro yɛpɛ ah ah akyɛ akyɛ oh ɔmo ɔmo kyerɛ bi deɛ ah ɔmo kyerɛ bi ɛnɛ sɛ ah ayi bɛrima yi ɛkɔ kyerɛ bi ayi ah Agyekum Adams Agyekum Adams ah ɔkɔ kyerɛ bi wɔntumi ansi bi ama no oh adabi si de wɔntumi ansi bi ah sɛ wo so wɔntumi ansi bi ama no ah wɔkɔkyerɛ bi na Nokwasɛm nie, obi wom, na ɛsɛ sɛ onii abɛfiri mu June ending. So ahu? Na wɔte akyire ara sɛ metwɛn metwɛn na June ending no, nipa nse, oh, nka biribi deɛ nka mɛma tuo no koraa manya ntu. Na kyerɛ sɛ wawe gya. Aha, nti wote obi akyi saa ɛha de sɛ ɛkɔɔyɛ na nka emu da hɔ deɛ a. Anything can happen. Ɛduru baabi a wɔse oh Nyame anim biribi sei nti koraa na nka metuo nso manya ntu. Me wɔfa bi na nka ɛso ɔma me da na mbɛtena mu. Nso me wɔfa no koraa ne yere no wampene ama mantu nti. Ɛnante sobolo, awuraga sobolo, onya bi wɔ hɔ mpɛ. Daabi. Ah okay. Ɛyɛ haw. Na ntakwadwo mu ɛ. Mpamokyɛw nti. Okay. Maame yi na anka ne kunu abɔ mmɔden ahwehwɛ ne tenaberɛ, nanso emu wa almost ɛdwo so. Yɛpɔn anwummere sei a, yɛ a na ɛyɛ haw paa ma ɔbaa yi. Mmerɛ bi a mete ne suo paa ma no. Nte ne suo wɔ wei ho saa bɛrima. Afei single room self contained nso so yɛhia bi. Single room self contained nso so obi wɔ bi saa a. Ɔma yɛn nsa nka. Ɛɛ sɛ ɔpɛ deɛ ɛboɔ no wɔ fam anaa? Ah, deɛ ɛboɔ no obiara ni hɔ ɔmpɛ ɛboɔ ɛwɔ fam. Ah, ɛɛ ɛhene. Oh, master. Yɛne abere ne yɛka asɛm no. Ɛkorɔ pɔn de aseɛ ne sɛ. Menka sɛ ɛhɔ nyɛ sɛ nipa tena hɔ na mekyɛ sɛ. Ah. Nipa yi. Baabi a wɔte no yɛpɛ sɛ wɔba yi. Bɛma yɛn ani abere ne yɛpɛ daa no. Daa na me werɛ ahoa ma no wate. 0243 nɔmba sɛ obi wɔ bi a wɔmfrɛ yɛn no no 58 58 78 0243 58 another 58 78 0243 58 5878 Sɛ nam wo nsa so na yɛn nsa ka da yi bi a, yɛbɛda wo ase wɔ Awurade din mu. Yɛda mo ase. Bɛrima a wɔtɔ so mmienu so wɔde n'asɛm abɛda yɛn. Ɛyɛ asɛm dada, yɛ koraa deɛ nim sɛ asɛm no akɔwu koraa dadaada sɛ ɛpompono hɔ. Na yɛgye nnipa mu deɛ ɛnyɛ ne fa. Asɛm no sɛ ɛnya nkɔ awieɛ paa no a, yɛyi yɛn nsa a, ɛnyɛ yie. Nti atiefoɔ a motie Sompa 93.1 na mohwɛ Sompa TV no, monwɛn mo aso ɛ na monha mo ani yie paa na montie nea ɛrekɔ so yi. Sompa ma katua pa. Na Maame Yeboah kaa sɛ, Mommoa yɛn na sompa no nkɔ so ne yɛn nyinaa nkyɛ akatua no. Mesrɛ mo, nyɛ yɛn bosome akatua no na wɔka. Ampa saa yɛ, woankyerɛ mu yie a, ɔkyena bi obi se ɛneɛ bosome aso deɛ momma no nyɛ me waa. Akatua a yɛbɛnya ara ne sɛ Nyankopɔn nhyira ɛbɛba mu. Bere bi ne yɛka sɛ tikyafoɔ wɔn akatua wɔ soro. Ɛnnɛ deɛ tikyafoɔ nso wɔn mpɛ soro deɛ no. Wɔn pɛ asase so deɛ, wɔn pɛ aban akatua, nyɛ soro deɛ no. Sompa 93.1. Sɛ afidie yi, sɛ Nyankopɔn yɛ adom, atiefoɔ no boa yɛ saa a, ɛbɛdu mmerɛ bi koraa bi a yɛka sɛ yɛreto party de ama yɛatiefoɔ ne yɛadɔfoɔ nyinaa no nti no, ne nyinaa yɛ akatua no bi. Sɛ wɔ party no wo bɛdi bi anaasɛ wo nni bi. Sɛ ɛba saa yɛne wɔn nyinaa Awurade Ne bɛdidi abom. Ahaa yɛdidi abom. Meda wo ase, meda wo ase. Ɛɛ ɛno ara na makyere mu no. Bosome akatua no deɛ mo adaworoma ɛyɛ ne ayɛ dea. Na yɛde bɔ yɛn ho bra, yɛde bi fa kaa ba adwuma mu. Na mmom apontow bi anaa biribi a ɛte saa. Friends of Mmeranteɛ Hene yɛ kuo no, seesei ayi no mmienu ayɛ ma, ɛma yɛabie nɔmba tre. Na nokwasɛm ni, ɛnkyɛ koraa yɛbɛprinte club tea. Yɛbɛprinte club tea yɛ a yɛbɛtwerɛ mu ne adeade na yɛ obiara atɔ ne deɛ na afei mmaa deɛ no bɛyɛ different na mmarima deɛ bɛyɛ different na ne nyinaa so yɛ mmeranteɛ Friends of Mmeranteɛ Hene anasɛ Mmeranteɛ Hene WhatsApp group. Yo. Nti wopɛ sɛ ɔbɛka ho a number no yɛ 0244 56 34 37 0244 56 34 37 Fans of Mmeranteɛ Hene Ɛɛ bere pa mu no yɛbɛnya mfasodeɛ bebree nti mɛntena hɔ Mesrɛ wo yɛ a mɛmfrɛ ɛɛ different number Deɛ yɛreka yi na yɛ a frɛ Woma no ɛɛ ɛno koraa nyɛ frɛ wo deɛ ma no hi Wobɛtumi nso afrɛ aka akyerɛ no sɛ mepɛ sɛ me joine na ɔde wo aka ho Bɛyɛ 0244 56 34 37 wobɛfrɛ no a mesrɛ wo ɛfiri seesei kɔ ɛnfrɛ no ah wodeɛ frɛ no ka kyerɛ no sɛ madam mpakyɛw mepɛ sɛ meka mmeranteɛ hene eh group no ho ɔde wo bɛka ho ɛno ara no. Ɛdɔm a ɛgu soɔ dɔɔso yie, ɛdɔm a aba saa kuo no mu no, na yɛbɛyɛ meeting kɛseɛ bi, Sure. Bi a ɛbɛyɛ culture center anaa wherever possible. Jubilee Park kola wɔ hɔ. Ayo. Ɛhɔ na wɔn sɛ hɔ no ɛbae. Ne mu dɔɔso. Jubilee Park. Obu ɔhye. Oh, Jubilee Park. Jubilee Park na me I suggest yɛ kɔyɛ ne hɔ ɛbɛ ɛbɛyɛ fine. Mm, culture center yɛ anan nkurɔfoɔ taa kɔ hɔ dodo nti ɛfɛ sɛ deɛ no yɛ very special one. Yeah. Nti ɛbere no du na yɛkɔ a, yɛbɛsusu nneɛma bebree ho, club tea ne adeade no. Yɛbɛyɛ, yɛyɛ ma ekuo no ayɛ kuo paa. Yɛyɛ ma no ayɛ Fans of Mmeranteɛ Hene Church. Yɛyɛ ma no ayɛ sɛ asɔre paa. Meda wo ase. Bɛrima, yɛ mo akɔ aba. Ɛte sɛn? Bɔkɔɔ. Wode sɛn? Atɔ mi de Akwasi Mensah. Akwasi Mensah, wofiri hene? Mpakyɛw, meyɛ kapita ni wɔ Ahwea nnua mu hɔ, but me wɔ Wade adwuma ka ase. Ah yo, Wade adwuma ka ase. Sompa 93.1. Okay, okay, ah, adwuma ka ase kɛse nko, Wade adwuma ka ase. Okay, ɛyɛ Sakra wo nnuo kɔ ano so. Mpakyɛw, yo. Wotra adwuma na afoa. Yo. Ah, bɛrima asɛm bɛ ne ha wɔ? Na mpakyɛw, Mekyia atiefoɔ nyinaa ne ahwɛfoɔ nyinaa. Na nam sɛ meda ase. Ase tam a ɛwɔ efi dada mu no, mede asɛm bi baeɛ. Na me ne um, Yaw wɔkɔ um, assemblies. Wɔsi n'asɔredan wɔ Ahihiman. Wode kasa. Wɔsi n'asɔredan wɔ Ahiman. Atiefoɔ, yɛsrɛ mo a. Biribi nti, din no yɛde bɛ hinta kakra. Yɛ wura kɔ so toa so ma yɛn. Yoo, nti tiawa ne sɛ mede me nua bi baeɛ bɛsua adwuma wɔ me hɔ. Meyɛ kapitani wɔ Ahwea Nnuam hɔ. Akwadaa no bɛsua adwuma wɔ me hɔ apɔn ne ho. Ɛduru baabi a ɔsɛ akwadaa no ware. Nti me ne Yaw no ara na wɔ nnua mu hɔ, yɛn nyinaa yɛ nnuafoɔ. Yaw de ne ɔfaase bi ma m'akwadaa no waree. Ɛberɛ a mewɔ nnuam hɔ nso, wamfrɛ me. Abaayewa no nso a ɔde ama me ba no ware nso, ɔwapa no wɔ Kenya ase, Sɔfo Abɔgyesɛ fie nkyɛn hɔ, afei nso wɔ Yawo no antumi amfrɛ girl no papa nso wamfrɛ no. Ana ɔno nko ara gyina so na ɔyɛ ayeforɔ no. No no sɛ ansa na wɔyɛ ayeforɔ no na anuafoɔ no na wɔrefa abaya no dada a ɔsɔfo no nso nya aware. Onim a nyinsɛn bae a yaw no di abaya no kɔ Mapɔnte hospital mu kɔ nyinsɛn gui. Wɔn yɛ ayeforo no wie me a mede akwadaa no firi nohoa bae koraa mpo wɔn amfrɛ me. Ɔno ara na egyina hɔ. Abaya no papa nso amma. Nti wɔn yɛ ayeforo no wie koraa mpo no Sɛ me ba no kɔ adwuma a, and the other boy no, ɔsan tumi betua girl no wɔ me ba no dɛm hɔ na ɔne ne ɛda. Nti me ba no abɛpue so mprɛnsa, nti ama affect akwadaa no adwene. Nti sɛbi akwadaa no nya yareɛ, ama aha ne ti. Nti akwadaa no yɛ adwuma wɔ Hwea Nnuam hɔ. Nti mmerɛ bi me ho ase akwadaa no fa sekan wɔ ho wɔ sɛ mewɔ sekan ama enuamfoɔ mpaninfoɔ chairman daroma na ɔmo kyi akwadaa no ɔmo kyiri mmere me da adeɛ kye kɔsɛ anɔpa na me fa phone na me frɛ yaw me frɛ yaw ka kyerɛ no sɛ mate sɛ nura chairman akyi me ba no na mmom sɛdeɛ akwadaa no yare no mehwɛ a wo na wode yare no ma akwadaa no ɛyɛ wa yaw wantumi aka asɛm bi ankyerɛ me deɛ ɔka kyerɛ me ane sɛ mengyae Akwadaa no asɛm me ba KK Blanvi no me gyae n'asɛm na me hwɛ me ma mea personally nkwadaa mea nkwadaa mea me awu wɔn na deɛ ɛto akwadaa no yɛ ketewa bi akɛse ankasa wɔ anim ɛbɛba asɛm a yaw sɔfo no ka kyerɛ me no no ama firi hɔ kɔ no ama wɔn kyi akwadaa no kɔ ma apɔnte ɛma no so ade kɔdwa me court nsɛm bebrebe. Mebɔ ka yie ansa na menya akwadaa no na polisi de koraa ka ho ansa na mede akwadaa no kɔ kɔma abusuafoɔ wɔ Togo. Bɛɛma, sɛ wei ne nyinaa yɛ asɛm a yɛtenaa so dada no, Dada no. seesei asɛm bɛn na asi bio? Deɛ asi nansa yi ara ne sɛ, tam a yɛka asɛm wieɛ no, sɔfo no hyɛɛ wɔ sɛ one week time ɔbɛba ama yɛato asɛm no so sɛ ɔde boy no n'abaya no bɛba. Saa date no suaɛ no ara na sɔfo no firi ha na ɔdwane kɔ Togo. Ɔbɔe no abusuafoɔ hɔ mɛti. Wɔkɔ akɔbɔ charge wɔ hɔ sɛ me mu na mede yare no ma akwadaa no. Nti wɔkɔe wɔkɔ kɔmɛtifoɔ hɔ de complain no kɔe. Me wɔ hɔ na kɔmɛtifoɔ no frɛ me. Ana me sɛ saa deɛ mentumi mba. Kye sɛ wɔn de letter bi firi ahemfie brɛ me hu sɛ ampa sɛ wɔba kurom hɔ. Ampa me wɔ ha 4 days time no de letter no brɛ me. Ɔnom lɛta nkɔma yaw no nso. Wo a wodi complain kɔ nohoa no wokɔ Togo ama me nkɔla no bien deɛ faa dodoɔ no hu akyire date a wɔde ma wo sɛ mmerɛ bɛka asɛm no du hɔ a yaw sɛ wɔnkɔ ama me frɛ mpaninfoɔ no bɔ wɔn amaneɛ after 2 weeks nansa ne nɛ yɛsan de lɛta bae about 4 days ago lɛta san bae wɔpam maame no ka kyerɛ me nso asɛm nso so wɔ Vogan union foɔ mpaninfoɔ nyinaa aware. Nti akwadaa no sese last Sunday about 3 days ago yare nsan aba akwadaa no aba wɔ aboa so yare no nkɔɛ. Bɛrima no anaa ɔbaa no? Bɛrima no yare nsa kɔɛ ma wɔtwi sɛ kan na Sunday wɔ aboa so ɔmo frɛ mi a ne ho afo ka sɛ kyi sɛ yaw no di abaya no ɛne boy na ɔne ne kɔ di sa bɔne wɔ dɛm hɔ no ɔmfa ɔmo mbra yaw a wokɔ bɔ complain no ho ano wokɔ bɔ charge ɔno ho ano kasa yɛ mu tam a woka asɛm na mo frɛ boy no busuafo no bae ɔmo sɛ asɛm no wɔ mimi ha. Ɔmo te sɛ asɛm no wɔ Kumasi a ɔmo ka adɛn nti na ɔfa me m'akyi ba kurom hɔ in fact ɛna ɔmo de kotokuro gu no so ɔmo de sɛkɛn na ɛpam no Kyawa nso wakɔ akɔbɔ charge ɔno ho sɛ ɔmo hia no sɛ ɔmfa abaya ne bɛrima nyina mmra wɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ wɔsa twe antorɔ sɛ wankɔ nti asɛm no wɔ ha dada nti na mese baa sɛ ɔmmra deɛ ɔwɔ mu no na ɔbɛka na mpanyinfoɔ ntie ma m'asɛm Meda wo ase. Ah, bɛrima yi ne kasaa no kɔ ntɛntɛn ne nsɛm no eh, emu anna hɔ paa. Owusu. Eh, wonnim asɛm no mu dadaada. Bue asɛm no ani so ma yɛn, na bɔ no tɔfa kakraa bi na eh, yɛnhunu n'ani so ntɛmntɛm. Ɛm sɛ papa yi ofi dadaa no ɛna ɔde asɛm bɛdaa yɛn na asɛm no tɔfa bom nyinaa ne sɛ ɔde abaamuwa bi abaamuwa bi baa Kumasi a Obesua adwuma, fa no sɛ ɔyɛ ne busuani. Ɔreka sɛ ne ba no ne ba no no, sɛ ɛnyɛ ne barima no ba, na mmom no, ɛyɛ abusua. Ahaa, enti papa na obesii ne so a ɔpɛɛ adwuma maa no a osuaeɛ. Na okohuu abaayewa bi. Aberanteɛ no asua adwuma koraa Ɛwɔ me hɔ. asi ne dan, Wasi ne meboa. dan wɔ aboa Yes. so. Wasi ne adan wɔ aboa so. Ɔkohuu abaayewa bi a ɔyɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛware no. Na saa abaayewa no, yɛfrɛ no Tina. Tenan na ɔne ne nua bi yɛfrɛ no Akwasi. So wahu? Wɔn yɛ anuafoɔ. Na na wɔn nyinaa hyɛ ɛɛ saa Asɔre bi ase. asɔre bi ase. Ɛma asɔre no sɔfo no, wɔn mmom na n'abusuani, n'abusuafoɔ ne ɛ Akwasi no ne Tena no. Enti no wɔfa asefoɔ ne wɔn. Na saa abaayewa no, ɛɛ papa yi ba yi kɔwaree no no, saa na Tena ne nua Kwasi san fa akyire ne abaayewa no kɔ kɔda. Nti Yeah, ɛyɛ mogyafra paa o. Ɛyɛ ɛyɛ mogyafra. Nti sɛ bɛrima no ka sɛ wɔkɔ adwuma a, na Akwasi no akɔsi bɛrima no akyi na ɔne ne Sɛ nua baa ne no sister no no. akɔ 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 akɔda. Ne nua ne sister no akɔ akɔ akɔfa no. Ɛdidi mu saa ma saa papa yi ba yi a yɛreka n'asɛm yi, ɔnya adwene mu haw. So wahu? A wɔammɛto so. Na ɔbaa no akyi, ɔbaa no bɛgye too mu sɛ ɛyɛ nokorɛ. Ɔbaa no kɔnfɛsee sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ wɔne ne nua bɛrima no na wɔda ne kunu no akyi. Yes. Bɛrima no bɛpue so. Ah, wɔkyere wɔn, wɔkyere wɔn na ɛfaa ne tiri mu. Bɛrima no bɛ abɛpue so. Ah, ɛna ɛfaa ne tiri mu. Nti, ɛfaa ne tiri mu no, ɛna wɔde no kɔɔ nohoa. Nti papa yi sobo a yɛbɔ no ara ne sɛ, ɛɛ, ne ba no, wɔ, ne so na wɔbɛsiiɛ, nti dam no a aba no, ɛfiri hefa? So wahu? Ɛnna papa yi nso rekyerɛ sɛ saa nneɛma a esiiɛ a ɔno ankasa ne nua ba bɛfa no, ɛno no mmom na akɔ so saa asɛm wei nyinaa no. Na adeɛ a na ɛha papa yi pa ara ne sɛ, saa Kwasi yi a ɔboaa no maa no sua adwuma wieeɛ a wasi ne fie a ɔrebɛware no, ɛɛ, saa asɔre, asɔre bi sɔfo no, sɔfo no na ɛdi anim maa awareɛ no bɛba so koraa. Papa yi ammɔ no amanneɛ. Memfa no sɛ ɔno na anka ɔyɛ ne papa a, Wɔwɔ ha sei a anka awareɛ no wɔreta akyiri, wɔammɔ no amaneɛ. Abaayewa no ankasa nso papa a wɔwoo akwadaa no, ɔno nso so wɔammɔ no amaneɛ. Wɔn deɛ wɔyɛ wɔfa o, na mmom abaayewa no papa ankasa nso anyɛ dɛn, wɔammɔ no amaneɛ. Ɛna saa nsɛnsɛm yi nyinaa aba. Nti mmeranteɛ hene, wɔde ba bɛdan wɔ efi dada mu hɔnom ma yɛka asɛm no ma abaayewa no ba bɛgye too mu sɛ ɛyɛ nokorɛ, ɔne ne nua no ayɛ biribi pɛn. Na yɛreka asɛm no, ɛna woyɛɛ sɛ nka sɔfo no nkɔfa Akwasi no a ɔne ne nua baa no daeɛ no mmra na yɛntoa so na yɛnka asɛm no. Ɛna sɔfo no srɛɛ sɛ yɛma no naawɔtwe, sɛ naawɔtwe mmienu, ɛna ɛkɔ ɛboro five months a papa yi adadwen ho ara a, ɔse sɔfo no afa n'akyi akɔ Togo. Ɛyɛ wɔn kurom. Mepakyɛ wɔn mmienu wɔn abusuafoɔ a yɛka wɔn asɛm nyinaa yɛ sɛbi anwonafoɔ. Wɔn firi Togo. Ahaa. Nti asɛm a yɛka no ha na sɔfo no afa ha sɛ yɛkɔ Togo. Wafa wɔn akyi akɔ Togo. Ɛde asɛm no akɔ akɔto mpanimfoɔ no anim. Ɛna papa yi yɛɛ sɛ, sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ sɔfo no de asɛm no aba deɛ a, ɛneɛ neɛ ɛsɛ sɛ ɛkɔdi ahemfofoɔ hɔ nom na ahemfofoɔ no invite no ma no ba. Na ɛnyɛ sɛbe eh, nipahunu biara kɛkɛ. Enti ahemfofoɔ no nso invitee no maa no kɔe. Na ɔkɔeɛ no, anaa wankɔ? Mekɔeɛ. Aha, ɔkɔeɛ no, nipa a wɔde asɛm no kɔeɛ, sɔfo no torɔ ma ɔdwane. Yɛpɛ sɔfo yi wɔ hefa yɛhu no? Wankɔ. Wankɔ. Ɛɛ, sɛ Aha, ɔkɔbɔ charge na first na ɔkɔpam no. ɔkɔbɔ charge na ɛde kotokuo no ɛdi n'akyi. Na papa yi kɔeɛ no, na wo sɔfoɔ a wobɛyɛ complain sɛ Eh papa yi ɛnam no so ama obi de hyeɛ sɛbe wanya dwen mu haw no braa yɛ bɔɔ no bɔɔ no bɔɔ no wamma enti nokorɛ yɛ frɛɛ sɔfoɔ no ma mmeranteɛ hene wada roma ɔyɛɛ no sɛ anwummerɛ yi ɔbɛkasa enti papa yi asɛm a ɔde baeɛ no tɔfa bɔ mu ara no no ne ba a ɔde no bɛsua adwuma ɔba a ɔkɔhuu no no ne nua barima afa no ama sɛbe ne ba no abɔ dam. Ɛno ho asɛm na ɛda yɛn anim. Yo, meda ase. Na sɔfo no, me ne no kasa anim, ɔbɛkasa deɛ. Na ɔse. Sorry, ɛny, sɔfo no, me ne no kasa anwummere yi, ɔbɛkasa deɛ, na ɔse ɛnyɛ nokorɛ sɛ wakɔ Togo hɔ. Number two, aberanteɛ no a papa yi se ɛdam no asan aba no, ɛnyɛ nokorɛ sɛ aba. Efisɛ ɔtwaa mu hɔ nnora Nansa no nyinaa ɔtwa mu kyerɛ kyea aberanteɛ no, ɔgye so kama. Wɔne no di nkɔmmɔ nti there's nothing sɛ aberanteɛ no ne dam no asan aba. Ɛna wa deny that charge sɛ ɔkɔɔ Togo no nso sɛ ɔno nso ɔnkɔɔ Togo biara nkɔka biribiara. Fine. Ɛɛ na ɔse ɔyɛ asɔre na ɛbɛbɔ nine deɛ na wapɔn nti sɛ ɛbɛyɛ yie a ɛɛ momfrɛ no na yɛne no nkasa. Ɛɛ ɔmo no asɛm wei a yɛreka no na ɛyɛ very very terrible na ɛha adwene paa ɛfiri sɛ ɛɛ ababaawa te n'ano ne ɛɛ ne nua no. Wɔn yɛ nyamani wɔn ma. Nti aberanteɛ yi obɛfiri adwuma bɛba na sɛ yɛate kosua si n'akonta bɛrima no anim kuro no sɛ n'akonta no no sɛ na wɔwe ne ntaase. Nti ɛkɔɔ so ara na bɛrima no kɔhunuiɛ no na ɛfaa ne tiri mu a kyerɛ sɛ ɛyɛ no krakrakrakra. Ɛyɛ serious. Very very serious. Ɛno na ɛte kɔda a nti na mese nka aberanteɛ no ne te na no koraa deɛ mefii sɛ ɔbaa studio hɔ nom anaa te na no bae ɔbɛgye tum ɔbɛgye tum sɛ ampa wɔne ne nua no ada. Oh. Oh. Yɛ a ɛyɛ awerɛhosɛm ne asefemsɛm paa. Momma yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya barima no a. Confirm sɛ even though nyinsɛn first one bi baeɛ yaw na ɛka no ɔmo kɔyɛ nyinsɛn no gu ɔmo apɔnkye sɛ yaw no ka biribi sɛ wankɔ Togo a ka me srɛ mpaninfoɔ sɛ mea me mea mɛfrɛ nipa na ɔkɔse ɔmo si ɔno hwaa ɔmo bɛba kurowe ɔmo bɛba kurowe mu sɛ nokorɛ na meka me na metwa ntoro a kaa sika no ayɛda mea mefa meka anaasɛ ɔbɛtua Wakɔ hɔ. Sɛ wɔse wankɔ a. Obi firi obi firi Togo hɔ na ɛbɔɔ wɔn amaneɛ sɛ nipa no aba hɔ. Yes sir. Sɛ ɛno na ɔno na ɛkɔsa ma me ɔnkyerɛ wɔn de letter no baeɛ sɛ ɛne yɛn nyinaa ɛne boy no yɛn mmra. Ɛfiri hɔ no wɔn pɛ sɛ wɔbɛsi hɔ bio. Ɛnna ɛne saa nipa no nso koraa no ɛkwan bi so no sɛ yɛntumi anwie nnɛ a yɛbɛsrɛ saa nipa no a saa nipa no a ɔbɛkyerɛ sɛ saa nipa sɔfo yi baa hɔ no, ɔno nso bɛkyerɛ sɛ ampa sɛ ɔbaa hɔ. Sɛ sɔfo no sɛ wankɔ hɔ. Yes sir. Ɛhɛn, nti sɛ wankɔ hɔ na sɛ wakɔ na wakɔtwa ntorɔ ato so wɔ hɔ deɛ a. Te sɛ wɔn de lɛta mmienu abrɛ no mprenu sɛ wɔn mmra, wɔse wɔnkɔ. Ɛyɛ dɛn na lɛta no bae na ɛyɛ dɛn na mpanimfoɔ no nso statii sɛ sɔfo no aba hɔ? Yes sir. Nti sɛ sɔfo no ka sɛ wɔn ɔnkɔɔ hɔ a, yɛn yɛnnye ntom saa. Yes sir. Unless sɛ nnipa no wɔ hɔ no, yɛabusa no sɛ ampa sɛ sɔfo bi aba hɔ. So ɔho, na ɔhɔ no yɛhu ne nokorɛ ne ne nkontompo. So ɔho, ahaa, nti ɔhɔ no deɛ mesrɛ, ɛno deɛ ɛnyerae koraa. Ɛyɛ dɛn ara a, nipa no a ɔde lɛtɛ no baeɛ no, ɛdeɛn na ɔgyina so ɔde lɛtɛ no baa ha? Hmm? Nti sɔfo no nso wɔnkɔɔ hɔ. Ɛna wɔse akoraa no nso sɛbe wɔmmɔɔ dam, ɛnɛ yi ara wahu no. Nti sɛ akoraa no abɔ dam a, yɛn yɛte aseɛ sɛ ɛnyɛ bicycle a na ɛtumi ha. So ɔte aseɛ? Yɛbɛtumi akɔ, obi a sɛbe sɛbe n'adwene mu ka deɛ, sɛ yɛhu a yɛbɛhu. Nti sɛ nkɔɔe, Ɛna wabɛgyina sɛ sɛ ɛyɛ ɛɛ aba a anaasɛ sɛ ɛkɔ na wabɛgyina sɛ nkɔɔɛ a sɛ yɛbɛhu. Nti yɛgye mi sɛ bedɔko ɛto ahyɛ yɛhu. Area hɔfoɔ no ɔmo yɛ meeting. Ɔmo bɛhu. Efiewurafoɔ yɛ meeting kwasida. Boy no kɔ yɛ course wɔ hɔ ɔmo bɛ adwuma ɔmo de complain no brɛ me. Ɔmo kɔ yɛ ɔno ankasa koraa kɔ ka kyerɛ no a ɛyɛ Monday. Boy no yare no start kwasida no. Sɛ ɔgyina ɔwɔ Heman asase so sɛ ɔgyina. Nti wo deɛ mɛnyɛ mɛnyɛ worried na yɛbɛhwɛ. Nyɛ saa na ɔmɔ nyɛ ho ne poma sibire because ɛyɛ mogyafra saa na ɔmɔ no yɛ kyi ɛwɔ baabi a kata kyɛw. Asɛm no ɛyɛ very technical na yɛbɛ pempɛn no kama kama na yɛhunu n'ani so yie. Kata kyɛw so ɔho baabi a papa yi kyerɛ yi. Sese no sɛ ɛɛ sɔfo no sɛ wɔn kɔɔ Togo hɔ mɛboa. Aha na papa yi nso sɛ sɛ ɛyɛ ampa sɛ wakɔ hɔ a wɔmfa lɛtɛ bi mmra nkyerɛ sɛ papa no aba hɔ. Ɛna lɛtɛ no mmienu na ɛyɛ dɛn aba. Ɛna sɛ akɔnfɛm sɛ papa no wakɔ hɔ. Enti sɛ nipa na. Me me ka kyerɛ ɛɛ sɔfo sɛ. Sɛ ɔso ɔnkɔɔ hɔ na bɛrima ɛso wakɔ hɔ deɛ a yɛne akora so Togo hɔ. Yɛbɛtumi saa akɔ akɔbusa. Yɛbɛtumi akɔ hɔ. Mo yɛ nipa baako mɛfa ka sika ne nanu akyere nyinaa. Yo. Sɔfo bɛkɔ. Okay. Yo. Mama yɛni nkɔmmɔ. Hello, boss. Good evening. Good evening. Good evening. My friend is here. Ah, oh, sorry. Oh, ɛyɛ gyina so, gyina so ne yɛn kɔ wae. Ɔda Roma me ne wo di nkɔmmɔ bi anwummerɛ no na bɛrima yi a asɛm dada yi a yɛnkɔre akyi bio ɔbere ne sua. Na ɔsɛ asɛm no a yɛtena so wɔ fie no ho a na meyɛɛ no sɛ fa aberanteɛ ne ababaawa a Yɛsɛ wɔnom abɔ adwaman no mmra na yɛnhunu nneɛma. Wokaa sɛ naawɔtwe ntam wobɛba, nanso mennim deɛ asi kwa ama abɛsi saa berɛ yi. Barima no abɛbɔɔ kwan adu sɛ woakɔ Togo hɔ aba, na wofiri n'akyi na ɛkɔeɛ. Na amammerɛ ne amanneɛ a ɛsɛ sɛ nka wɔkɔyɛ mɛ yie tɔ yie no yɛnnya nyɛɛ nti ama barima no ne yadeɛ no asan aba na ɛno ho na yɛpɛ sɛ yɛfrɛ ne yɛne wo di ho nkɔmmɔ kakra. Ɛɛ Ɔdaroma yɛ nokorɛ sɛ woafiri barima yi akyi akɔ Togo hɔ aba? Mmeranteɛ mpakyɛw dabi mentuu kwan biara. Ok. Na aberanteɛ no yareɛ no so aba? Ɛɛ, mennim sɛdeɛ ɔno ɔka ne deɛ. Ɛɛ, menim sɛ ɔno sɛ ɔno de asɛm no kɔɔ ɔmo kurom. Ɔno na de asɛm no kɔɔ ɔmo kurom. Nti mewɔ kurom ha na wɔde lɛta baeɛ sɛ 26 nyinaa repɔto wɔ hɔ. Na mewɔ m'abusuani bi nni hɔ. Na aberanteɛ ne asɛm no fa ne ho no yɛ me wɔfaase no, ɔpapa ne ɔmaame na me ne no di nkɔmmɔ. Ɛna wɔn sɛ sɛ wɔn bɛkɔ ahemfie hɔ di kan akɔbu sɛ ampa wɔn ba de saa. Nti ma papa no di kan kɔɔ hɔ ansa na mema me wɔfaase no firi Ghana ha kɔɔ wɔn kurom hɔ. Ampa so ɔkɔɔ mo kɔ ahemfie hɔ ma Nana Kwasi no ba ahemfie hɔ so ampa. Na sɛdeɛ ɔmo kɔ wie no deɛ mennim ɔmo amammerɛ mo na menim Nana Kwasi no mpakyɛw Nana Kwasi no yɛ aberante a a bɛrima yi ne ba no a wɔkyerɛ no adwuma no Nana Kwasi no no no. Ahe no no no. Yɛ na deɛ aberanteɛ no ne girl no nua a ɔse wɔne no firi bɛ ofiri bɛrima no akyi ne ne bɔ adwaman no ɔno so ɔkɔɔ hɔ bi. Ah, ɛyɛ ɔbaa no bɛrima no na ɛkɔɔ hɔ. Ah, ɔ ɔ ɔ ɔbaa no ɔbaa no. Bɛrima no kɔɛ ɔbaa no ankɔ bi. Ah, bɛrima no ɔne ne bɔ adwaman anaasɛ bɛrima no ɛyɛ ɔbaa ne kunu no. Bɛrima no ɔne ne bɔ adwaman no. Ɔno kɔ ɔkɔ Togo hɔ bi. Ɔno ah, ɔno kɔ kurom hɔ ɔkɔ hyia Nana Kwesi ɔno ɔno ɔne ɔmaame ɔmaame ne ɔpapa nyinaa wɔ hɔ nti ɔno ɔpapa ne ɔmaame ne ne wɔfa ɛna ɔmo nyinaa kɔ ahemfie hɔ akɔno nti deɛ ɔno ɔbɛka kyerɛ no kurom ha no no wɔ mmeranteɛ hene. Ah yo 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 toa so ɛ. Ɔka sɛ me mekɔ mekɔ hɔ a me mankɔ hɔ ɛna no ɔkyerɛ yɛse ɔno ɔkyerɛ biribi sɛ ɛɛ me madwane aba ha. Nyɛ me na mekɔɔ no, madwane aba ha. Na aberanteɛ no kɔeɛ no nso, deɛ ɔkɔyɛɛ no nso, ɔbɛbɔɔ me amaneɛ sɛ nkurɔfoɔ sii n'ananmu yɛ sɛ sɛnea wɔka asɛm no, wɔka no wɔ fie sɛnea ɛbɛyɛ a aberanteɛ mama no mfa asɛm no nkɔ baabiara bio. Nti na menim sɛ m'akonta no ara bɛfrɛ me na wabɔ sɛdeɛ ɛte. Na akwadaa no bɛkae no no, ɛno ara no, mente hwee biara mfiri mu bio. Nana Kwesi no nso nko a mentee biribiara mfiri n'ano sɛ biribi sɛɛ. Ɛno yi na sɛ ɛnyɛ nnɛ Ogya Wusu frɛɛ me no, Yo. mentee biribiara bio. Meda ase. Eh, ɔse wo wokɔɔ Togo hɔ no wɔn de eh, sika pamoo wo. Eh, but wo kyerɛ sɛ wonya nkɔɔ hɔ yi koraa na kyerɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ obi de sika bɛpam wo saa. Dabi, nokorɛ biara nnim, Mmeranteɛ Hene. Yo. Okay, na Ɛ, ɛkɔba no sɛ bi a. Mmeranteɛ, mepakyɛw, bisa no sɛ ɔne me na ɛhyia ahemfie no anaasɛ ɔne hwan? Ah, ɔse wo, wo, wo ne no na ɛhyia ahemfie anaasɛ wo ne hwan? Tama ɔno firi me m'akyi. Yaw, wo firi m'akyi firi akɔ nohoa no, wo kra me. Ɔnka nokorɛ o, Me ba, mmeranteɛ tie, no. tie. Wo Akɔnnɔ ni, a ɔkasa wo mpo, ni ɔnka Mɛnsa, nokorɛ. me ba, wo ni Na Mɛnsa deɛ ɔpɛ Jaguar. no, ne nsa Wo ni, bɛka. Ɔnka bisa nokorɛ. sɛ Me, wo ni mentena Mɛnsa. kaa mu koraa nkɔɔ baabiara. Ɔse, ɔse wo ni Mmeranteɛ, Mɛnsa. mekra wo sɛ mekɔyɛ program baabi. Me, me ba. Wonim Mɛsa? Mmeranteɛ hene. Mɛsa Agyagua, wonim Mɛsa Agyagua? Mɛsa Agyagua bɛn? Mɛsa makɔla na mekyerɛ adwuma first a wɔpɔn no kɔtena Togo no, woni no? Wonka nokorɛ, nokorɛ bi nni w'anum. Dabi, wonim boy no, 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 woni no. Mese wonka nokorɛ, nokorɛ bi nni w'anum. Mate, deɛ ɔwɔ mu ne sɛ, yawo tie, yawo. Ka, meforo kaa kwan, nkɔdɔ mfrɛ me din, na woyɛ nipa bɔne ni, woyɛ mmusuafoɔ. Me deɛ wopɛ no wo nsa bɛka, me meforo kaa kwan he. Ah, sɔfo maabo mfu wo dɛ maabo mfu paakyɛw eh, yɛnea yɛnea yɛbɛkum sɛ wo sɛ ne di na yɛbɛhunu sɛ nso yɛ nokorɛ so a yɛbɛhunu nti eh, sɔfo si abɔterɛ memfuru nka ntra nkɔ nkran koraa mate ɔse ɔnkɔ nkran koraa ah, sɔfo mpa sɛ wo deɛ sɛsei eh, bɛrima yi ɔte ha yi wa sacrifice sɛ onipa a ɔde yɛ bɛkɔ akɔyɛ nhwehwɛmu no ɔbɛfa no kaa sika in and out nyinaa. Wonni problem mmerante hene. Ah yo, nti wo deɛ eh, yɛ yɛbɛkɔ sɛ hɔfoɔ no wɔn ni wo kakra. Nana wonim deɛ ɛwɔ mu ne sɛ nnuam deɛ yɛ adwuma no wontie ne yie wontie yɛba abɛsi chairman so efie wura asase wura chairman nnuam chairman ɔno abɛyi nipa baako Ɔbɛyɛ nipa nnuamfoɔ bɛyɛ nipa baako me a mɛtua kaa sika in and out sɛ ɔmo kɔ Togo sɛ ɔmo sɛ woyi a woankɔ Togo a asotwe ɔmo bia nnuamfoɔ ɔmo nfa ma me ɛhɔ no wogye tum ɛhɔ no wogye tum. Wɔsɛ wogye tum sɛ yɛmma nipa nkɔ nnuam kyama nnuam kyama bɛyɛ nipa. Woka sɛ wobɛyɛ investigation ma ma ɔkwan dada mepɛ sɛ mbusa no sɛ sɛ ɔwura ne kurom hɔ ne ɛka sɛ mantumi na nsi Togo a deɛ na memfa nyɛ no. Ɛnna na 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 wade mi aba ha. Deɛ mpanimfoɔ bɛyɛ no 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 ɔma de ayɛ me. Ɛka bi asɛm asɛe wo din. Mmeranteɛ nyina mese busa no ma me sɛ Memfa no nkɔ baabi ɔbusa no ma me sɛ yɛ yɛ ɔkɔ mokɔ no mokɔ investigation na me ma nkɔ Togo a memfa deɛ na anya no. Ah, ɔ ɔ ɔ ɔse. Nnuam kyama wɔ hɔ. Meba, Ɛba bɛsi nnuam kyama so. Pastor otie. Ɔse wɔntu ne nan nsi nkra. Mpanimfoɔ mo ntie asɛm yi yie. Ɛna ɔse wakɔ Togo hɔ ma yɛde sika akora apam no. Ɛna ɔse ɛɛ yɛbɛtumi akɔ akɔyɛ nhwehwɛmu biara ɔnkɔɔ hɔ. Enti wo deɛ gyae ma yɛn nsɛnkyerɛfoɔ yi. Yɛbɛkɔ. Yɛkɔ na ɛyɛ nokorɛ sɛ sɔfoɔ akɔ hɔ aba a, afidie yi ara so na yɛbɛka no. Sɛ wɔnkɔɔ hɔ so na wo se wakɔ hɔ so so a, afidie yi ara so na yɛbɛka no. Mmom wɔnkɔɔ hɔ na ase wakɔ hɔ a, na kyerɛ sɛ wasɛe ne din anaa watwa ato ato no so. Sɛ nso wakɔ hɔ na wɔso wɔnkɔɔ hɔ so so a, na ɔno ankasa so so wanni ne ho ni. So ɔde mɛkyerɛ no, na kyerɛ sɛ ɔno koraa so so ne dwumadi a wɔdie no wanhyɛ dwumadie no animuonyam. Nti ɛhɔ deɛ monnya ama yɛ. Mmerante, mentwa w'ano. Studio hɔ no a woteɛ no, aberanteɛ no ɔte hɔ no, ɔkaa sɛ asɛm ketewa na me ne no di no. Meka nokorɛ to Nyame fam, ɛne Twerɛ Kronkron ɛkita me, ɛne mpanyinfoɔ no ase a mete. Meka nokorɛ kyerɛ sɛ mokɔ Togo ba na confess sɛ mamforo ka ntena Nkran a, medɔ me yafo me na me maame adaka mede awura fam. Aberanteɛ wei, ɔntumi ntena Ghana hɔ biom da. Saa na woka kyerɛ wo nua bɛrima no. Kpeto the same thing saa word ɔka kyerɛ ne nua mother the same mother they say ɔwɔ wayera ne nua bɛrima the same mother wɔ wɔ use that word no the same mother wɔsɛ ɔdi ne sika. Ɔmo nim me menyɛ akɔla bɔne menyɛ nipa bɔne ni na sɛ ɔmo mo kɔ kɔyɛ investigation na manforo ka ntra hɔ mansi Togo ɛna woka ne sɛ yi a mepɛ sɛ mmeranteɛ no gye tom ma me baabi a me hold wo mfa Ghana bɛfono Ghana bɛfono wonim nipa kɔ ne ne din Meda ase, meda ase. Meda ase, meda ase paa. Sɔfo, nyame nhyira sɛ mefrɛ wɔ wafa. Nti wo deɛ, deɛ bɛsi akyire bia mɛmo aso ate. Meda wase mmeranteɛ no, meta w'akyi. Bɛma mɛnsa. Sɛdeɛ sɔfo kasa yi, wogye di sɛ wakɔ hɔ, wakɔ Togo hɔ. Chairman ne nyinaa me ma ne number na mo frɛ sisi a ɛno nkɔda nkyɛn. Saa sɛ wakɔ hɔ no no union chairman wahunu sɛ sɔfo yi wakɔ Togo hɔ aba. Me ba ɔsɛ ɔne ɔmo kasa ɛno koraa da nkyɛn nana ɔkyena mo twe nipa baako sɛ ɔba ehwɛ a enuam chairman yɛ nipa baako nea me tua kɛ sika no but by the way ɔso sɛ onye nkɔ Togo a adɛn nti na letter mmienu aba te sɛ ɔso nkɔ. Wamfa charge bi Letter ankɔ. na ɛfiri Togo baeɛ no, na wɔn se sɛn? Asɛm bɛn na Wɔn ɛda se mu? me ne ɔno yɛn bra, wɔn hyɛ date that was last month or so on the 26. Ɛ, lɛ, letter no kyerɛɛ sɛ ɛɛ, sɔfo yi waba Togo hɔ. Sɛ ɔna de charge no kɔɛ. Ama nkɔla mi ma kyerɛ wɔn adwuma wɔ ha koraa, wɔn apɔn wɔn ho wɔ hɔ no. Nnipa Wɔn mmiɛnsa hunu ne no. Asɛ dɛ dere o. Neba, nipa nipa baako ɔhu no hɔ no wɔ Ghana ha sisi a maame fɛ ne master na mo confirm. Ɛyɛ hold of fire. Wo de asɛm no yɛ nwiɛ. Sese baabi a aduro no ɛyɛ sɛ sɔfo ɔkɔ Togo aba. Ɔse ɔnkɔe wɔka ne ba bo ka ne maame wɔasie no fam ne ade ade. Ɔka ɔmame adaka nso. Ka mpanimfoɔ a wɔhyɛ wɔn aseɛ sɛ ɔnkɔe. Yɛmfrɛ na mɛsrɛ sɛ papa yi wayi adanseɛ saa adanseɛ nso ɔmo ntu kwan ɔmo wɔ kurom ha. Yes, nipa baako a. Mepakyɛw yɛbɛpɛ sɛ katakyɛw sɛ kwan bɛda hɔ a nka adesrɛdeɛ. Adansefoɔ no nso ɔmo wɔ Kumasi ha. Ɔmo wɔ ha. Yɛpɛ adansefo a wɔwɔ Togo hɔ a wɔhunu sɛ. Nana, nipa baako hu no a ɔno yɛ adwuma wɔ ha, wɔ captain wɔ ha. Ɔyɛ adwuma wɔ ha. Togo hɔ. Ɔwɔ ha sisi a, ɔwɔ Kumasi ha. Eti ɛbɛma yɛ adwuma no ayɛ mmerɛ. Me me ma mo afrɛ ne master sisi ade ato ɛ na ma busa master sɛ ampa sɛ o ba simesi wɔ hu yawo yawo sami ɔwɔ Togo ampa a a yɛnfa kotokuro ampam yawo ɔwɔ Togo. Ei Nipa nso di nse o, Kwabena Baasare, ɔse nipa di nse. Nana nɔba no mo. Mo a mpanimfoɔ ɛɛ tam no aka bɛyɛ 20 minutes na yɛ sɔre. Ɛnfa mu ɔmo na. Well this week ɔkyena no. Kyena no yɛbɛtumi ɛhɔ nko a yɛbɛtumi amfa asase hɔ nko a. Sɛ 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 ɛkɔba ne sɛ sɔfo yi nkɔɔ Togo deɛ a ne papa yi ne ho ayɛ hu. Sɛ nso sɔfo akɔ Togo aba ɛna ɔse wɔn kɔɛ deɛ a na kyerɛ sɛ sɔfo so ho ayi hu o. Ah, sɔfo kasa vim paa o. Vim. Ɛsɛ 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 meyɛ akɔta sɔfo. Vim nipa mmienu nyinaa de vim na ɛkasa o. Ah, ba sɔfo vim na ano ɔden. Ayo. Wɔn sɛ ɔsɛ papa ɔbɛ sɛ ɛkɔ ne sɛ nte sɛ papa no bɛyera. N'ani nka Ghana. N'ani nka. Ne kasa no wakati ne nua the same mother ɛfɛ no kpoto. Nti nti wusoro ho kakra sɛ ɔbɛyera. Oh sɛ sɛ wa sɛ wɔkɔ Togo a. Sɛ asɛm no wɔ mpaninfoɔ no hɔ o. Deɛ ɛwɔ mu ankasa ne sɛ asɛm no, ɛwɔ sɛ wɔba abɛtwerɛ lɛta abɛsi assemblies mpaninfoɔ wɔ Ghana ha. Yes. Wosuro ho sɛ wobɛyera. Ɛdeɛ bɔne na mede ayɛ no. Ɛdwo musa sɔfo sɛ yɛdeɛ nka ho. Sɛ yɛdeɛ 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 yɛyera sɛ. Yo, ɔmo asɛm no apem. Na gye sɛ yɛsɛ bie kii. Na afei nneɛma mu ada hɔ. Seesei a seesei a yɛnnya mmie key no deɛ, yɛntumi ngyɛgye. Nti me mmom deɛ mede bɛto pono so ne abisa tiefoɔ ne ahwɛfoɔ no sɛ, wogye di sɛ hwan paa na ɛka nokorɛ? Sɛ yɛde aso tie ne yɛde ani fa mu. Barima yi se na nnipa bi wɔ Togo hɔ a wɔhunuu sɔfo yi. Ayere, ayere, ayere. Ara Togo deɛ sɛ kotokuro deɛ hɔ yɛde se kae. Ah, sɛ papa sɛ kotokuro mbɔ. Ah, sɛ deɛ saa deɛ bɛfrɛ no. Yɛde se kae. Pàtó odwane fa nwura mu anaasɛ Wɔka biribi sɛ akwadaa no nyare, akwadaa no wɔ aboa so heman sisi a, ɔkyena nɔpa, mo pɛ a. Akyɛ no bɔ nipa baako ntu ka brɛ me dwuma mu. Akwadaa no fie, me na mede akwadaa no ba kurom ha. Efie a ɔsi kɔ mennim hɔ. Na mmom ɔkyena anɔpa mɛma mo akɔ area hɔ akɔ bisa Kwasira asɛm a asi wɔ area Ɔhɔ hɔ. koraa mpo deɛ katakyɛ ɔnyɛ point kɛseɛ. Point paa ne sɛ Ɔkɔ Togo. wokɔ Togo That's all. anaa wankɔ Togo. That's all. Because obi wɔ hɔ a ne yareɛ no ɛba a bɛdu mmerɛ bi wobɛhu na wayɛ calm. Wonhu sɛ ɔyare. Bi wɔ hɔ nso so a wobɛhu na de wadwa nnoɔma agu. Na deɛ ɛyɛ serious issue paa a yɛda So ɔkɔ pa so a Togo. yɛpɛ sɛ yɛhu adanseɛ a ɛfiri Okay. sɛ Meda wo ase. Ɔmono, eh, sɔfo wo gyidie ne sɛn? Eh, katakyɛw bɛrima meda ase. Eh, sɔfo. Mese wo gyidie ne sɛn? Oh, so gyidie nam sɛ woahwɛ mu. Ɛmpere wo ho mesrɛ wo. Mesrɛ wo pii. Wo gyidie ne sɛ asɛm sisi asɛm ɛda pono sisi awi. Eh, sɔfo sɔfo akasa with vim. Bɛrima yi nso so wɔn nso wɔkasa with vim. Uh, which is which? Wohwɛ mu a, wode w'ani fa mu a, wokɔ sunsum wiase a. Sisi de mentumi kɔ sunsum wiase. Wakɔ pɛn, wakɔ sunsum wiase pɛn. Oh, nana, sɛ yɛka sɛ yɛkɔ deɛ, menni take time ne kɔ, but nyame ɛtumi bie w'ani one day bi. Sunsum wiase bi wɔ hɔ. Menhuu bi da, ɛna meka sɛ menkɔɔ bi da. Ɛnti asɔfo no a ɛka sɛ yɛkɔ sunsum wiase no, ɛyɛ nokorɛ anaa ɛnyɛ nokorɛ? Nana, obiara ne ways a ɔfa so de kɔ etu ne bata. Nti ɛna Ɛnyɛ physical bata o, ɛyɛ sunsum mu bata o. Ɛna mekyerɛ sɛ obiara wɔ deɛ ɔyɛ. Ɛna na mpɛ sɛ meka kyerɛ sɔfo sɛ ɔnsusu ɛma n'abatiri so. So Oh, deɛ ɔma n'abati so. Sɛ yɛde asɛm to no so na ɔdi nine sɛ. Asɛm ka na me ɔsɛ yɛ deɛ. Ɔnsusu haha na ne nyɛ saa. Yɛ wɔ kasa yɛ ka. Yɛ ɛtɔ da yɛ wɔ. Passion bi wɔ hɔ nom a yɛde preachie. Ɛno deɛ wosɔ mic no mu a, sɛbe ɛɛ wo yere koraa wɔ hɔ nom a wonnim no. Wokasa a, wo yere koraa te hɔ a wonnim no. Anaasɛ akɔm. Ɔn deɛ mekyɛ nyɛ akɔm. Ah, o dabi meka sɛ akɔm. Ah, Ayɛ te sɛ. Kasa te sɛ akɔm. Ayɛ te sɛ akɔm. Aha, na woka sɛ ɛyɛ akɔm. Oh, me mekyɛ sɛ ayɛ te sɛ akɔm. Dabi yɛ me nkɔɔ saa. Menka sɛ wo kɔm o. Adeɛ bi, oh, Wo se, dabi, wo wadi sɔfo pɛ. Wadi sɔfo pɛ. Ɛyɛ bi wɔ nom a, asɛ wɔkɔ mu ara tra abosomfie akyɛ. Yɛsua tra abosomfie efiri hɔ akɔ tena nyame mu. But wo de wonya mfiri. Ofie na sɛ ofie na sɛ abosomfoɔ 8 na ɛwɔ hɔ. Oh, Menka. Why not? Asɛm a meka menka bɔne. Obiara fie Wo bosom se wɔ hɔ. ɛba saa pastor Obiara ayi bosom ni hɔ. bɔ ayi ni ba saa wo so Oh, wo hu wo yere. me Na tie. bisa sɛ ayɛ saa kɔm. Nyame dwuma Yesu Kristo kora kae. Ɔse me maame ne mpapa ne deɛ ɔte me nkyɛn. Owie na ɔsɔre kɔɔ ne maame ne papa. Nti yɛka asɛm a yɛmfa yere nkasa. Wo deɛ kɔ sunsum wiase kɔ. Kasa kasa mese wohwɛ wohwɛ nneɛma mu a with the experience as pastor no. Sɛdeɛ wosi ka w'adwene sɛ yɛde yɛn ani hwɛ ne yɛde yɛn adwene si ofe mu no, ɔdawuroma sɛ yɛde aso tie ne yɛde ani fam. Yɛde no. Dabiawa dabiawa na abɛn sa de no. Yɛde aso tie ne yɛde ani fam. Yɛde ani fam na na sɛ yɛde ani fam deɛ a na ate mu sɛ the way akasa ne si kɔ so sɔfo no ɔmmra fam. Ɔho, yɛ, yɛtumi de yɛ kra ne yɛ nipadua yɛ adeɛ bi, ɛbɛduru mmerɛ bi na ɛkyekyere bɔ yɛ na wosane bi ɛnyɛ yie. Because wotie papa yi adanseɛ no a, me menya hu adanseni no nti mentumi nka no bebree. Na mmom ɔse wɔhuu sɛ sɔfo aba. Sɔfo nso se me, me, Ɔse wɔn kɔnkɔduru akra. menkɔ hɔ koraa. Asɛm yi deɛ Nana Wadaworo ma ayɛ sɛ ɛɛ producer. Sɔfo sɔfo apiapia abɔnten aba na ɔma mmienu ako a, wohu deɛ ɔdi fɔ. Baa me deɛ mɛsusu sɛ wakɔ hɔ. Ah! Ɛno na adeɛ asi. Sunsum wiase na akɔ aba sisi ano. Bɛma nie, ɔkɔ sunsum wiase aba. Me nua no. Ɔyere, how do you find the funeral? Akɔ bi okotwa video wɔ yi ase. Obi yɛ no interview, how do you find the funeral? Ɛna wobɛka sɛ I find it equally. Wei deɛ wo deɛ ayɛ sɛ vim and vigor paa sɔfo paa gyina so ɛde kasa no. Ayɛ te sɛ ogyina pulpit na Honhom Kronkron asiane no. Wahu? Ogyina anyina, mfifire rete no, ɔwura ne kootu koraa gu baabi. Ɛɛm, but ɛtɔ da bi a, ɛtɔ da bi a nnipa afa mu no, yɛtumi haha yɛn ani yɛ adeɛ bi sɛ ɛbɛyɛ animguaseɛ bi ma. Ɛna ebi wɔ hɔ nso so a, deɛ mɛfa ne sɛ, there could be some truth a a ɛwɔ sɔfo asɛm no. Ɛna eh, papa yi nso asɛm no, kɛtɛkyɛw deɛ ɛkyerɛ m'adwene kakra ne sɛ, obi na ɔyii papa yi asotire sɛ ohuu sɔfo wɔ Togo hɔ, but ɛnyɛ papa yi ara na ehuu no. Papa yi se two letters bi firi Togo aba. Togo aba. Sɛ Na wɔn mmra. Wɔn mmra, na hwan, sɛ sɔfo di nkan kɔɔ hɔ no, eh, nipa no a wɔse ohuu no no, na mengye ndi sɛ nipa baako pɛ nso na ehuu no. Eh, according to ɔno no, ɔno no se committee members no, ɔkɔsi committee foɔ so. So committee members no. Sɛ wɔn na yɛkɔsi wɔn so. Sɛ nipa asomasi waba ha for the past 4 months anaa 3 months ni waba ha. Wɔn sɛ wɔdabi wɔn de wɔba ha koraa bɛyɛ 3 years koraa ni wɔn si ha da. Na kyerɛ sɛ wɔn kɔ hɔ. Mpakyɛw mpakyɛw wɔ so wɔkɔ hɔ no bɛyɛ na ase ni. Yɛ m sɛ bɛɛ bosome ntɛm bi kɔ letter no ba mprenu. Bɛɛ one month ntɛm. Yes sir, yes sir. Nti yɛkɔ hɔ nom a bisa Nti ni yɛkɔ bisa. Committee foɔ no di nkan wadaroma na mpɛ sɛ wobisa no ma me sɛ kɛtɛkyɛw committee foɔ no di nkan frɛ papa yi yi n'asotire sɛ sɔfo no aba hɔ de kɔ adubɔ sei ɛna abɛbɔ no nti ɛwɔ sɛ ɔno so ba bɛyi ne ho ano. Sɛ saa na letter no kyerɛ. Deɛ ɔmu ne sɛ ɔno kɔɛ na committee foɔ no frɛ me. Good. Ana mesi sɛ ɔmo kɔgye letter wɔ ahemfie. Mpakyɛw committee foɔ no frɛ wo firi Togo. Yes sir, sɛ yaw no abɛbɔ charge. Sɛ waba bɛbɔ charge anaa wafrɛ abɔ charge wɔ so waba hɔ. Wakɔ Togo hɔ so nana mi bɛ gyina atwea ntorɔ. Nti kɛtɛkyɛw hɔ na na mepɛ sɛ sɛ bɛboa mo nyinaa sɛ enuam chairman no mɛma no ayi nipa baako, mɛma nnuam chairman yi nipa baako. Sɔfo wo deɛ mpɛ sɛ ɔde w'ani kan kasa o, yɛpɛ sɛ wo ka Nkɔ bibi wiase yɛn honhom mu wotumi nkɔ asɛm. ho wiase nso deɛ adeɛ fɛ si hɔ Ah, a na sɔfo hwɛ sɛ nti anka wo program ma ani gyeɛ no nka wo se in fact mpanimfoɔ meka m'ani gu so kakra no nea mehunu nie. Meka kora na mobɛka sɛ nyɛ no. Dabi ka oh nyɛ ɔmono asɛm ne meka me na me host Nana program. bɛrima de ne yere baa yi a meka sɛ Yesu di nti momfa no mmra mu, hwɛ deɛ ɔmono yɛɛ me. Ɔfa ne mmra mu. Ɔsɛ kɔfa asɛm wei aba. Ɔhene yɛ Kata sɛ masɔre. Ana ɛno woatwe asa anaa wode gyina so gyina mu? Nana metwa saa sɛ yi. Ayo. Sɔfo. Dawuruma Sunday no kwan pɛ sɛ kɔno ankasa de n'ani kɔhyia baa so no fie bɛhwɛ. Nana nya agodie Wo sɛ fi ɔdɛ me wɔ dɛ me ma ɔsa. Sɔfo, mo aba mu Wonya mu ma na bɛpira me. sɛ yɛka Wonya biribi ma saa bɛpira na me. ɔma wo gyidie hinhim saa, monhwɛ obi ayi ɔde brɛ me. Good evening, Ɔhene Yere. I hope you are doing well. Please, can you help me with Ɔsɔfo's contact? I really need assistance from him. It's spiritual. Wote ase make na yi o ɛna gu me phone yi so yi aha obi na ɛde abɛn Obi sɛ sɛ na ayi na yɛ spiritual. Ah, ohia sɔfo number, ohia na assistance, enti no Honhom mu. Ah, honhom mu. This is not the first person a wɔ contact me. Woyere wo ho anka bɛyɛ yie o. Kɛtɛkyɛw, this is not the first person. Amanfoɔ di nka fi bere a sɔfo gyigyina mu ka sɛ ɔbaa no a n'adwene ɛnni hɔ no ɔbɛma no ayɛ no. Me pɛ sɛ mehu nea wayɛ bi. Ti o, me pɛ sɛ meba hɔ, mede me program ba. Let's go to the program. Adeɛ bi a woyɛ ni ato bɔ. Maame na Mepɛ ɛwɔ sɛ meba wo hɔ. Mesi bra. Nana Sunday mia mi. Wokɔ hɔ akɔyɛ dɛn? Mesi wɔ mmra. Mede me hyɛ brɛ kɔ. Ɔhyɛ brɛ hyɛ brɛ hyɛ brɛ no. Ɔhyɛ brɛ no na ɔde kita Ate nkesi akyɛ deɛ a wontumi nyɛ ho adwuma. Sɔfo hyɛ brɛ bi a ate nkesi over 35 years bi a nyɛ ho adwuma. Akyɛ asensɛn. Kɛtɛkyɛw bɛrima, deɛ yɛka ne sɛ sometimes yɛmfa nsɛm bi asisi na yɛmfa ntoto wei sɛ ho asɛm yiri nipa so a sɛ bi ɛsɔn sɛ bi ɛkɔntɔ bi wɔ hɔ koraa mpa a wɔsɛ mɛ mɛ nyɛ mɛbɔ dua Ebi mɛbɔ koraa dua bɔ wɔ dua. saa asɛm mu miwa no wayɛ ɛyɛ asɛm no foforɔ a foforɔ nipa no nti a asɛm a yɛkɛ papa no mempɛ sɛ yɛbɛgyina ɔno nko ara n'anum asɛm a ɔbɛtena ase no mu kɛn ɛsiane sɛ yɛyɛ media personnel no nti no, menim deɛ yɛbɛtumi ayɛ de afa saa asɛm Oh, wɔ adɛ, esi ho nti no is it ten? yɛn ankasa yɛbɛyɛ yɛn nhwehwɛmu ne yɛhu sɛ asɛm a papa yi ka no anaasɛ yɛkɔ Togo hɔ ba a. Ɛyɛ ampa sɛ papa yi kɔɔeɛ, ebi koraa ɔkɔeɛ no nnɛ phone so abu, ebi koraa mpo a wɔkasa no obi twaa ne mfonyin wɔ ne phone so. Yɛhwɛ mfonyin no, yɛnim sɔfo, yɛhwɛ sɔfoɔ nnɛ sɛ ɛyɛ ɔno ara deɛ a, me na kyerɛ sɛ wakɔ hɔ. Ɛnyɛ ɔno nso so a, nipa no a ɔwɔ hɔ no a wabɛsua adwuma wɔ ha pɛn no, sɛ ɔno nso na ɛyɛeɛ a, ɛnyɛ nipa baako, ɔkyerɛ sɛ nipa bɛyɛ mmienu o sɛ mmiɛnsa. Committee eh, members no nso ka ho nti no, sɛ yɛyɛ na sɛ, in fact, sɛ yɛkɔ na sɛ sɔfo ɔkɔ hɔ deɛ a, na ɛyɛ nsɛm foforɔ. Ɛnna ne gensi. Ne gensi na yɛ nsɛm foforɔ. Mɛ mi ɛsi ɛyɛ. Mɔmi yɛn kɔ ahoma no so. Kɛtɛtɔ mi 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 ma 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 nfa si. Mi nsa mi se mi wɔ mi wɔ mi wɔ sɔfo side. Wɔ wɔ sɔfo side. Mo sɔfo side. Sɔfo nkɔ. Sɔfo nkɔ hɔ bi awute. Ɛnna ni ebe mi nso ma kɔ sunsun wiase aba. Ɔni ma kɔ sunsun wiase. Sunsun wiase yɛn kɔ no fast saa o. Obiara ne spirit edi n'akyi. So ɔno no se sɔfo akɔ hɔ. Ɛna me me se sɔfo nkɔ. Wo spirit ne sɔfo spirit ne deɛ na ano ɔden. Sɔfo ntumi ntɛmtɛm koraa. Na obi ntumi ntɛmtɛm so so de so de ɔhyɛ brɛ kɔ. Mese maka kyerɛ ne sɛ ah ɛnde na mede tɛ nkurɔfoɔ. Mese maka kyerɛ ne sɛ wɔpa wɔn yɛmfa ne firani baako na meyɛ nyina ɔne yɛbɔ ne yɛhwɛ deɛ ɔbɛtumi ɔbɛtumi ate. Osuro wadwane me. Meda ase. Ɛɛ abusuafoɔ mo mmiɛnkɔ ahoma no so na yɛhwɛ amanfoɔ gyidie. Nsɛm mmienu a nipa no ka no wohwɛ mu a yɛnya nyi adanse. So wate? 0551. Hello. Yagya o. Ah, mekasa so abu akora Yafosu ni. Yafosu. Yo, yaw, kasae. Aha, maame no a ɔbɛkasaeɛ no, nana no deɛ no. Aha. Sɛ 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 papa no anka sɛ garage ka maame no deɛ no ho a, ɛdan fɔɔ no, sɛ maame no wɔ kaa a, ɛhefa na ɔmfa kaa no nsi? Wamfa anka ho. Ɛnneɛ sɛ wammɔ toilet din, wammɔ kitchen din. Enti sɛdeɛ kitchen ne toilet no, nka ɛnka maame no deɛ no ho. So ho? Nti sɛ wɔ efie no nso anim no nso so no, ɔde ama ɛɛ abusua no. Enti maame no, sɛ wɔwɔ kaa a, ɔmfa ɔmfa nsi abɔnten anim hɔ. Ɛna ɔwɔ kaa a, ɔmfa nsi galaagye hɔ. Ɛhefa na ɔmfa ne kaa nkɔsi? Enti sɛ obi te fie na ɔde ɛdan fɔ ama no deɛ a, galaagye ka ho, toilet and bath ka ho, poamodina ka ho. Ɛna wei no nso nso, wei no nso sɛsiɛ deɛ yi nso no, sɔfo no ne papa yi a wɔte wei nso so deɛ no nso so no, megye tom sɛ sɔfo no nkɔɔ hɔ. But ebi koraa na wɔn mu no, wɔn nim sɛ Sɔfo no na wei ne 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 twe manso no. Onim sɛ akwadaa ɔkɔ ɔne no kɔbɔ adwaman no akwadaa no ɔne bɛrima no ayi no kɔbɔ adwaman no ɛna ɔsɛ ɔkɔ hɔ. Nti bi a ɔno na wɔn de ahyɛ saa sɔfo no ɛsɛ yɛ sɔfo na ɔho ha nti yɛ sure sɛ sɔfo no nkɔ hɔ. Daase bye bye. Ah, ɔsɛ ɔyɛ sure sɛ sɔfo no nkɔ hɔ anaa ɔnyɛ sure. Yo, meda ase. Ɔfoforɔ mmra ahoma no so na yɛnhwɛ. Wei deɛ eh, yɛ imagine biribi kakra. Hello. Me papa mmeranteɛ hene mpakyɛ asomdwoeɛ nka wo o. Ɛnka wo nso wɔ Yesu din mu. Amen ɛyɛ ɔba no a ɔyɛ gas oven papa no na me Yoo nnae K nti Adu the ɔsɛ great meba so. Ah me me ba no wɔ hɔ me ba no sese mase ne wo o me ba me ba Adutwumwa wɔ hɔ Ɔba Agyewa ɔkɔdeɛ Agyewa. Ɔkɔdeɛ Agyewa. Ɔnsi wo fam koraa me me ɔse me meka wo deɛ a ɛneɛ mawu na Ah ɔse ei yoo na me ne yoo. hwan. Me ne hwan ɛkɔka man 88. Ee ee ɛne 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 nka mɛgye me bɛ firi wo nsam kukiri kukiri. Ah. Papa ɛnokorɛ mu ɛnora ɛne nnɛ program a wayɛ no na ho sɛ w'ani afi na wode aboterɛ ɛyɛ adwuma papapapapapa nokorɛ mu magye wadi. Akoma paa ekura wo a wode handle program ɛnora ne nnɛ no, m'ani asɔ brutal. Meda wo ase. Menim sɛ Nyankopɔn nyansa a ɔde ama wo no, obiara koma kɔ soro a, na wama no aba fam. Meda ase paa. Nyame mfa saa nom wo pii ma yɛ wai. Ame. Menim sɛ deɛ aba yi wobɛdi akyire, wo ne wo mpaninfoɔ bɛdi akyire. Deɛ ɛbɛsie biara Ama ɛbɛma mo asomdwoeɛ aso aba. ate. Saa na ɛteɛ. Meda Papa ase. mmerɛ no nti wo ba kɛ de. Ame Akra wo ame pii. ame ame. Nyame mfa saa nom wo pii ma yɛ wai. Yo, meda wo ase. Hello. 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 Yeah. Hwani? Ɛɛ, Nkɔjɛ Sumpa Sumpa radio ni. Pa Sumpa ni. Ɛɛ, mmeranteɛ. Sa. Mema mo ni adwuma. Yɛ yɛ paa. Ɛɛ, de nyame ase ɛwɔ baabi foforɔ a wosan korɔ. Meda ase. Mmom, sɔfo no asɛm no mmeranteɛ, ɛwɔ mu sɛ. Obi wɔ hɔ a wɔka asɛm a ɔbɛhaahaa n'ani ara o. Metie sɔfo no kasa mu a because sɔfo no ankasa anyi danseɛ baako koraa. So ahunu? Wantumi anyi danseɛ baako koraa. Wɔn no kyerɛ sɛ nokware no a asɛm no papa no a ɔte hɔ ka no nokorɛ kakra because papa no ayi adanseɛ bɛyɛ sɛ nan. Sɔfo no ka no wantumi anyi adanseɛ baako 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 mpo. N'ani no ara na ɔpoapoa tiri akɔe sɛ sɛ ɛbɛyɛ a akɔe bɛgyae asɛm no akyiri di. Nti ɔmmeranteɛ mesrɛ mo a monhwɛ mu na papa no asɛm no a ɔka nokorɛ wɔ mu. Sɔfo no akoto gu hɔ. Meda mo ase. Meda wo ase. Wɔse sɔfo no anyi adanseɛ baako koraa. Papa yi ayi adanseɛ bɛyɛ nan. Nti na kyerɛ sɛ anka ɔso ne gyidie no no. Yo, moma yɛnhwɛ deɛ waba so yi. Hello. Ɔsɛn. Yawu. Man, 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 ɛtɛ ɛ. Yeah, yeah. Bobo yiri bobo. Ah, biribi tum biribi. Ayiri, ayiri. Ahuri, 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 lelei, lelei. Agorɔ ba yɛ amako. Aba kade kumase dwem. Ọba, ọba paasi wa di na original Nigeria ni dɛbɛ de kɔntrata papapa kutwi na mdo odwiri. Ɔfa mɛdi nka ka sɛ ɔkɔta plɔt di ɛda kutwi ti ada abɛfa ha bia no afa ha na gye wate. Ɛdɛn na ɛwɔ hɔ? Ɔkɔta plɔt no sɛ ɔfa efi dada mu nyinaa na ɛda ho da ha o. Ka ne nyame ate o. Mɛka ase mɛtɔ mpaboa ma bɔ dani bi wɔ so waka ne nyame ate. Nam sɛ akɔ ɛwɔ mu ɔdam. Yɛnkɔe. Ɔba ɛɛ ma mekyia me nua Kiedu na nokwasɛm kyerɛ sɛ sɛbi ɛnyɛ ado sɛbi ɛkorɔnto. Me nana no mofrɛ no no ɔkasaa kama na ɔde twa toɔ no ɔuse word bi a na ano ɔden. Mɛsrɛ sɛ Nana mebisa Nana sɛ Nana nti ɔno nso wɔ papa wɔ hɔ anaa? Ɔpapa anyɛ agyapadeɛ ama no? Ao ɛduru pɛmpɛn so ɔfa yɛn nsete nka nokorɛ nkyerɛ mpaninfoɔ no bi ne nnipa bi mu. Anyɛ hwɛ koraa no wotie Nana yi a ɔse nani Nana yi wabɔ ne ho mmɔden ɔkɔsua adwuma nyinaa no ɔmaa no sika ma no adwuma nka ɔsaa de buaa mu. Watumi atena garage dan yi ara mu ara ma nnɛ no sɛ biribi sɛ Nana wo nsa so akyi kakra. Maame four bedrooms ni a ɔdze ano pere ho yi, adeɛ ne sɛn? Ɛna adeɛ no nso ɔfa, wobisaa no word bi sɛ, wo so wobɛfiri mu de ama ama ne wo yere anaa? Wantumi anyi ano. Ɔn deɛ adeɛ nso bi teɛ, nti mɛsrɛ sɛ, so abɔ ka bi wɔ mu a, ɔma yɛnhu, na ebia maame no ɔmfa ne sika ma no, na sɛbi mpɛ sa ɔmfa dan no mma maame no ne ne mma no, na wɔn nyɛ wɔn asomdwie. Ɔfa, sɔfo yi deɛ paa deɛ, ka sɔfo tumi kyerɛ nnoɔma bi wɔ mu a, Na me ankasa no, nka metumi kaa bi, na asɛ sɔfo wɔ studio hɔ nti me anhyɛ da nsi nneɛma bi po nti, na ɔfa wada no ma wo. Wo laa yi deɛ, mompɛ landline no bi nkɛɛ ho, na wo laa no, emu ɔdɛ te sɛ deɛ ɔpɛ pita kɔ Yate, heaven no. yate. Why? Akyerɛ sɛ Na sompa no mekyia listenership mekyia no me wɔ soro papa ɔbaa sa ɛwɔ papapapapapa. Kotwiti Asampɔ. Meda wo ase saa na afrɛfoɔ no nyinaa ka sɛ dabi seesei deɛ yɛfrɛ mo a yɛbrɛ. Ɛkyerɛ sɛ nnipa gu so papapa. Hello. Yeah. Ee sompa bɛku yɛn ni o. Oh sompa bɛku mo mo nkafra. Ɛgyina so bɛyɛ one hour. Oh kafra bɛma. Hwɛ aduru a menom ɛbɔɔ no nsia sɛ menom na. Sompa mpɔn a bɛyɛ dɛ manom aduro na mada. Yɛda ase wa na ɛkasa yi. Me din ara ne Kingsley Ɔsare Bio. Okay. Efirefiri Kronom Afrancho. Kama yɛnkɔ. Ɛpɛ sɛ Amoako Konten, Nana Kojo Miɛ. Ɔne onua baa Efie Pokua, wɔn se mɛmfa wɔn nti ama wo. Yo. Yo. Sɛ Nana yi a odii kan bɛkasa yi, yɛ a wokɔ som wɔ fɔ sɛ Nana, yɛma wo asaase mua. Na akranteɛ mua anso, ne mmɔwerɛ na ɛbɛyɛ wo dɛ. Yɛyi asaase no mua de ama wo. Na efie no a papa no akyɛ mu sɛ maame no mfa fie no, momfa asase a ɛbɛn no. Papa no koraa wayɛ ne yere no aborɔ o. Ɛnnɛ store ne ade na ɛfa nse. Na nka ma wo yere no nya portion baako koraa wɔ anim sɛ store. Ɛnkɔ aberewa wɔntena mu mfa ntɔn tɔfe ne nsuo mfa nhwɛ nkwadaa kakra. Ne nyinaa maame yi ate aseɛ de ama wo sɛ ɛna mesomyɛ ɛna mekɔyɛ ayie. Nti wokɔhwɛ abusua no kookoo mmerɛ tenten no, woantumi amfa ammɔ bra. Na sɛ yɛsan mu a, efie no quarters no esi hɔ no, nsaase na ɛda hɔ no, ɛno ɛka mo ho? Ɛnka mo ho. Nti mesrɛ no, Nana wonnye mu na ɔmfa ma ɔbaa aberewa no nso wabrɛ. Wabrɛ. Na ɛyɛ sɔfo ne ɛyɛ yɛn nua Voterɛn yi asɛm yi. Sɔfo nkɔeɛ. Ɛyɛ sɔfo no wɔfaase na ɔbɔɔ adwaman no na akɔ hɔ na ama ne nkoraa no ahunu wɔn sɛ yɛ sɔfo na aba. Sɔfo so asebrɛ, wei deɛ nyɛ sɛ wabɛyera asɛm. Ɛfrɛ no a, ɛgye kɛse sɛ wadaworo mo ni akyire na Yɛda wo ase paa. Nokorɛ bɛda adi. Nokorɛ ɛbɛda adi paa. Owuo se na wansane si a, ne ehunu deɛ ɔwe abrɛ nkoma. Na sɔfo deɛ wɔyi danse ɛnyɛ yie so ɔso wɔnkɔ hɔ na ɛno ano wɔyira. Okay, meda mo ase abusuafoɔ. Eh, yɛgu so a ɛsrɛ mo sɛ Chamber Hall eh, flat mm, Chamber Hall a toilet bath and kitchen wɔ mu no eh, momfa ɛnom yɛ paa ne yɛmfa ma yɛ adwumayɛni no na ne ho ha no papapapa. Single room self contained nso so ɛka ho. Single room self self contained ɛne chamber hall self contained ne mmienu biara hyehyeehye obiara pepa ne sika ho kura no kamakama sɛ biara ni ho. Nipa nso a yɛma wɔn abɛtena nso wɔn nyɛ troublesome people, wɔn ho dwo. Ah. Oh, dabi, ohwim amanfrom deɛ, emu wa. Ɛhɔ no, wofiri ɔba no nyinaa na go slow wɔ mu. Ah, okay. Obi frɛ. Nsɛ radio adwuma so. Yo, number bɛfrɛ for dan no ɛyɛ 0243 58 58 78 0243 58 58 78. Abusuafoɔ, Yɛde dwumadie no nyinaa asi a Nyankopɔn pɛ a ɔkyena mobɛsan ate yɛn nka. Asɛm foforɔ ne yɛde rebrɛ mo ɔkyena live and coloured. Yɛda mo ase atiefoɔ, afrɛfoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Ɔbɔ adeɛ pɛ a ɔkyena yɛbɛsan ahyia. Yɛsrɛ Nyankopɔn sɛ ɔnhwɛ yɛne mo ntɛm berɛ a yɛredi ntetemu akɔ yi kɔsi sɛ ɔkyena yɛbɛsan ahyia. God bless you all.